Deɛ ankɔ yie ne deɛ ɛbɛboa Ghana football na yɛatena ase na yɛdi ho nkɔmmɔ pii wɔ dwumadie yi so. Na yɛde bi nso bɛka ho, wonim sɛ Nyame yɛ atom a, Ghana Nkyɛ Cup no nso yɛkyena ɛna Accra so folk ɛne Heart of Lions ɛde bɛbɔ ani. Yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii wɔ dwumadie yi so. Na wei ne afoforɔ bi na ɛka ho wɔ Free Your Mind no mu ɛna yɛbɛbɔ yɛn adwene de afa ho in a professional way. Na yɛbɛhwɛ one or two bi wɔ amanɔne. Wonim sɛ five major leagues no ɛnora ɛna ɛhyɛ aseɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa wɔ England. Na game no ano ɔden paa. One game ɛna ɛtumi ɛtɔ dwa. Na Liverpool wɔn ahyɛ aseɛ ɛka nan ɛna wɔn hyɛeɛ. Na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ pii ɛwɔ dwumadie so. Na Spanish ɛyɛ La Liga ɛno nso ɛhyɛ aseɛ ɛnora. Na owura mu wɔ France nso a, France nso deɛ no hyɛ aseɛ. Nyame yɛ atom a, English Premier League five matches ɛna ɛnɛ yɛbɔ. Owura mu nso wɔ Spain a, three matches ɛna yɛbɛtumi abɔ. Ɛna France nso no ɛyɛ one game anaasɛ ɛno nso yɛ three games ɛna Nyame yɛ atom a ɛba so. Yɛbɛba fie na yɛbɛdi fie nkɔmmɔ. Ɛnɛ yɛbɛyɛ one or two interviews ɛwɔ yɛn dwumadie so. Yɛne Chairman Solo ɛbɛdi nkɔmmɔ. Kɔtɔkɔ Regional Chairman election no, Nyame yɛ atom a, ɛnkyɛ biara na ɛreba so. Ɛnti yɛne Chairman Solo bɛdi ho nkɔmmɔ, na so far ne message a wɔwɔ de ma Ghanafoɔ, botaeɛ nti a wɔde bɛpɛ chairmanship no adi no, na yɛdi ho nkɔmmɔ pii. Before sɛ yɛde saa interviews no bɛba no, ma menkɔ na m'abadwafoɔ no, menkɔma wɔn akye ɛma wɔn akɔ aba na memmisa wɔn sɛ sɛe ɛna mo ho teɛ. Menim sɛ yɛtiefoɔ nso no, obiara ho yɛ anɔpa yi. Sister Charlotte, ma yɛnkyea wo ne abusuafoɔ no nyinaa. Adom ne ne nua bɛrima mo nyinaa yɛkyeakyea mo ɛne baabi biara a mo nso moagye berɛ biabia to mo. Yɛbɛbie lines no atom de ama mo na mo nso moabɛbɔ mo adwene in a professional way, ɛnyɛ atɛmdidie so. Ne nyinaa ɛyɛ Ghana football nkankɔ ɛna me ne wo mmienu yɛtena ase a na yɛadwoodwoe na yɛabooboo na yɛhu how a yɛbɛtumi alazy amiam ma Ghana football nso no afa ne ntema papa nso afira. Champion man Bugatti, good morning sir. Yeah, morning chairman. Bɛma sɛ biribi abɔkɔdeɛ yi. Yeah, kakra kakra kɛse na dɔm. Apɔmuden ne nyɛ nso no yɛ manage, yɛbɛ manage. Yɛtiefoɔ ho dɔ nti no. Yeah. Yɛbɛ manage ne nkakra nkakra saa. Yeah, na mete ase. Na yɛ yɛde akɔgu. Ɛbɛyɛ. Biribiara bɛyɛ fine. Ɛbɛyɛ. Ɛnɛ yɛ Saturday. Oh yeah, ɛnɛ yɛ Saturday. Ɛnɛ yɛ Saturday nti. Okay. Berɛ no mu nso wa. Ɛno nti yɛabɛtena ase lɔs Sima bɛyɛ 20 akɔgu. Sɛ dɔnhwerɛ 3 nti kakrakra. Yɛbɛyɛ ho adwuma paa. Lɔs yɛdu bɛmenda se ɛyɛ na ayɛ nsɛm pii. Ayɛ sɛneɛ ɛteɛ ebi mu ahyɛ tuntumi. Obi so ahyɛ fufuo. Bɛmenda na mu nsɛm bebree nti. Sɛ ebi mu yɛ yie. Ebi so so ɛkɔ ayeforɔ. Ebi mu kɔ ayeforɔ. Ebi so kora ɛkɔ abɛdi ntoɔ. Oh yes. Obi nso di ne birthday. Saa ne teɛ. Nti sɛ ne baabo na kare nea ɔresu no. Ɛne ne nsumom. Nea ɔresere so. Wɔde n'asra bom. Saa ne teɛ. Lɔski ɛnɛ yaba. Na yɛbɔ adwuma kakra. Okay. Lɔski ne nsɛm pii na na ɛwɔ hɔ. Nsɛm ne dɔɔso. Sɛnea wokan so far they taking the center stage ne yɛ. Congress no. Congress na ɛkɔɔ so no ɔwɔ prampram. E.T. Mensah Hall no na sɛnea na yɛne nsɛnkyerɛfoɔ yɛhwehwɛ no yɛnya ne sɛ nde wei akɛt gugu yɛn anim ase no. Saa. Yɛ gu yɛn anim ase paa. Oh sure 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 sɛ obi a wankasa wɔ no nso yɛ same sɛ he's a journalist na ɔka kyerɛ ne nyɔnko sɛ dwumadi na abɛdi na ɔbɛnwura dɛm hɔ na gyina abɔnten mewie a na waba mu deɛ ɛba ne saa na ade so respect yɛn wɔmfa ani deɛ yɛn ama yɛn nti sɛ no mpanimfoɔ agye atom nnipa 124 ɛmu 114 sɛ ɔnsan so nkɔ for the third term nti mfeɛ 12 ɛna GFA president bi aba a ɔbɛtena so. Ngyerɔski deɛ ɛbɛtra mu adi mu nkɔmmɔ kakra. Sɛ ɔpanin nea ɔyɛ yi Ghanafoɔ nyinaa no yɛgye tom because yɛne ara na yɛne bɔɔl no yɛhwɛ. Sɛ nipa 124 no muntumi nkɔhwɛ bɔɔl yɛne ara na yɛbɛhwɛ. Ɛno nti Lɔski so far nɛ ɛno mu paa na yɛbɛdi mu nkɔmmɔ ahwɛ. Na meka sɛ yɛbɛhwɛ negative way and positive way. Sɛ ne nyinaa nyɛ negative. Ɛndeɛ. Ɛyɛ deɛ positive bɛɛ mu. Surely. Because clubs ne sika no yapagya mu. Saa ne teɛ. Referees nso deɛ baayɛ. Sure. Ɛne one or two bi a ɛbaayɛ nyinaa no. Yeah. Yɛbɛ joyjoy na yɛdi ho nkɔmɔ pii anɔpa yi. Sure, ɛno deɛ wɔ hɔ ɛyɛ deɛ a nipa deɛ. Yeah. Ɛsɛ bi wontumi nka sɛ nipa nyinaa bɛdɔw. Dabi dabi. Ɔte aseɛ but ade bi a woyɛ bi a Lɔski the response efiri aseɛ de ba na ɛsɛ ɔtumi sɛ adwuma na woyɛ no ɛkɔ yie menim sɛ yɛn response efiri aseɛ ba no obi wɔ kɔ alɔski ɔnfrɛ mo yɛ amaneɛ obi wɔ anana esi wo na ɔfrɛ no. Obi kora bɛka bi akyerɛ no, yɛ sure sɛ bi a yɛ na ɔnka nkyerɛ, wobɛtumi aka sɛ o, wo nkurɔfoɔ no deɛ adwuma ɔmo yɛ no deɛ nana, ɔte aseɛ, hɛn, sei ne sei, nti bi a nkɔmmɔ bi wɔ hɔ koraa no a yɛnim. Nti at the same time prior to Kurt deɛ no, nti Kurt ɔhwɛ nnipa a ɛwɔ fam ha no a, ɔte aseɛ, nnipa dodoɔ sɛn na ɛpraise no, ebi nso sɛn na ɛcrucify no sɛ n'adwuma ɔyɛ no nsɔ ani. Nti Losky ne deɛ yɛwɔ nsɛm ka, sɛ ɛbɛwie no obiara bɛhu baabi a Losky ɛsusu ade bɔɔ ne ho no bɛkɔ akɔguo. Nti nnɛ deɛ more time yɛbɛdi nkɔmmɔ. Mate, meda ase pii. Ma menkɔ Prɔfoɔ mmra na ɔno nso memmisa no sɛ sɛn na ne ho te, ɛhefa na ne nkɔmmɔdie no ɔno nso bɛdi afa anɔpa yi. Good morning sir. Good morning. Bɛma na biribi abɔkɔ deɛ. Ei, ɛne o, Losky. Weather wei deɛ. Weather wei deɛ, menim baabi a saa weather wei firi. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Yareɛ nko ara. How a me tirim hyehye me a mede te ha no nyɛ easy. Ɛnyɛ bɛtɛɛ. Ɛbɛ kakrakra na wei deɛ wei deɛ ɛde. Me me deɛ ne de ɛstarte nnora. Anadwo me nnae koraa. Me deɛ ne starte nnora na ano ɔden paa. Wei na ɛyɛ kata anaasɛ ɛyɛ dɛn? Ne nyinaa ka ho. Ei! Ne nyinaa ka ho because wobɛsɔre na wo hwene kwan nyinaa sisi. Asɛm no hu asɛ woba asɛ wo home fa w'anum. Ɛɛ sɛ wobɛyɛ DJ menim nea menyɛ. Well, Losky, I hope sɛ eh, ade akye. Yeah. Ɛnɛ yɛ Saturday sɛdeɛ mm, eh, yɛ anabuga ɛka no. Yeah. Activities no dɔɔso. Saa. Na ɛnɛ nso na yɛ ankasa yɛ boss ɛyɛ Ansroja. Ansro, oh okay. Yeah, ɔno nso. Ɔkɔgya wo papa kwan. Yes, ɛne fada wɔ baabi ani. Okay. Ɔkɔ kɔgya no kwan kora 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 nti ɛhɔ hyɛ de na yɛmmɔ mpa yɛn mfa ma wɔne abusua no nyinaa. Okay. Na yɛn nyinaa de yɛn mpaebɔ yɛ de ɛtɛ n'akyi. Lɔs kɛlɛ sɛ sɛ wohwɛ ɛyɛ Ghana football a. Mm. Ɛɛ sɛ edu baabi a mm-hmm. na sɛ yɛkasa a ayɛ a na mehu sɛ wɔn a yɛsu de ma wɔn no mm. those peoples na yɛsu de ma wɔn sɛ ɛnɛ Ghana football ɛnkɔ n'anim. Okay. Ɛnɛ clubs na term biara day in day out yɛsu de ma wɔn sɛ mm-hmm. ɛnɛ yɛbɔ league without sponsorship. Okay. Yɛbɔ league without ɛyɛ payment of ɛyɛ salary ɛde ma yɛn prayers. Mm-hmm. Yɛn team se ne brɛ eti yɛyɛ campaign yɛsu de ma wɔn as a journalist yɛn na yɛn na yɛ the mouthpiece of the nation. Yeah. Eti sɛ adeɛ nko yi a yɛn na yɛbɛka. Saa. But nkurɔfoɔ a yɛreka asɛm no de afa wɔn ho no, yɛ a yɛ support wɔn no, Losky, yɛbɛka asɛm no awie nyinaa no wɔn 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 abɛ betray yɛ. Wɔn yɛ betrayers. Okay. Because sɛ wohwɛ from sɛ yɛ starting Ghana football starting yɛ no, mm-hmm. nsɛmtwerɛfoɔ soon de ma ɛyɛ football administrators saa bɛsi nnɛ. Mm. But yɛnkɔ wiaseɛ no, the final thing na ɛyɛ football administrators no wɔn na take the final decision. Okay. Decision na wɔn bɛ take no na san so against yɛ yɛ nsɛmtwerɛfoɔ a yesu ɛde ma saa nkurɔfoɔ no lɔski. Okay. Eti yehu sɛ yɛyɛ no a yɛkasa de ma football administrators administrators no lɔski mfasoɔ nni so mfa ma yɛn. Mm. Eti bɛhwɛ a yɛahyɛ Premier League ase yɛahyɛ La Liga ase most of the conversation yɛmfa yɛ sports yi ɛnyɛ ɛnyɛ example yɛ 2 hours a yɛbɛdi lɔski yɛde 1 hour 30 minutes ɛbɛhwɛ foreign ne yɛde 30 minutes plus course ɛde ma local because yɛhu sɛ yɛ local no ɔmo nyɛ serious, but ɛnɛ deɛ baabi a obiara nhwɛ biara no ɛyɛ foreign sports. Ɛnɛ yɛnya Chelsea supporters a sɛ yɛka Chelsea supporters ɛmo players from goalkeeping to attack a, lɔski, wobɛtumi anya ɛyɛ supporter a ɔwɔ Ghana ha no ma lɔski yɛ even wɔnya football ɔnyɛ sport personnel ɔbɛtumi abɔ nyinaa bɔ ɔmo a wɔn te bench. Manchester United, the same thing, Barcelona, Real Madrid, even PSG a wɔn ni support more lɔski wɔn a wɔn follow football lɔski yɛbɛtumi anya time ayɛ further analysis ɛde afa all those teams a wɔn wɔ Europe no ho. Because those teams no ɛyɛ serious more than yɛn ɛyɛ local teams na yɛwɔ ɛwɔ kurom ha no. Ɛtoloski deɛ naano ɔmo kɔ yɛyɛ ɛwɔ Congress yase adire di sɛ nsɛmtwerɛfoɔ. Ɔmo nfa yɛ nyɛ hwee ɛwɔ kurom ha. Ɔmo nfa nsɛntwerɛfoɔ nyɛ hwee. Oh yes. Losky, when was the last time a wote sɛ England anaasɛ Spain anaa Europe, wode ɛmfa Europe no sɛ European Champions League anaasɛ ebia FIFA ɛba bɛ take decision. Losky, decision a ɔmo abɛ take no, ɔmo kɔ Gianni Infantino se wɔhia nsɛmtwerɛni biara wɔ ɛyɛ meeting ase. Losky, wate bi da? Dabi. But because sɛ nsɛntwerɛfoɔ no yɛwɔ kurom ha no, the word unity ɛni yɛ mu. Eti tɛm biara yɛbɛkɔ baabi biara no, Losky, those peoples na yɛkɔ ɔmo nkyɛn, ɔmo a ɔmo ato ɔmo nsa afrɛ sɛ yɛmmra no, yɛkɔ a, Losky, na ɔmo asan so disrespect yɛ. Okay. Ɔmo nfa respect bia ma nsɛmtwerɛfoɔ kurom ha. Because yɛn ankasa no nsɛmtwerɛfoɔ ɛnyɛ ɛnyɛ yɛ ɔso ha nko Losky, entire nation nyinaa nsɛmtwerɛfoɔ Losky yɛ degrade yɛn ho kurom ha. Nti ɛna wobɛdi nkɔmɔ afa ho. Eti na mɛhwɛ hɔ. Okay. Na mahwɛ decision a Kurt Okraku take yɛ. After the Losky, na ma compare Kurt Okraku ɛne opanin a ɛfɛ no. Nyantakyi. Ɛyɛ Nyantakyi. Okay. Nyantakyi start yɛ baabi a ɔyɛ ne first 4-5 years adwuma no, achievement a wachieve yɛ ɛne do time a yɛka sɛ Nyantakyi ɛyɛ papa, ɛyɛ o, ɛyɛ o, ɛyɛ o, yɛ a wɔmfa nsi a Losky du baabi no animguaseɛ pɔtɔɔ ɛne ɛkɔto ɔpanin afiri Nyantakyi nti Losky. Okay. Alɛ sɛ de sɛ atere ɛyɛ tops a ne yɛbɛhwɛ na ɛyɛ so Nyame adom ɔkyɛn so 4K match against Heart of Lions. Ɔmo World Cup. Ɔmo World Cup no. Ɛyi ɛdi o na mo ahwɛ ɔketewa bi na yɛahwɛ sɛ na bɛsi akonto Losky ɛyɛ alɛ sɛ these are the topics a mɛhwɛ na me so matumi discuss wɔ ho. Okay, meda ase pii. Mɛba ma yɛdi ho nkɔmmɔ. Before sɛ mobɛba no, ma memfa wei ɛna me ho mmla sisi a na menyɛ one or two interview no mmla. Asante Kotoko say, yeah. Asante Kotoko say, yeah. Asante Kotoko, yeah. Asante Kotoko, yeah. Okay, nti yɛde Chairman Solo bɛwura mu sisi a na yɛne no adi nkɔmmɔ about election a Nyame yɛ adom a ɛnkyɛ ɛreba so no. Na before sɛ chairman yɛde ne ɛreba no, ma menkɔ na yɛnhyɛ dwumadi no ase. Okay, nti Prof, mɛhyɛ aseɛ firi hɔ because wowia wobɛsan so ayɛ production, nti no ma menhyɛ aseɛ mfiri hɔ. Wowia na Buga nso atoa so de ma me. Prof, ewiase nyinaa ɛtie anɔpa yi. Ɛlɔski, ma me nsa nna wɔ ase biom na yɛbɛse atiefoɔ sɛ ɔmo mfa yɛ voice no nkyɛn na ɛmu ɔden kakra, but yɛbɛyɛ adwuma ya yɛbɛma no gye saa. Lɔski, alɛn sɛ the year 2005 ɛna Akwasi Nyantakyi ɛtena so, ɔmo to aba de maa no as a GFA president. The year 2005 no, mefa no first term no. From 2005 to 2010 na mehwɛ ɔmo appointing as a GFA president no on the year 2005. The following year, which is the year 2006, na Ghana qualify nkɔ World Cup da. Truth, Akwasi Nyantakyi as a GFA president, the first achievement yɛ a ɔyɛ de ma Ghana ɛyɛ sɛ ɔboaeɛ ɛma Ghana Black Stars ɛqualify de kɔ German 2006. Yɛ first ever World Cup a yɛkɔɔyɛ ɛwɔ ma yɛfrɛ no ɛyɛ German. Lɔski, yɛkɔ yɛn ngu ehu ɔnum ase. Dabi. Na yɛ group no ɛyɛ Czech Republic, Italy ɛne ɔmo a yɛfrɛ USA. These countries, before sɛ yɛbɛkɔ World Cup no, na ɔmo a yɛfrɛ Czech Republic, Lɔski, na ɔmo da second ɛwɔ FIFA ranking. But countries a wɔn tumi qualify from that group ɛyɛ Ghana and Italy. USA ɛne Czech Republic efiri mu, ɛna Ghana qualify ɛkɔ round of 16 ɛwɔ World Cup the year 2006. Country a ɔyii Ghana firi mu yɛ Brazil. Brazil foɔ hyɛɛ Ghana 3 goals to nil yɛntumi ante. Ɛwɔ yɛ first ever World Cup a yɛkɔyɛ the year 2006. Lɔski yɛkɔɔyɛ no country a yɛne no qualify from yɛ group stage Italy wɔtoa so kɔgye World Cup no ɛwɔ the year 2006 final game against ɔman a yɛfrɛ no ɛyɛ France. Ɛno ɛyɛ first achievement a ɛyɛ ɔpanin a ɛfɛ Kwasi Nyantakyi ɛyɛ de maa Ghana. Okay. Ɔmo to aba de ma no as a GFA president the year 2005. Lɔski the year 2018 the year 2008 ne influence ɛsan so boae ɛma yɛnya a hosting right ɛma yɛ hostu ɛyɛ kan 2008 ɛwɔ Ghana ha no mo. Yes. That was a time a na ɔmanpanin then ɛyɛ ɔmanpanin John Agyekum Kufuor. John Agyekum Diawuo Kufuor. Lɔski ɔboɔ me ɛbuilding two stadia ɛsi Pon Sports Stadium ɛne Tamale ɛna Tamale Sports Stadium ɛna ɛyɛ two renovation Accra Sports renovation Stadium ɛna Accra Sports Stadium Kumasi eti yɛnya four solid national stadia ɛwɔ kurom ha. Okay. Beautiful one paa. The year 2008. Because yɛbɔ kan 2008 no. Ghana yɛdi third. Yɛntumi nkɔ final. Yɛdi third. Alan said that third game ɛbɔ was against ɛyɛ Morocco or ɛɛ ɛm sɛ Cameroon or Mali mu baako. Ɛna Ghana di third the year 2008. Lɔski de that 2008 na yɛ host kan 2008 no. The following year, which is the year 2009. Okay. Lɔski, the almighty Brazil, yɛkɔhyia World Cup ɛwɔ Egypt. Ama that World Cup under 20. The time na wohwɛ Brazil a, afei na na Luis, ɛyɛ David Luiz mo ɛfifiri ba. Solid team. Ghana tumi progress ya from ɛyɛ group stage ɛkɔdi final ɛma Ghana kɔgye ɛyɛ saa tournament in the year 2008 the year 2000 2009 ɛyɛ tournament no ɛde si na so which is World Cup ɛtɔ dwa ɛwɔ ma yɛfɛ Egypt the year 2010 ɛno ɛyɛ last 5 last achievement a Nyantakyi yɛ 2010 Lɔski yɛsan so kɔ World Cup ɛwɔ South Africa. Ghana tumi kɔ n'anim ara ɛkɔdu ɛyɛ semi final ɛkɔdu quarter final yɛ a yɛne ɔman a yɛfɛ no Uruguayfoɔ hyia yɛ a Lɔski ɛnyɛ ɛnyɛ sɔrɔ dɛfo a ɛnka ɛkɔ semi final the year 2010 ɛwɔ ɛyɛ South Africa. Lɔski that year nankasa ɛsan so kɔ ɛyɛ AFCON final. Angola. Angola against Egypt. Lɔski these are the 5 achievement a Akwasi Nyantakyi yɛ de ma ɔman Ghana ne first 5 years no. Eti Lɔski from then ɛna yɛ ka kyerɛ Akwasi Nyantakyi sɛ ɛyɛ bɛrima. For now, baabi a Ghana football ni ɛrekɔ no. Okay, Prof, so wo deɛ meba. Okay. Metwa me ho aba sisi a. Asante Kotoko say, yeah, yeah. Asante Kotoko say, yeah, yeah. Asante Kotoko, yeah. Asante Kotoko, yeah. Okay, sɛnea mehyɛ ɔbɔ sɛ me ne Chairman Solo di nkɔmmɔ no, Chairman aba ahoma no so, yɛnkɔ na yɛne Chairman di nkɔmmɔ. Chairman Solo, good morning. Good morning, boss. Meba kyerɛ sɛ biribi abɔkɔ deɛ yi. Abɔ ade adaroma na mo so. Nyankopɔn adaroma, West North obiara ho yɛ. Chairman Solo, nsia de odin na obiara bo. Baabi a ɔbɛfa biara Chairman Solo. Secret ni yɛ dɛn? Hello. Hello, bɛ wɔ so paa. Ɛhɛn, mesi nsia de odin na obiara bɔ. Baabi a ɔbɛfa biara, obiara sɛ Chairman Solo, Chairman Solo, Chairman Solo. Na secret na ankasa, ɛdɛn nti na Chairman bi a ɔbɛfa biara, odin na yɛbɔ? Ah, Chairman Solo ne nyinaa yɛ, deɛ nti amanfoɔ bɔ din no yɛ ɔsom. Okay. Mahu sɛ ɔsom na ɔsom yie a, nipa bɛbɔ odin. Ɛna sɛ wowɔ atu ho akyɛ honhom a, nnipa bɛbɔ wo din. Okay. Ɛna sɛbesɛbe yɛ kuro no a yɛdɔm no, sɛ sika a wowɔ no, sɛ wode som na wotu wo ho kyɛ a, wɔbɛbɔ wo din. Okay. Nti me, ɛnyɛ me nwanwa sɛ obiara bɔ kyɛm asobe kyɛm asobe. Ɛna nnipa, wonya aboterɛ na yɛsiesie wo na wo berɛ so. Ɛno ara, din no ara bɛba. Okay. Aha, ɛnyɛ wo na woakɔpɛ din no, din no ara na ɛbɛba. Nti yɛato yɛn bo ase asom. Okay. Ɛna yɛaboaboa yɛn ho na yɛbrɛ na aso. Saa pɛpɛɛpɛ. Nyame yɛ adom a election no ɛreba so. Da bɛn na election no ɛrebɛhyɛ aseɛ? Election no ɛreba so 28 of this month. Wow. Uh, anɔpa 6 o'clock to anwummerɛ 6 o'clock. And so 6 a.m. to 6 p.m. Oh, okay. Na yɛbɛto aba no. Ok, menim sɛ Chairman Solo agyina sɛ yɛnto no so aba na ɔmmɛyɛ da daakye Chairman mfa ma Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Na botaeɛ a Chairman de reba abɛboɔ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ no, Chairman bɛtumi akyɛ kakra de ama me ne m'atiefoɔ anɔpa yi? Eh, botaeɛ a ɛno nti meba abɛyɛ National Chairman no yɛ sɛ, number one, ɛwɔ sɛ yɛ puti the proper foundation ɛba Kɔtɔkɔ supporters front no a. Okay. Ne nyinaa ne sɛ years back na yɛkɔ Baba Yara Sports Stadium kɔhwɛ bɔɔl a, match bi a wobɛbɔ biara stadium yɛ ma. Ɛnnɛ yi wobɔ bɔɔl wɔ Baba Yara Sports Stadium a, nnipa koraa wonnya na wɔn abɛhwɛ. Okay. Nti ɛno ne adeɛ a ɛsi m'ani so a mepɛ sɛ mebɛyɛ. Na wobɛtumi ayɛ saa nneɛma no a, ɛwɔ sɛ wokeka nneɛma bebree bom ansa na woatumi a achieve saa adeɛ no. Okay. Nti eh, ma mayɛ research kakra concerning eh, Baba Yara Sports Stadium, ɛkwan a nnipa fa so ba stadium. Na meyɛɛ research no na mebɛhuu sɛ eh, the average age a ɛba Baba Yara Sports Stadium no yɛ 35 years. Okay. Ɛkyerɛ sɛ deɛ ne mfie sua koraa a ɔba stadium bɛhwɛ bɔɔl ɛyɛ 35. Apart from Pokopan tertiary foɔ no. Okay. Enti no, yɛyɛɛ yɛn adwene sɛ, ɛnneɛ saa deɛ, ɛdeɛn na yɛbɛyɛ no? Enti me ne mpanyimfoɔ adwendwene ho ama yɛabɛ, baabi a yɛabɛdu ne sɛ, Nyankopɔn yɛ adom na yɛto aba no ma me a, me ne management ɛretena ase sɛ players a, anaasɛ supporters a wɔn age no firi bɛyɛ 14 up to 20 no, ɛwɔ sɛ yɛma wɔn kwan na wɔbɛhwɛ bɔɔl free wɔ Baba Sports Stadium. Chairman nya aboterɛ na si so bi ma me. Se nkwadaa a wɔn age no yɛ from 20, 14 to 20. Okay. Ɔsɛ yɛma wɔn kwan na wɔbɛhwɛ bɔɔl wɔ stadium free, especially secondary schools no. Wow. Ɔsɛ yɛma wɔn bɛhwɛ bɔɔl free because me mehwɛ bɔɔl wɔ Baba Yara Sports Stadium at the age of 14. And bɔɔl no a mehwɛ bɔɔl no na m'ani rekɔ kɔtɔkɔ no ho no, wonyini a na kɔtɔkɔ no wɔ wo mu dada. Okay. Nti adeɛ a mehuiɛ ne sɛ yɛ transition last 30 years no yɛanyɛ no yie. Ne nyinaa ne sɛ yɛn sister no ne yɛn wɔfanom ne yɛn papanom de yɛkɔ stadium. But ɛduru baabi ma bɔɔl mu ntɔkwa ne adeade nti no saa nneɛma no nyinaa to twaeɛ. Okay. A na obi mpɛ sɛ ɔde ne ba ketewa bɛkɔ stadium biom. Saa. Ɛno na ama kɔtɔkɔ no nkwadaa a sɔpɔte kɔtɔkɔ no so ate no. Nti adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ ara ne sɛ yɛsan build saa adeɛ no biom na yɛma nkwadaa kwan ma wɔbɛhwɛ bɔɔl. Ɛnnɛ yi European football no yɛ adominate yɛn nkwadaa no. Saa. Nti sɛ yɛma kwan ma wɔbɛhwɛ bɔɔl no free na yɛbɔ dede na wɔto nnwom na wɔn ani gye ho no, bɛduru baabi no na afei wɔn kɔn akɔdɔ. Okay. Nti sɛ ɔnyini a, obi nka nkyerɛ no sɛ mɛma no nsɔpɔɔto kɔtɔkɔ, ɔno ara bɛsɔpɔɔto kɔtɔkɔ no. Saa pɛpɛɛpɛ. Nti ɛno ne adeɛ a mepɛ sɛ meyɛ. Wode ɛno to nkyɛn a, ɛwɔ sɛ meba na mebɛ strengthen Fabu census no. Oh, okay. Fabu census no yɛ backbone a kɔtɔkɔ no, baabi a yɛbɛgyina paa daakye no yɛ Fabu census. Na yɛbɛtumi agyina Fabu census no agyina a, ɛyɛ adwumaden na yɛbɛtumi ayɛ. Eh, mathematics a mayɛ yɛ sɛ, sɛ yɛtumi bɔ yɛn ho mmɔden na yɛtumi register nnipa 100,000 wɔ Fabu census no so a, eh, saa bere yɛwɔ bɛyɛ 26,000 wɔ so. Okay. Yɛtumi nya 100,000 wɔ Fabu census no so a, ɛkyerɛ sɛ deɛ ɔtua ketewa koraa wɔ Fabu census no so no tua eh, 5 cedis. 5 cedis. Yes. And wohwɛ wɔn a wɔtua dodo wɔ Fabu census no so a, eh, ɛyɛ 10 cedis foɔ no paa na ɛdɔɔso. Oh, okay. Ebi tua 20 cedis, ebi tua 50 cedis, ebi tua 100 cedis. Okay. Sɛ wɔkeka ne nyinaa bom na wɔtete firi mu a, wobɛtumi aka sɛ ebia wɔn nyinaa tua 10 cedis. Sɛ obi atua 10 cedis na yɛwɔ 100,000 a, ɛbɛma 1 million every month. Ɛba saa a, Kɔtɔkɔ no, every month yɛn budget no, Ɛbɛkɔ soro. Fabu Census no nko atumi afa. Sɛ ɛtumi fa a, sɛ wowɔ nipa 100,000 ɛwɔ one platform a, ɛkyerɛ sɛ wobɛtumi attract sponsors biara. Company biara ni hɔ a wobɛnya nipa 100,000 atɔn ne product ama no at the same time na ɔka kyerɛ no sɛ ɔma 500,000 every month a, ɔmfa ma wo. Enti as much as sɛ yɛtry ama Fabu Census no akɔ so no, ɛbɛsan aboa ama supporters no anaasɛ yɛnya sponsorship. Nti sɛ Fabu Census no ma wo sika bosome na sponsorship nso ma wo sika, ɛna saa nneɛma no ba so a, ɛbɛtumi ama yɛatɔ quality players. Sɛ wokɔ wotɔ quality players na woyɛ consistent a, wobɛtumi acompete wɔ Africa. Adeɛ a mahu ne sɛ Kɔtɔkɔ supporters no, wɔn wɔ hɔ, wɔn nkɔɔ baabi a, na mmom wɔn dɔ ano na adwo, interest no na aba fam. Sɛ wocompete wɔ Africa first season, ɛcompete second season a, Kɔtɔkɔ supporters no abɛsan aba. Kɔtɔkɔ supporters no ba a, ɛbɛma sika aba Kɔtɔkɔ no mu. Sɛ sika ba Kɔtɔkɔ no mu a, wobɛtumi ama wo players no ayɛ consistent for bi a 3 years, 4 years. At the moment a wobɛnya saa nneɛma no, ɛkyerɛ sɛ Kɔtɔkɔ bɛtumi agye Champions League no mmɔ na yɛde atransform Kɔtɔkɔ no ama no aba tete hɔ no a na Kɔtɔkɔ no sɛdeɛ na ɛteɛ no bio. Nti deɛ ɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ it's about leadership. Obi a obɛtumi abɛdi anim na ɔwɔ adwen wɔ adeɛ no ho. Na ɔwɔ adwen no wieɛ no, afei ɔsan wɔ akadeɛ a ɔbɛtumi de ayɛ. Because sɛbesɛbe sɛ ɔyɛ adeɛ na apɛ sɛ obi bɛboa wo a, ɛwɔ sɛ w'ankasa wɔ biribi kakra a ɔyɛ Ɔde bɛboa foundation. wo ho. Yes, nti no yɛn yɛ put foundation no in place a, yɛnim sɛ Kɔtɔkɔ supporters no abɛba abɛsom na wɔn aba aba abɛboa yɛn. Nti anisoadehunu no bi a yɛde ba abɛboa Kɔtɔkɔ no, ɛno no. Oh, okay, na kyerɛ sɛ wo vision no so paa o, chairman. Ah, deɛ nti a ayɛ kɛseɛ ne sɛ madi Kɔtɔkɔ no akyi firi nkwadaa mu. Ɛna mewieɛ no, positions a maholdi wɔ Kɔtɔkɔ mu nyinaa mu biara metumi yɛ successful. Wode ɛno to nkyɛn a, me ankasa ankasa nso masan ayɛ football administration a menim sɛdeɛ ɛsi yɛ football. Nti obi a sɛbesɛbe o, me ara masesa nkwadaa de mo agu dan baako nnipa 25 ama wɔn nko abɔ saa for 3 years ɛde afiri division two abɛ division one. Ɛkyerɛ sɛ mɛwɔ adeɛ no ho nimdeɛ. Aha, nti no yɛka football a, sɛbesɛbe mesua no, menya opportunity bɔ football kakra. Nti ɛba football ne bɔ no a, menim sɛdeɛ ɛsi bɔ no kakra. Chairman Wode Solo. ɛno to nkyɛn a, menim sɛdeɛ ɛsi support football. Ɛna ɛba football ne yɛ nso so a, menim sɛdeɛ ɛsi yɛ no. Nti sɛbesɛbe mewɔ saa nneɛma wei nyinaa no mantumi amfa ammoa me kɔtɔkɔ no deɛ a, na ɛyɛ sɛ kɔtɔkɔ no na meyɛ no aborɔ. Ɛno nti na mese akyitaafoɔ nyinaa nto aba ma me na memfa deɛ mewɔ. Wode ɛno to nkyɛn a, sacrifice a mayɛ de ama kɔtɔkɔ in terms of giving, ɛnɛ saa bere a mekasa yi mewɔ Cape Coast. Obiara nim sɛ Chairman Solo hyɛ kɔtɔkɔ players bɔ abere a wɔkɔbɔ Presidential Cup sɛ wɔn wie no ɔbɛtɔ football boot ama wɔn. Nyankopɔn ayɛ adom ma wɔn wie no yɛ. Mekɔ ama no ne megye player biara size. Nti mede football boot no aba a yɛba bɛ present de ama kɔtɔkɔ team no. Nti ɛno yɛ adeɛ baako a saa bere ɛnapa yi 10 o'clock yi a na yɛyɛ presentation no. Wɔn bɔ bɔɔl no, wɔn wie yi na presentation no ɛɛtoa so. Wɔde ɛno to nkyɛn a, mini position bi a wɔ kɔtɔkɔ no last season, season etwa mu yi, yɛbɔ 17 matches wɔ away. Emu 15 me hire car ɛde kɔɛ, ɛde supporters kɔɛ. Yes. 15 out of 17. Emu biara me hire car ɛde supporters kɔɛ. Wɔde ɛno to nkyɛn a, Porcupine Tertiary a wɔn na yɛkɔ baabi a wɔn bɔ gyama ma yɛn no. Akwantu a mede wɔn atu nko ara ɛka a mabɔ wɔn ho no, mɛka a ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛnam nipa bɛyi anaa nkɔtɔkɔ supporter bɛyi ɛna ɔse season baako ɔbɔ ka bɛyɛ 200,000, ɛyɛ 2 billion ɛde ama kɔtɔkɔ. Obiara ni Abira hɔ. wonya biribiara mfiri mu. Obiara ni hɔ. Ɛyɛ me a na mɛtumi ayɛ ne nyinaa sɛ kɔtɔkɔ no mesom me nsupport. Eti mefiri sɛ ɛyɛ me nana mo agyapadeɛ ɛna meyɛ na mebɔ ho ban. Eti obiara ni hɔ a sɛbesɛbe ɔde ne sika hyɛ adeɛ no mu a ɔmpa adeɛ no yie yɛ. Eti m'akoma so adeɛ no sɛ kɔtɔkɔ no bɛyɛ yie. Na me bɛgya me din hɔ. Na daakye bi menni hɔ a nkyirima bɛka sɛ Chairman Chairman Solo Solo. bi baeɛ a ɔsacrifice ne sika ne deɛ ɔwɔ nyinaa de boa kɔtɔkɔ. Ɛma abere a na ɛnkɔ yie no ɛsan bɛyɛ yie. Nti m'ani so ade hunu no. Okay, na chairman wokɔ grounds a, grounds te sɛ? Ɔbɔ ade adaworoma. Kɔtɔkɔ supporters ɛho deɛ yɛ. Ɛna kɔtɔkɔ supporters ɛmpɛ sɛ sɛbesɛbe wɔn bɛkɔ awerɛhoɔ mu bio. Ɛna yɛn nyinaa ani so ade hunu ne sɛ yɛto aba no wie a yɛbɛka yɛn ho abom. Okay. First na yɛ circles abatoɔ, ɛnɛ yɛayɛ kɔtɔkɔ supporters abatoɔ. Nti yɛn nyinaa yɛreka yɛn ho abom wɔ kwan soronko so na yɛayɛ yɛn kɔtɔkɔ no yie. Na wati me waka me, ntɔkwa ne nneɛma a ɛnsɛ no nyinaa no, yɛayi ne nyinaa afiri kɔtɔkɔ no mu. Megye di sɛ yɛyɛ no saa a, ɛbɛboa na Ghana football nso apagya. Okay, for now ballot paper no nya aba na chairman tɔ so sɛn? Eh, metɔ so mienu. Menim sɛ na ɛyɛ nnipa miɛnsa na ɛgyina sɛ yɛnto aba ma yɛn. Na ɛmu baako afiri mu. Oh, okay. Nti saa bere no akɔyɛ nnipa mienu. Tɛfrɛ ahwe aseɛ, ɛbɛbutu anaasɛ ɛbɛdane. But menim sɛ ɛyɛ dɛn ara a, nkunimdie ɛyɛ yɛ dea. Nti metɔ so mienu ɛwɔ ballot paper no so. Mm, okay. Na election no, hefo na ɛwɔ akonya sɛ wɔbɛtumi ato aba no bi? Eh, saa bere woyɛ kɔtɔkɔ kyitaani na eh, wonim sɛ ɔyɛ kɔtɔkɔni mapa a, abato a yɛreto wowɔ akwanya sɛ wobɛtumi ato bi. Adeɛ a ɔsɛ ɔyɛ ara ne sɛ wobɛ register for Abu Census. Okay. For Abu Census no, wobɔ star 920 star 99 hash a, wo follow prompt no a, wobɛtumi Kyɛma ato. hɔ no nka wonya abotrɛ esi so nkakra nkakra ma me anka m'ani bɛgye Okay. paa. Star 920 star. Ah, Buga mo mo ntwerɛ ma me. Mo ntwerɛ ma me na na ano na supporters no bi ebisa ho asɛm na yɛmfa ma wɔ mu. Chairman me patro nya abotrɛ ma me. Me patro yɛnkɔ. Yɛnkɔ. Star 920 Star 920 star. Star, okay. Na wabɔ 99 hash. 99 hash. Yeah, na wa na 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 wa send it. Wa send it. Wo follow wo follow prompt na. Wobɛtumi a register for Abu census no. Okay. Very simple. Okay. Adeɛ a ɔsɛ ɔyɛ ara ne sɛ wo date of birth no. Wobɔ a mɛnkyekye mu, bobom. Oh, okay. Ɔtoa so. Ɛno ano no, wobɛtumi a register for Abu census no. Na deɛ ɛwɔ mu ne sɛ, wo register a wɔbɛkye wo 30 cedis. 30 cedis, okay. At the moment a ɛkye wo 30 cedis no, woabɛyɛ member, woabɛyɛ kɔtɔkɔ supporter a woyɛ recognized a national na obi anim wo. Okay. Wopɛ sɛ ɔto aba no bi a, wobɛtua 30 cedis aka ho. That is the minimum. Okay. So you can decide to pay 30 cedis addition anaasɛ 60 cedis addition. Okay. Wate aseɛ? Mate ase. Anaasɛ 120 cedis addition. Ɛno yɛ wow decision. Okay. But the first thing first, first thing ne sɛ wobɛ qualify bɛyɛ kɔtɔkɔ member. Ɛno yɛ 30 cedis. Wode ɛno to nkyɛn a, wobɛtua 30 cedis aka ho. Okay. Na wa qualify sɛ woto aba no bi. Okay. Aha, nti asɛm no ɛno ɛno ano no. Oh, okay. First na yɛnim sɛ bi a gye sɛ 6 months sika wotua ansa na woatumi ato bi. For now, dɛm ayɛ no 30 cedis. Wotua a wobɛtumi ato. 6 months sika no ne 30 cedis no. Oh, okay. Yɛmfa sɛ minimum wotua 5 cedis a, wahu. Yes. Wɔsɛ registration ayɛ 30 cedis. Oh, okay. Ɛna 6 months no sɛ wotua de esua koraa no a, which is 30 5 cedis no a, 6 months no yɛ 30 cedis. Etu wotua ka ho a, automatically qualify. Oh, okay. Okay. Saa na ɛteɛ. Na chairman. Obi wɔ hɔ a na ɔpɛ sɛ otua 10 cedis. Obi wɔ hɔ a na ɔpɛ sɛ otua me metua 100 cedis every month. Wow, chairman solo. Otua 100 cedis ne bi. Okay. Ha, nti ɛno ɛba saa deɛ a na yɛ sɛ watua 600 cedis asɔ so. Oh, nice. Baanyɛ saa deɛ a, ɛno ano sɛ watua wo 30 cedis aka ho na ayɛ 60 cedis. Okay, na watumi ato aba no bi. Wowɔ 60 cedis, wopɛ sɛ chairman solo bɛyɛ national chairman. Kyɛ me 60 cedis, register for Abu census. Bɛto aba no bi ma me. Okay. Chairman, Africa no draw na nya aba ne sa. Mo bɛkɔ Nigeria na akosi akan. Na Kumasi Baba Yara Sports Stadium ɛte sɛ yi. Ɛyɛ nokorɛ, menim sɛ na ɛnkɔ yie koraa ama mpanyinfoɔ retu ho anamɔn a wɔde bɛyɛ Baba Yara Sports Stadium no yie. Ɛyɛ saa bere wokɔ hɔ a wohu sɛ adwuma no gu so dendeenden a wɔreyɛ ho adwuma. Yɛwɔ gyidie wɔ awerɛhyɛmu paa sɛ ɛberɛ no nso sɛ yɛba abɛ start Africa na Baba Yara Sports Stadium ayɛ ayɛ ready for league ɛna afei Confederation Cup no. Oh, okay. Mpaeɛ na yɛn nyinaa yɛbɔ because yɛmpɛ sɛ mobɛkɔ baabi akɔsi aka na Kumase deɛ ɛde Kumase ɛhɔ bɛtumi aboa paa. Ɛnokorɛ, ɛnokorɛ. Yɛbɛyɛ deɛ ɛbɛyɛ biara sɛdeɛ Nyankopɔn bɛyɛ adom na yɛatumi abɔ bɔɔl no wɔ hɔ. Na so far mo players a ma register wɔn no, chairman, mo ho ne sɛn? Ɛyɛ too early to judge them and yɛhu quality wɔ mu ɛna yɛde akɔfa wɔn. Nti saa bɛ pre-season no astart a meka sɛ friendly matches astart a wɔn bɔ. Nti adeɛ a wɔasa aka a wɔsɛ ɛyɛ ara ne sɛ coaches no ɛbɛyɛ adwuma. Na technical team no nyinaa de wɔn deɛ wɔn nim ɛde ahyɛ wɔn mu. Na yɛn Kɔtɔkɔ supporters no nso yɛama wɔn confidence sɛ wɔbɛtumi ayɛ. Sɛ yɛnya saa nneɛma no a, I think sɛ ɛbɛboa yɛn ama yɛatumi ayɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛyɛ. Menim sɛ ɛyɛ too early to say sɛ player wei anaa player wei. Player bi a yɛkɔfaa no baeɛ biara, yɛhu biribi wɔ ne mu ansa na yɛkɔfa no aba. Nti ɛwɔ sɛ yɛhyɛ wɔn nyinaa nkuran na yɛma wɔyɛ adwumaden. Menim sɛ at the end of the day no, Kɔtɔkɔ bɛtumi adi nkonim. Oh, okay. Nyame yɛ adom a next week Gaka tɔfoɔ no hyɛ ase wɔ Accra Sports Stadium. Ɛno nso sɛi na supporters no moafa no? Yes, eh, Kɔtɔkɔ ni friendly match. Yɛn yɛn yɛ Kɔtɔkɔ nim bɔɔl ketewa. Yɛ match bi a yɛbɔ biara no yɛpɛ sɛ yɛdi nkunim. Okay. Aha, enti enti adeɛ a ɔsɛ yɛyɛ ara ne sɛ eh, yɛn yɛbɛ support yɛn team no. Mm-hmm. Top four no sɛ yɛbɔ na yɛgye a fine, yɛannye a ɛnhyɛ da nyɛ adeɛ bi a ɛbɛha yɛ pii saa. Okay. Ne nyinaa sɛ yɛde boaboa yɛn ho eh, pre-season. Yɛyɛ fa no sɛ yɛ pre-season matches. Yɛyɛ na yɛde akɔbɔ Africa. Nti no yɛkɔ. Bɔ a Okay. yɛbɛhyia biara deɛ yɛyɛ adwene sɛ yɛkɔhyɛ. Ma ɛkɔba sɛ Mm. yɛanhyɛ a, menyɛ sure sɛ yɛ adeɛ ɛbɛha yɛ pii saa. Mm. Mo Ɛna fɛ ɛyɛ sɛ team biara bɛnya opportunity abɔ bɛyɛ three matches. saa. So we will take advantage of that na yɛde ayɛ yɛn pre-season. Mm. Mo first game ne House of Folk o, mo bɛsa ahwɛ ɔmo biom. Oh, sɛ House deɛ ɔmo yɛ yerenom. Nti yɛn ne ɔmo hyia a, ɛsɛ ɔmo nim deɛ ɛtumi yɛ. Nti Okay. pressure no wɔ wɔn so, yɛn pressure no yɛ so. Nti no, ɔmo mmom na ɛtra sɛ bi ɔmo bɛte wɔn ho. So, Mm. Okay. aha, na nyɛ ade a yɛpena ma ɔmo ate wɔn ho nnɛ anaasɛ kyena. Aha, baabi a ɛne ɔmo bɛhyia biara no, saa, sɛdeɛ ɛyɛ no daa no ara. Mm. Mhm, Mo nti bɛsa yɛabɔ atoa six so. matches ne bɔ a, Yeah, six yɛabɔ matches. six matches, yɛahyɛ fa, yɛahyɛ, yɛahyɛ mu Five. five, Ɛna baako ayɛ ɛna draw. yɛabɔ draw one, ɛhɛn, nti yɛgu so. Hey, mo bu wɔn afi o. Akokɔ de hwɛ bɛkum aku. Oh, okay, na kyerɛ sɛ mo sa atoa so biom. Ɛɛ saa deɛ bɛyɛ no. Mm. Because heart no ɔma di ani pɛn. Yes. Ɛɛ ɔma di ani pɛn paa nti ɛbrɛ no aso ɔsɛ yɛsu yɛdi wɔn ani bi. Oh, okay. Mm. Okay. Ɛna ɔhyɛ ha ase a wotumi didi kama. Saa. Oh yes, wohyɛ ha ase a na ɔyɛ mo abie. Mm, nti mo mo supporters sɛ mo kɔ game ne hasefo ka kɔbɔ mo aforo bus akɔtena park no so mo hyɛ wɔn na mo ba a ɛyɛ na anigye nko ara ba yɛhyɛ mo a ɛyɛ na ayɛ den de ama mo. Ei saa awerɛhoɔ nko ara. Efirim wow. Ɛdeɛ no deɛ ɔyɛ akyiwadeɛ ɛyɛ a na yɛmpɛ sɛ bi bɛsi koraa. Na wonya wɔn na wodi wɔn asɛm wie na wokɔ a na sɛ wɔn ayɛ wo dɛ dɛdɛdɛdɛ aduane bi ayɛ wo dɛ. Oh, okay. Ɛha saa na ha asedeɛ no teɛ. Okay, chairman, yɛgya ma wakɔto dwumadie no so. Supporters no, last message a wode bɛgya wɔ mu anɔpa yi. Deɛ mede bɛgya wɔn ara ne sɛ it's about kɔtɔkɔ. Okay. Ɛnyɛ chairman solo. Ɛnyɛ obiara. Ɛyɛ the interest of Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Sɛ sɛbesɛbe Sɛ team no na yɛse yɛpɛ deɛ a, baabi a team no akɔdu no, yɛakyitaafoɔ no nko ara na yɛwɔ problem. Because ɛba sikasɛm a, Otumfoɔ Adaworoma, wɔn ayɛ bi. Okay. Ɛba technical team a, wɔn yɛ wɔn adwuma. Adeɛ a aka yɛ akyitaafoɔ. Okay. Adeɛ a mahu ne sɛ, akyitaafoɔ no leadership ɛna ama yɛwɔ baabi a yɛwɔ yi. Enti yɛpɛ sɛ yɛma abɛɛfo kwan so nsakyeraeɛ ne foforoyɛ ba a, Nyankopɔn yɛ adom a, register for Abu Census. Okay. To aba ma Chairman Sulu. Yɛba abɛka abom sɛ abusua baako, na yɛn nyinaa yɛyɛ kɔtɔkɔ no. Na mfie nan soɔ no, kɔtɔkɔ no bɛsan afa ne ntoma pa afira, na ɛberɛ bi a atwam yɛ kɔtɔkɔ no, yɛasan anya no saa biom. Mm, okay, na nka megya ma wakɔ. Because of Fabu Census no nti no, kɔtɔkɔ circus no bɛgu anaa? Dabi, ɛngu. Yɛbɛhyɛ mu kena. Okay. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛɛ, yɛto aba no wie a, yɛn nyinaa yɛbɛtena ase. Yɛne wɔn a wɔwɔ nimdeɛ asua nwoma kɔ akyiri. Yɛne wɔn a wɔnim football mu. Afei yɛn nso a yɛankɔ sukuu no, yɛn nso yɛbɛka ho bi. Okay. Na ɛɛ, obiara de n'adwene aba. Ɛte sɛ deɛ yɛyɛ constitution wɔ Ghana no. Yeah. Ɛkwan a yɛbɛfa so a yɛn nyinaa yɛbɛyɛ yɛn kɔtɔkɔ no a, ɛnkɔyɛ sɛ nnipa bi na de ne tumi Ɛyɛ. Sɛbesɛbe, ɛyɛ. Okay. Sɛ yɛn nyinaa yɛnya saa adwene no na yɛyɛ adwuma no saa pɛpɛɛpɛ na yɛboa a, menim sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtu akɔ benkum sɛ, ah, nhyehyɛeɛ no ɛnni, yɛmfa benkum anaa yɛmfa nifa. Oh, Na ama okay. kɔtɔkɔ no atumi atu mpɔn. Enti ɛnkɔyɛ one man show sɛ sɛbesɛbe. chairman bi na autocratic na ɔse yɛnyɛ sei a ɔsɛ obiara yɛ force, daabi. Yɛyɛ adeɛ a ɛbɛpagya kɔtɔkɔ, yɛyɛ adeɛ a yɛn nyinaa yɛbɛte yɛn ho ase na yɛagye atom sɛ adeɛ wei deɛ yɛn nyinaa na ɛsɛ yɛpɛ no sei. Okay. Yɛn nyinaa yɛgye tom saa na yɛyɛ no saa a, ɛbɛboa. Either sɛ yɛba yɛbɛyɛ constitution mpo a, animdeɛfoɔ no draft no nyinaa ma yɛn a, yɛbɛyɛ national congress sɛ one week koraa a, na yɛn nyinaa yɛayɛ agye atom Okay. ansa na yɛn nyinaa yɛde ayɛ adwuma. Mm, na kyerɛ sɛ baabi a kuo no bi wɔ hɔ a atɔ sini no mobɛhyɛ mu kena, mobɛhyɛ mu ma. Baabiaa, Ɛna baabi a ebi baabia nni no nso ɔsɛ mobɛte foforɔ wɔ hɔ. Baabia baabi ebi nni hɔ biara ɔsɛ bi kɔ hɔ because sɛ wowɔ Fabu census a automatically wabɛyɛ Kotoko supporter. Yes. And obi a ɔwɔ Fabu census will contribute ma Kotoko biara no ɔsɛ n'asɛm bi a ɔde baabi a yɛtie. Okay. Ade no deɛ ɛbɛsesa akɔ no no o. Oh, okay. Ɛna ɛbɛduru baabi no sɛ ɔpɛ yɛ wobɛyɛ Kotoko adwuma koraa na wonni Fabu census no bi a wontumi mmɛyɛ. Wow. Ɛno ansa na abɛyɛ no yɛbɛhwɛ sɛ mfie bɛyɛ nan woatua anaa? Okay. Mfie mmiɛnsa woatua anaa? Okay. Ɛde nyɛ sɛ ebi a yɛn yɛ Kotokofoɔ na yɛdeɛ deɛ da biara bosome so a na yɛate yɛn. Yɛte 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 a wobɛhu ara na obi abɔ taa firi baabi aba fa abusua sɔsɔ na ɔntua bi da. Mm, Ne yɛn ɛbɛpɛ yɛabɛma ɔno post. no position. Okay. Owie a na yɛn yɛ sika yɛsan de tua ne ka, ebi nsi biom. Mm. Nti Ahaa, ebi chairmanship no nsi biom motua koraa. ka ho? Ɛɛ, chairmanship no sɛbɛ ɛnɛ yi wopɛ sɛ ɔyɛ kɔtɔkɔ national chairman na wonni sika a wontumi nyɛ o. But woyɛ Mm. wie nso a yɛntua wo ka. Saa. Biribiara nim dabi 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 biribiara nim. Waa wo deɛ na abɛsan asɛe no. Wow. Ahaa but animuonyam wɔ mu papapapapapapa. Mm, obi. Animuonyam sɛbe sɛbe ɛnyɛ kɔtɔkɔ asɛ nka womfrɛ me. Dabi. Meyɛ chairman solo because of kɔtɔkɔ. Yeah. Eti me animuonyam na ɛwɔ mu no ɛsom bo sen sika. Okay. Ahaa but sɛ ebi a woyɛ adwuma na obi bɛma wo biribi deɛ dabi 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 biribiara nim. Mm. Ɔn sɛ chairman dwumadi a wodi yi wo ne abusua na ɛwɔ fie. Ɛɛ wifey ne nkwalaa ne abusuafo no nyinaa taa w'akyi wɔ dwumadi a wodi yi mu. Ansa na mereware no, meka kyerɛɛ me yere sɛ ɔpɛ sɛ ɔware me na ɔware me yie paa a, ɔmmoa me ma menyɛ kɔtɔkɔ adwuma. Wow. Na m'asɔre, The Church of Pentecost no a mekɔ no nso so no, ɔmmoa me mensom Nyame. Okay. Nneɛma mmienu pɛ. Sɛ ɔboa me ma meyɛ saa adwuma no mmienu a, yɛbɛware akyɛ. Campaign yi a meyɛ yi, me yere no, ɔyɛ campaign kyɛn me. Wow. Aha, ɔwɔ, wonim me yere ɛyɛ a, me yere yɛ adwuma wɔ University Hospital. Ɛɛ sɛ wife firi akomadan. Yɛ nokorɛ. Ɛɛ akomadan ni ba na meware no. Saa. Na akoma pa ne ɔdɔ a ɔde taa m'akyi ne adwuma a ɔreyɛ no, ɛkyerɛ sɛ ɔba awareɛ. Okay. Nti akomadanfoɔ, Nyame nhyira wɔn. Okay. Sɛ wɔn atete ɔbaa a ɔte saa de no ama me sɛ menware no. Nti wɔn nso ba abɛka me ho na yɛn nyinaa aka abom ne aba abɛyɛ yɛ kɔtɔkɔ no. Okay, mebisa wo to the sense sɛ ɛnyɛ abusua biara na ɛbɛgye atom bɛka sɛ chairman solo woresɛe sika o woresɛe sika o ɛno nti na na mebisa wo saa no. Ɛɛ, ɔno deɛ ɔka kyerɛ me sɛ sɛ ɛno na ɛbɛma m'ani agye nko ara deɛ a, ɔbɛtaa m'akyi. Okay. Nti ɛka yi mebɔ bi a meka kyerɛ no. Ɛɛ, ɛbo a metumi yi bɛyɛ 30,000. Ɔnim sɛ ne kura yi 30,000 de kɔyɛ kɔtɔkɔ adwuma. Wow. Ɛɛ, sɛbe sɛbe mehwɛ me yere ne me mma kama. Nti adeɛ a ɛbɛma m'ani agye ne m'anyini akyɛ no, ɛno ne kɔtɔkɔ no nti mentumi nnyae. Okay. Yɛbɛyɛ bi, ɛberɛ no so a yɛde bɛtoɔ na obi nso abɛsom. Uh, chairman nya sponsors bi a wɔtaa n'akyi kakrakra na asɛ wankasa wɔ pocket pocket money. Menyaa bi da. Menyaa sponsorship biara da. Wow. Ɛɛ, deɛ nti a ɛte saa ne sɛ menyɛ that type. Wahu? Okay. Ah, mentumi nkɔ obi hɔ sɛ ɔma me dabi dabi. I can't do that. Oh, okay. Eh, menim sɛ Nyankopɔn ɔno ara kurakura yɛn sɛbe sɛbe yɛyɛ adwuma. Yes. Nti ɔbɛ ɔbɛboa yɛn kakrakra na yɛatumi asom. Okay. Chairman, anɔpa yi meda ase. Nyankopɔn nhyira wo. Na ɔma wo vision no nyinaa ntumi mmra mu. Amen. Yɛn nso de mpaebɔ ta w'akyi paa. Meda ase paa. Chairman Solo, yɛda ase paa sɛ wagye. Boss, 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 boss. Yɛbɛdi nkɔmmɔ off air why? Meba kyee. Okay, meda ase. Abusuafo anɔpa Chairman Solo na ne no kɔdi nkɔmmɔ no. Before sɛ prof bɛba no, eh, Buga. Yes, sir. Yɛne chairman yɛyɛ yi sɛ mobɛdidi ho nkɔmmɔ kakra na Sure, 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 sure. yɛyɛ yɛatoa yɛn nkɔmmɔdie no so. Yeah, eh, Losky man, eh, wakasa paa na sɛnea deɛ ɔka twa atoɔ yɛ me dɛ ne sɛ ɔsɛ yɛtu ho akyɛ adwuma. Mm. Yeah, nti sɛnea Losky abrabɔ no ne wiase sɛnea ɛsi teɛ no, yɛwɔ adwuma bi wɔ hɔ a. wahwɛ in the future. Yeah. Wote ase ɔn sɛ ɔka sɛ for the sake of kɔtɔkɔ nti no Mm. ɛno kwan ti na ɔde afrɛ ni. Saa. Wokɔ baabi na kɔtɔkɔ bi a ɔmu ID card bi sɛ okɔn mu a ayɛ sɛ adwuma yi Mm. Yeah. ɛkyerɛ wo baabi kora ofiri a woba Saa sɛ wate aseɛ nti lɔski ɛyɛ ɛna wei no wonyɛ obi a wodɔ club na wontumi nyɛ Dabi. ɛyɛ sacrificial job wate aseɛ Yeah. sɛ ɔno afo plane akɔ aburokyire akɔtɔ mu sɛ players ɔte so obiara nan Obiara size. yes wakɔ Cape Coast akɔma players na obiara mfa nhyɛ Yeah. lɔski yɛmfa nkyɛ wa wontumi nyɛ Wontumi. yes nti Ɔhan buses ahodoɔ de supporters 17 games on boy ɔn sɛ 15 sure biaa. Nti wotumi wayɛ adwuma no ɔhan bus paa ɛde kɔ. So wotumi kɔ yi 300 million na ɔde ɔde nti lɔski wei na yɛ ka lɔski wonim sɛ ade ade a yɛde kyɛ Nyɛ easy o. Ade kyɛ koraa no yɛamfa nkyɛ wɔntumi nyɛ obiara ne n'adom akyɛdeɛ. Ade no yɛntua ka wɔ mu o. Oh yes, mesi nyankopɔn ɛyɛ ade kyɛ nyankopɔn bɛsiki lɔski obi wɔ sika paa bɛɛ sɛ ɔbɛyi ama obi kura mbɔ fatɔ aduane di na ɛde ma no. Yes. Ba wei nyankopɔn de ɔde ama no no saa ne teɛ na obi akɔ bank so kɔyi 3 million akɔsɛe ne kɛkɛ ɔha ba Sɛ kɛkɛ. ɛno ntina sɛ mebusa no sɛ nti wifi mu agye ne sɛ Eh. because Kofi sika no Na lɔski ɔpɔn sɛ kɔtɔkɔdin no koraa a wɔde nam no onim deɛ ɔnya firi sika no mu. Sika mɔɔ no a wɔspɛnde no na ɔnya no back. Mɔɔ na ɛba. Ɛnyɛ saa lɔski menim sɛ bi a wɔ sɛ nye sɛ ofitia na ɔsɛe kɛseɛ. Dabi. Kakra kakra bi na ɔyɛɛyɛ a ɔnya nhyira firi no ɔsɛ kai ade mekɔ so yɛ a ɛbɛboa me. Saa. Nti lɔski it's okay ɛyɛ a ne nsa kakrakra na mmeranteɛ sei na ɔde ne ho ahyɛ ekuo kɛseɛ mu sei na ɛyɛ. Ɛbɛboa. Nipa bi a ɔba wiase sɛ ɔgya legacy si hɔ. Saa. Nim sɛ ɔmo nyinaa yɛ kɔtɔkɔfoɔ mma ɔne Mr. Sɛkyerɛ ɔbɛn Sɛkyerɛ. Oh, yeah, ɛna ɛkɔmpiti ɛne sɛ baako koraa ka ɔmo yɛ tere. Ah, baako no deɛ afiri mu. Bɛbi sɛ wei mu mmienu na Ah, baako no ɛyɛ deɛ wa give it up. Ɛyɛ adwuma ni nana. Ah, wagyae. Ɔmu kasa a wobɛhu sɛ ɔse me ne me nua na ɛpere. Yeah. Mo nyinaa moyɛ abusua baako. Sɛbi ani bu ase kotirem. Saa. Nti mo gyidi sɛ Lɔski eh, mo mmienu ntoto nneɛma na kotokotem ne nsa nkɔ n'anim. Na Lɔski ade baako ha me kakra wɔ census no ho because ɔn sɛ sɛ wohwɛ saa code ɔde ma yɛn ni a Lɔski ade baako a ɛha me since ɔmo hyɛ aseɛ ne sɛ code ne deɛ wobɛtumi obiara bɛtumi ayɛ so phone de ayɛ but obi a ɔyɛ illiterate nso bɛyɛ dɛn? Oh, okay. Obi a ɔnkɔ school da bɛde wotumi ayɛ adeɛ wei. Ɔn sɛ open open yie nko ara deɛ a ɔn sɛ health insurance yɛ kura yɛ yi yɛtumi yɛ ne phone so wotumi de kɔma obi sɛ omi deɛ na awu o mepatwo wobɛtumi a renew ama me a. Ɛhɛn nti ebi a kɔtɔkɔ supporter bi a ɔno no wasua adeɛ akɔ n'anim wobɛn na wobɛtumi de ama no na wayɛ ama wo nti wei no nhyɛ da nyɛ adeɛ bi a ɛhu Na bi wei asa. comparing to ekuo na wɔn tetere mantam mantam no nso ekuo na saa wɔn Circus no. Circus circus no nso hwɛ comparing to wei no nso ɛ. Ɛna na mebisa no sɛ sisi a circus na ɛbɛgu anaa ɔsɛ ɛngu wɔbɛtoa so ayɛ sɛ Because wote sɛ na mebisa no a. Because mebisa sɛ wei no ba deɛ circus no bɛ represent wei no bɛ represent circus no. Ɔn sɛ mebisa no sɛ because Ɔse of ɛnwui. Ɔse ɛnwui wɔbɛtoa so ayɛ kuo no. Because lɔsi Nti sɛ wei sɛ no yɛ monthly dues a wobɛtua for the club ɛna ebi ekuo no nso mo ntam hɔ ebi yɛ wagye mu wobɛtumi ate kuo bi wɔ ntam hɔ a ɛno no yɛ ekuo no ebi yɛ kɔtɔkɔ Africa mu kɔ akɔbɔ yi yɛ kuo yi yɛn nyinaa yɛ organize ebi a bus bi bus yi yɛfa mini bus na ɛbɛboa yɛn yɛfa kɛseɛ na ɛbɛboa yɛn na sika sɛ kora na yɛn nyinaa yɛgyegye because yɛwɔ yɛwɔ supporters bi wɔ hɔ a ɛɛ Techiman na wɔn kɔ game biara wɔn ankasa tumi noa wɔn aduane na ɛhyɛ kaa no mu nti wɔn before sɛ wɔn bɛkɔ park no so no na wɔn nyinaa akɔtena baabi na wɔn adidi deɛ wɔbɛtwa bi atwa bi na wɔn akɔtena park no so na wɔn akɔ support wɔn team no. Lɔski deɛ ma meka sɛ circus no hia ne sɛ ɔn sɛ registration ne side no the moment wɔn bɛhyia meeting no ɛde akɔtɔkɔfoɔ nko a na ahyia obi bɛtumi register ama wɔn mu ti de bia sɛ ɛno na ɛboa o because ɛno deɛ kɔtɔkɔfoɔ ma ɛna ɛwɔ dɛ nom yɛ dwendwen yɛ ho nti wɔn ni register biara no o de nkɔ sukuu da kɔ na mɛyɛ ti every Sunday biara sɛ bi a monthly kɔ ɔmo hyia wɔ hɔ a obetumi kura tua o sika na obi ayɛ hɔ de ama nti no second de lɔski ɛni kɔ asɔ ɔmo di ho agorɔ. Because na meka to the sense ɔn sɛ yɛn ankasa yɛn nua Orlando sɛ yi ɔkɔ akomadan hɔ a ɔno ankasa afa ato ne ho so. Ɛna de biara no ɔ announce wɔ radio to radio sɛ wo a pɛ sɛ wo register biara wobɛtumi abɛhu no na ɔno ankasa register de ama wo. Nti sɛ ekuo no sɛdeɛ chairman ɛwɔ dɔ de ma kuo no. Yɛbɛnya obi nso a ɔno nso wɔ dɔ paa. Sure. Ɔno wɔnyi ne sika o, ba ɔno nso kakra a obɛtumi ayɛ aboa no Yeah. ɛyɛ saa nneɛma nketenkete wei Sure, na ama sure. ekuo no pagya. Sure. Sɛ wate Nti- deɛ meka no oh ase yeah, a. ɛndeɛ mema mate wase sɛ Orlando ɔka no sɛ biribi anim. Oh, yeah. Ebi kura mo wɔ ha a sɛbi team nankasa na ɔmo pɛ. Sɛ ha deɛ yɛwɔ agya yi sɛ naano ɔfrɛ yɛ sɛ Yeah. ɔmo ne ɔmo wɔ mpanyinfoɔ bi wɔ ntɛm hɔ a Sure. ɔmo ɛɛboa ma registration yɛ dɛ ɛɛkɔ so. Saa na teɛ. Nti Lɔski ɛyɛ ɛyɛ kɔ kɔtɔkɔ team na ɛnyini yɛn yɛ ba yɛsi kɔtɔkɔ team yi supporters 8 million ebi ti 7 million. Yeah. Wei ne bɛboa Lɔski woyɛ obi a wodɔ club nankasa a wotua 30 Ghana ayɛ ha wo. Oh, okay. Wodɔ club nankasa because Lɔski ebi te Ghana ha otua sika wɔ abukyire. Yeah. Ɔsupporte Chelsea, Man City, Real Madrid team no. O monthly dues na Yeah, wotua. amanfoɔ tua wɔ kurom Ɛnso ya. so Lɔski ɔnkɔ hɔ da. Saa. Eti Lɔski yɛn ni ayɛ deɛ nie. Okay. Wate ase because kɔtɔkɔ bɛkɔ Africa nyinaa no. Sɛ ɔmu nya wie Nigeria yɛ a ɔmu kɔ Morocco in and out Lɔski. Ɛnyɛ adwuma ketewa na ade Yes, sir. baako ɔmo asan so aba mu a ɛbɛboa no sɛ woyɛ fan of the club no nko ara anaasɛ woyɛ member nko ara a biribi to wo a Ɔmɛboa wo. welfare koraa no wo ni problem. Yeah. Nti Lɔski ɛɛ nurse initiative ato sɛ deɛ ɔde saa adwene wei baeɛ no bɛboa. Okay. Ewiase yɛkɔ yɛn anim. Saa. Yɛkɔ yɛn anim nti yɛsɛ ne mɛtumi pagya. Lɔski ato sɛ ɔpanyin no ɔbɔ adwuma. Okay. Na menka ne ho paa. Mm. Meda ase pii mɛsa aba hɔ biom. Ah, Prof, Ɔlɔski. sɛ wobɛdi wei nkɔmmɔ kakra anaasɛ wobɛtoa wo deɛ no so a na Ɛɛ yɛnkɔ sɛ yɛn anim. ɛɛ kuo deɛ yɛ. Okay. Ɛɛ nipa wɔ hɔ a fa ho dwɔndwɔn kuo. Fa ho dwɔn kuo papa. Okay. Ekuo bi wɔ hɔ a ɛnyɛ. Oh, yeah, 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 Ekuo a ekuo bi wɔ hɔ nom a wonya yie kɔ ayɛfɔ koraa yɛ mmegya wo. Saa kuo nyɛ kuo papa. Okay. Eti wowɔ hɔ a dwɔn kuo papa. Dwɔn kuo a mfasoɔ wɔ so. Yɛ asa asɛm to a kuo no bɛyɛ deɛ. Ɛbɛba Lɔski. Sɛ ekuo no yɛ abusua. Yes, ekuo yɛ abusua. Ekuo no yɛ abusua na wode Yes, ho ekuo akɔdɔm, yɛ wode abusua. ho akɔhyia mu. Sɛ ekuo a asɛm to a ekuo no nkɔ no nyɛ kuo papa. Okay. Ɛyɛ two ɛyɛ ɛyɛ two things. Yɛ kuo papa na ɛwɔ kuo a ɛnyɛ kuo papa. Sɛ ekuo a asɛm to yɛ a wonya any sympathy biara mfiri ekuo ne members wɔ no, Okay. ekuo nyɛ kuo papa. Okay. Ba megyere sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ dwane kuo bi sɛ kɔtɔkɔ kuo a wonwɔ no kuo fo. Saa. Because team na nkasa no ɛyɛ team a ɛyɛ traditional team. Ɛna nyɛ nnɛ ne yɛte kɔtɔkɔ team no. Yeah. Sɛ obi ani Gold Stars wɔ ha. Saa. Ɛwɔ Western North. But yɛsan baabi ani ho edi kɔtɔkɔ ho nkɔmɔ ɛboa. Saa pɛpɛɛpɛ. Because of how bland a kɔtɔkɔ team yɛ de. Ayɛ. Ɛsɛ teɛ. Eti mi gyiri sɛ ɔmo a ɔmo wɔ ha no Western North ha no. Okay. Ɔmo nso fɔ ɔmo nan si fam. Okay. Ɔmfa mo ho ngyim. Yes, ɔmo fɔ ɔmo ngyim. Lɔski sɛ wɔsi yɛ kɔtɔkɔ supporter na the end of the day ɛɛ o kasa just kasa kɛkɛ Lɔski meyɛ kɔtɔkɔ supporter abira kɔtɔkɔ team no ɛnyɛ any benefit bi ɛnfi so Lɔski nfa so bɛ na wɔ so. Sisɛ kura de sɛ kyinidie bi kɔ so baabi kura etumi bisa sɛ na o nama yɛ O sɛ. yɛ so namba yɛ sɛ. Te wɔn hu nama na yɛ sɛ. Yes. Kasi busa yɛ ɔgye wa na ɔde ne deɛ Oyi kyerɛ. yes. ah, oyi ne deɛ kyerɛ. Wɔn wɔkyerɛ Ɛti sɛ wo yɛ bi ama yɛ hu. yes eti yɛ wɔ agye mu a ɔmo no ɔmo sɛ ɔmo yɛ supporters no Okay. ɔmo lead because adeɛ bi ɛyɛ o leaders Oh, yeah. ɛnu bi na ɛyɛ ɛyɛ chairman sori ɛpɛ ɛyɛ national chairman Saa. because we have to get the leaders yɛ wɔ leadership quality Yeah. sɛ wo ni saa quality ɛbɛ difficult sɛlɔski wobɛtumi adi adeɛ anim Okay. na mi ti sɛ pɛɛ sɛde chairman soro ɛyɛ mete ne din nyɛ nnɛ O yɛ chairman chairman deɛ solo osi mu nyɛ wadi nnɛ. kɔtɔkɔ team na kyia for so many years nti mi gyiri sɛ ɔmo support na opanyin obi a wadi disappointing paa yɛ Christopher Demenyo Mr Christopher. ayi papa wei ba yi mebɔ mpɛ sɛ sɛ chairman solo ba a ɛma ne ma Ɔno yɛ nso sa sɛ na baasi si na ɛno nso yɛ the same thing. papa wɔ ka nsɛm sen chairman solo Ɔwɔ support nyinaa. ɔba no wɔ ka nsɛm sen chairman solo Ɔyɛ sɛ ɔbɛyɛ exercise books ɛde akɔ schools Ɔno de no na mu odu na paa. kɔtɔkɔ Kɔtɔkɔ yɛabrane no exercise book. kɔtɔkɔ sɛnea ɛbɛyɛ a Manfoɔ sɛnea na bɛtotɔ. chairman solo ka sɛ nkwalaa no Yeah. ɔsɛ ɔyɛ biribi a daakye biara no ɛbɛwurawura wokɔ aborɔfo no saa na ɔmo yɛ o Yes. Sɛ sɛ ɛno na ewura yɛ tirim ama a yɛni bɛ yɛni bɛ gye Yeah. ho na ebi yɛ no Eh, korɛ. yeah. Kɔ yɛni sɛ yɛsɔ yi calendar ne yɛ tɔ bi bɔ yɛ dɛm. Oh, yeah, Ɔn sɛ yeah. ɔka sɛ Mbappe na ɔsi Ronaldo na osua no. Yes. Ɔtwe Ronaldo pɛ nti ɔda hɔ koraa na ne picture ɛbɔ ne dɛm Ɛbɔ ti na ne adeɛ ne wura o. Yes. Eti ka sɛnea Christopher Damanya ka yi ka yɛ adeɛ anka yɛ adwene papapa nso. Ɔbaa yɛ no, yɛn ho hwee. Yɛtumi anfolo. yɛn ho ɔyɛ hwee sɛ ɔbɛtutu ayi ebi a boreholes wɔ communities no Ah, ɔbɛtu boreholes asɛm no mu adwuma na Eh, borehole no sɛ ɛbɛsa no yɛbɛpɛ obi a ɔbɛtena no Yes. na ɔtɔ no ɔyɛ Ɛna bi a account branding was kɔtɔkɔfoɔ Yeah. ɛhɛn ɛbɔ hɔ. Na ɔyɛ account ɔyɛ de ma account de ma kɔtɔkɔ team no. kɔtɔkɔ team no Wow. Ɛhɛn, Na ne nka nyinaa good ɔyɛ initiative. ɔyɛ sɛ ne nyinaa ɔbɛyɛ ba yɛ ho bi ade no but ɔsɛ Ɛfine. nneɛma bi a nneɛma etumi etumi promote teams ebi sɛ ebi a cap wɔn Yeah. wayɛ cap na ɛ ɛ just like wa brand ne kɔtɔkɔ ne nyinaa yɛ initiative a Yeah. etumi promote team no because yɛwɔ Chelsea, yɛwɔ Manchester, yɛwɔ ɔmo scarf a ɔmanfoɔ no tɔ nsu no kurom ha ne nyinaa de promo ɔmo kɔ ɔmo agye di no ɔmo yɛ saa nneɛma Yolosky ɛde promote team no eti megye di sɛ ɔmo nso ɔmo yɛ kɔtɔkɔfoɔ ɛwɔ hanom no ɔmo nso ɔmo mobilize ɔmo ho na ɔmo nhyiahyia bi na buga ɛkɛn sɛ na sɛ o leadership wɔ hanom a na sɛ ɔmo hyia meeting a so pɛ sɛ ɔyɛ member as a kɔtɔkɔ census a lɔski ɔmo saa nkɔfoɔ bɛyɛ de ɛbɛgye ɛregister de ama wo but ne nipa ɔpɛ pa so ɔbɛyɛ o but criteria kwan a ɔbɛfa so ayɛ de ayɛ ayɛ no nso yɛ asɛm. yɛ kɛn sáré obi ti fie busa o kura yɛ ne sɛ star kura ho ame kɛn. Bebree ho na yɛ otimi nyɛ star otimi otimi nforo prompt. Eti dɛbɛ ne sɛ ɔmo timi nforo kaa ma abɛtɔ ɔmo nyi nkɔfo wɔ regions na no na ɔmo ntra ha na ɔmo nyɛ saa service meeting no Sundays bi na ɔmo bɛhyia na ɔmo apɛ baabi baako sɛ bi a yɛ ɔsoro akora na bi a park yi so na kam school yi a baabi ɔmo pavement yi wɔ yi a ɔmo ahyia just Sunday bi na ɔmo ayɛ nyɛ saa lɔski cause yɛn nyini kɔ yɛn anim but ɔte aseɛ there are certain clubs wɔ Africa ha ɔmo mɛ kɔtɔkɔ ne as baabi a lɔski deɛ kɔtɔkɔ yɛ as koraa nto ɔmo so nyɛ bi. Yes. Oh yeah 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 yeah. Ɛyɛ even house nko a. Class aka nyinaa de mo ho gyima ebetumi. Kɔ Brandon ne deɛ yɛ o problem pa okurom ha o. Amba o. Brandon deɛ kɔtɔkɔ ne ase deɛ serious. Na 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 Gold Stars ɛwɔ ɛwɔ baabi ani. Lɔski when was the last time a wusi abɔnten sɛ obi hyɛ Gold Star jersey da? Gold Star ɛwɔ kurom ha anaa? Yes. Ba na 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 obi kura bisa sɛ mempɛ jersey no bi mempɛ price na ɔpɛ bi atɔ. Sisi akɔ na wɔn sɛ wɔn unveil mmienu bi de abɛtoto hɔ sisi anɔpɛ yi a. Jersey. Jersey. Yɛnya sɛ yɛnya fɛ division team a Park Academy sɛ wokɔ ɔfɛ so obia obia ɔno jersey. Yeah. Eti those things no. Ebia baabi ani na wɔ ba ha deɛ ni. Eni baabi ani kɔ when when was the last time a wote car mu twam a wohu sɛ obi sɛ ɛhyɛ Gold Star jersey na ɔbɛni. Ɛha deɛ no deɛ akɔyɛ sɛ bia sɛ Sunday bi team no bɛbɔ game a na wafa ne ho ebi ɔne ne yere ne ne mma bi na wɔn ahyɛ na wɔn de kɔ park. Ɛnɔɔso na wanya akɔtɔ ɛyɛ baako pɛ nti weekends no wahyɛ de kɔ park ɔtaa hyɛ ɛbɛyɛ fi ɛbɛsɛ ntɛm. Ɔn sɛ lɔski jesus na yɛka ho asɛm ɔn sɛ ɔn sɛ sɛ ikɔ Europe a ɔn sɛ replica wɔ hɔ. Yes. Nti at least sɛ deɛ players no koraa bɛhyɛ no sɛ no na bi a ɔntumi hyɛ ebetumi ayɛ bi adeɛ no wɔ ɛne boɔ no yɛ dɛn kɔn si yɛ ntaadeɛ obiara ne ne kɔte nneɛma a ɛwɔ mu kakra so ate ase ebetumi atete so kakra na nka supporters no atumi atɔ bi ahyɛ yes lɔski ɛno ani o ne sɛ Chelsea etumi kɔtɔ mu gye si bɛyɛ one point something 2 million ne ahyɛ. Mɛ mɛfrɛ baabi anifoɔ no na mɛbusa wɔn sɛ ɔmo gye ɔmo gye si sɛ ɔmo yɛ lɔski okay na na sɛ kɔ ɔfɛ no ɔnkasa sɛ ah last week sɛ ɛfrɛ no last week yɛ frɛ no ɔkasa sɛ ɔkasa ɔmɛ lanche ne ɔmɛ lanche ɔsi ɛba ya na aso sɛ dɛn dɛn wa yɛ ne ntɛm de frɛ mi ntɛm ɛba na asɛ wɔ he lɔski ɛha ho 3 days. Afei kɔ ama ho sɛ ne nam hɔ la nti lɔski clubs ni nsua, especially wɔde yɛn fa nsi mpanimfoɔ no so. Kɔtɔkɔ ne ase nsua ɛsɛ kɔtɔkɔ deɛ ɔmo wi ɔbɛhu nipa dodoɔ wɔ club nim. The same time apply to Hearts, mo nso mo nye bi. Kɔtɔkɔ wɔn fili players ma yɛ hu, obi yɛ hu, Hearts fɔ de yɛ hu yi. Na ɛda bi yɛn to player problem ne dɔs sɛ sɛ mate wɔn sisɛ mɛkyerɛ na wɔn bɛ yiyi players bɛyɛ six bi sɛ four bi adi. Ɔmo bɔ game na. Ɛ wɔn sɛ wɔn bɛ yiyi wɔn akyerɛkyerɛ ɔte ase nti big club ti lɔski obiara nya bi. Kɔtɔkɔ ne ato wɔn nyini 1911 1935 wɔn nyɛ na nkwadaa na ɛba no nsua nneɛma kakra sɛnea lɔski player kora esi wɔn vili nso sɛnea atɔwɔ aburokyire a si yɛ popular bi ntokɔ a ɛ sorry ntoma lɔski woka sɛ bɛkyɛm na sɛ bɛkyɛm fo kɔ yi player baako ofiri basiti na ɛbaa. Ah yeah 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 yeah, mekae no paa. Ɛnsa Amin Mohammed ana bibi sa onim bɔɔl bɔ paa na sɛ ɔmo to nnwom kora ma player no tu sɛ yes bɔɔl no bi kura na ɔkyerɛ ma ehu bi abɛt wohwɛ the way esi to nnwom no ma sɛ amanfo amanfo eyi akɔda yi ɛsɛ obi ɛtwɛn sɛ akɔda yi ba de yɛ ɛsɛ Manchester yɛn ho fɛli yɛn players ya Rahina Rahina ato ɔtɔ ne ɔto ma obiara nyɛ sɛ ɔnwa ne obiara Chelsea fɔ kopa wɔn kɔ to ma no ɛnde ne mpa kyɛw mesrɛ ɛmfa nkɔmeɛ nkoɛ no mesrɛ dabi dabi mesrɛ mesrɛ dabi mepa kyɛw mepa kyɛw mepa kyɛw ɛnyɛ ɔno nkoa wɔto no mɔ wato bi kɔ ama sɛ manyɛ sisi a mesrɛ ɛsɛ adwuma mu yɛ ano ɛna mese ɛna Manchester mepa kyɛw nyɛ wasɛm na ka mese Manchester de na mede set example sɛ dabi yɛwɔ fɛli yɛ die ya ɛna meka sɛ nyɛ ɔno nkoa nyɛ Manchester nkoa na Rihanna to no ma wɔ mu players wɔto no ma bebree Manchester set some example ayɛ wo ya mehu Manchester deɛ no Manchester deɛ mehu Lɔski man, eti wonim sɛ bia na meyɛ adom anka Lɔski bia Hearts deɛ yi bàtà ate aseɛ Hearts asan star player baako a na meyɛ adom anka season ba bɛhyɛ aseɛ no obi anim no so ate aseɛ na nka obi yɛnyɛ artist bi ate aseɛ abɔ nom de ama no ɛsɛ kɔtɔkɔ bi a Morifin Donzo aba yi yɛnyɛ artist bi abɔ nom huhu bi. But ti oh yɛbɛhyɛ ase obi yɛ twɛn no for branding nipa adwene akɔdi akyire. Yɛbahye nnwom no ansa na game no ahyɛ aseɛ. Saa na no Chelsea fo wɔ mu game sɛ unveiling yɛbɔ na obi ɛbɔ ne nsa obi ani agye. Trotsky yɛsi yɛsua bɔɔl no ate aseɛ deɛ a bàtà ate aseɛ yɛnsua aborɔfo no deɛ no. Sɛ nyame yɛ adom a ɛkyena se Manchester ne Arsenal Ebedi nka bahye Manchester nnwom no ansa na game no ahyɛ aseɛ. Lɔski ade a yɛyɛ no wobɛma no ayɛ nsɛm pii o. Dabi tie yɛnkɔ yɛn anim sɛ tie. Dabi tie sɛ yɛsi yɛsua aborɔfo no deɛ a. Sɛ aborɔfo no deɛ wode aborɔfo no deɛ na ɛbɛyɛ mfatoho ɛna me nso ɛna me nso mede bi yɛ mfatoho aka wo deɛ no ho. Ɔdeɛ mma me saa ɔmo deɛ na moyɛ no wɔ wiase a. Eti lɔ Jesus na ebi ani sɛ kɔtɔkɔdeɛ a bɛsɛ mate wɔn sɛ bɛ 300 sɛ sɛn. Eti lɔski sɛ ebi kɔ ntumi ntɔ 300 Ghana deɛ no a. Betumi ayɛ bi, ebetumi aba fam kakra. But sɛ ɛne players no deɛ ne anhyɛ da nyɛ wobɛhu na sɛ Chelsea deɛ no kɔ ebi wɔ ebi bɔ ha ba ebi wɔ so ebi mmɔ hɔ. Baako bi a na hyɛm sɛ ebi wɔ ha. Sɛ yɛwɔ yɛwɔ types bebree. Yɛwɔ the players na nkasa yusu. Yɛwɔ first grade, yɛwɔ second grade and the third grade. Sɛ bi a first grade na players no koraa bɛhyɛ ade bɔ ɔdeɛ no yɛte so kakra ba fam a na obi a scarf ɛde bɔ eti handkerchief bi a nneɛma kyɛ sɛ hanky koraa na ɛbɛyɛ yɛ a pen koraa na wobɛtumi ayɛ a. Ɛnɛ wiase no kɔ n'anim nti mɛsrɛ sɛ sɛnea kɔtɔkɔfoɔ ahyɛ aseɛ lɔski mɛsrɛ sɛ clubs no aka no nso nsua anka ɛbaa yei kɔtɔkɔ obiara hyɛ red red ne ɛtea ha asa rainbow colour na ɛhyɛ yɛn na supporters no obiara nya bi nhyɛ Adeɛ the akɔnɔ. moment a lɔski the moment a yɛbɛkɔ no but ate aseɛ wobɛkɔ stadium no na obiara hu sɛ woyɛ typical kɔtɔkɔ supporter Fantastic. ɛte sɛ ade baako a ɛyɛ me dɛn sɛ yɛse biribi to wo a yɛbɛboa wo nti tɛte Ghana wotua lɔski Ka nokorɛ sɛ woanya ayie, tɛte Ghana o, na kɔtɔkɔfoɔ bɛtaa w'akyi a, look at the kind of nsabɔ de wɔn bɛbɔ wo, ɛne animuonyam hyɛ de bɛhyɛ tɛte Ghana Wonya nti. kɔmɔ mu card nko ara It's deɛ okay, wɔn a, ba. wɔn bɛba. Nti, Lɔski, wei deɛ, eh, mehu ne sɛ, eh, ayɛ sɛ obiara de ne ho gyim. Obiara de ne ho gyim, ɛboa. Sɛ ɛntena fie nkyɛlɛnkyɛ, amanfoɔ tumi frɛ me kɔtɔkɔ, me ha sini bebree kasa saa bɛkɔ koraa no. Na Te sɛ deɛ woyɛ yɛ bisa na wo Eh, card, wo sɛ saa card na number ɛbɛyɛ. ɛte sɛ Wo a ɛyɛ bɛfrɛ sɛ. akyɛlɛnkyɛ bi ɔpɛ no, wo But card. Lɔski, Ah, on a ɛtumi more bisa wo card number yɛ on a sɛ. more serious note no, Eh. there's no way sɛ ebenya all the supporters a wɔn bɛtumi a register. Okay. But at least yɛnfa sɛ ebi a West North fɔ no ma sɛ supporters of Kotoko wɔn yɛ yɛnfa sɛ ebi a 1000 a nipa bɛyɛ 400 kora mpo tumi register ɛyɛ. Ɛbɛboa. Because there's no way so benya all the supporters. Dabi ama dabi wɔn atumi dabi. ayɛ dɛ, Ɛnyɛ atumi atua ɛnyɛ dues. obiara na ɛwɔ ɛwɔ bi. Yes. Ɛnyɛ obiara na ɛwɔ bi. Eti nti team deɛ because sɛ Chelsea mo yɛ te Ghana ha sɛ supporte ɛyɛ Chelsea mo ne ade ade. Saa. Eti ɛyɛ saa na ɛteɛ nti sɛ ɔmo ɔmo yɛ saa nneɛma no a West North foɔ anom no ahanom ɛnyɛ area a it seems like sɛ ade bi a ɛwɔ ɛwɔ national bia no ha deɛ deɛ ɔba a Okay. aha no patronage no ɛwɔ fam but ɔmo na ɔmo di anim no nso ɔmo yɛ dɛ ɔmo nkeka ɔmo ho. Okay. Because say majority now wɔ ha paa o. Yes, Oh, yeah, ɔmo yeah, fɔ ha yeah, Majority wɔ ha paa Yes. but Big person Joe ɔka mo ne patronage ne ɛyɛ deɛ ɛwɔ gym. ɛwɔ fam. Ɔmo ɛwɔ fɔ ɔmo fam. de gym. Because Ɔmo sɛ fɔ biara ɔmo mi ado ka mo bɔ against Kwara yi paa na West na mo fa car bɛyɛ Yes. bus bɛ mmienu mmiɛnsa na mo Ɛɛ ba. mo de kɔ Kumasi Ɔde a ka no korɛ. ɛbɛyɛ fɛ koraa kɛkɛ. Ɛɛ, Hwɛ ne kɔ- fɛ. Ebi mu firi akyiri kɔ Accra kɔhwɛ Kotoko Yeah. games. Oh, yeah. But Lɔski aha no deɛ deɛ sɛdeɛ yɛka yi sɛ sɛ yɛagye mu sɔre gyina because Lɔski ehu no hwee. Nso ɔmo organizer ne ɛne Big Joe. Big Joe yɛ. Ɛ organizer organizer bɛkeka ho akeka ho. Ah, Ɔgana Big Joe no. Organizer. Okay. Ɔkeka ɔkeka ho na sɛ yɛ ama in reality. Organizer nkeka ne ho. Nti nti prof wode wodeɛ no bɛtoa so na Yeah, yeah, yeah. yɛwɔ agyi abɛka yɛn nsa wa na Nice. yɛdidi nkɔmmɔ ano ba ade ade no akɔ no o. Ɛde ade. Na so wontumi nhyɛ wo jersey. Wontumi nhyɛ Yɛwɔ wo gye jersey. wo jersey no akɔ no. Wei wei deɛ wei deɛ yɛwɔ gye bla. Bla mepɛ sɛ ɔyɛ adeɛ bi ma me. Ɔbɛtena sɛ Dabi ɔbɛtena ha. dabi tena ha ya mic no ho na sɛ bɛn mic no mu bɛn mic no. Okay, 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 okay. Na jersey bɛ na hyɛ wei. Ɔyɛ Manchester United. Manchester United. United forever. Me mepɛ sɛ wohyɛ wohyɛ eh, yɛn atiefoɔ bɔ sɛ saa jersey a ɛhyɛ wei wotɔ bi de ama Losky na me me nso mahwehwɛ mu ɛhɛn ne na ayɛ den ama no na ɔsɛ wahome Losky, so. oh yeah, no, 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 no. Eh. Losky, Losky, wei ɛnyɛ den, ɛnyɛ den, ɛnyɛ den. Because tie, tie, tie. Ɛnɛ bi kobe ɛnɛ bi kebe omveli. Yɛbɛ omveli wa. Yɛse esiwa no ne sima no a. Ɛna ɛkyerɛ onuadɔ. Ɛna ɛkyerɛ onuadɔ. Wo sɛ aha wohwɛ a Chelsea foɔ mmienu na ɛyɛ dɛ. Ɛwɔ ha. Ɛna me ba bɛka wo ho. Wobɛka me ho ana me ho atɔ me. Manchester foɔ mmienu. Nti sɛ mehyɛ jersey no na sɛ wopɛ bi a. Yɛmmɔ mpaeɛ sɛ Nyankopɔn a baabi a metɔɔ no no eh, mantɔ no wɔ aha yɔyɔ so a. Oh, okay. Mekɔ out, mekɔ out na ɛyɛ awa so. Awa so, oh, okay. bi no nti na ɛyɛ ɛyɛ mehu sɛ ɔno deɛ no ɛyɛ quality. Ah, wei ɛbɔ du. Yeah, nti na ɛna maa metɔɔ no nti. Wei wei ewe gye ntumi nhyɛ no. Nyame boa ebi a Monday ebi a Monday yɛbɛkɔ around dɔ mekɔ hɔ na menya bi a. Fantastic. Wohyɛ saasɛ saasɛ na wohyɛ. Oye wonya medium ɛyɛ. Wodeɛ wodeɛ yɛ bi koraa. Sɛ wo so ɛsɛ ɔwɔ asene. Like wɔn medium ɛyɛ. Medium Me deɛ na medium yɛ. Medium bɛboa. Ah, medium bɛ bɛboa. Na okay, next week wetuma ahyɛ aba. Wɔkyena mo wɔ game next week wetuma ahyɛ aba. Ɛnna mi sɛ hyɛ. Menya kura na nka ɛnɛ kura no. Ɛɛ ne sɛ na wɔ bi na wɔ yi. Ɛwɔ hɔ. Ɔn sɛ wɔde yɛ nkyɛ. Obi a o game sɛ na wɔ yi. Ɔwɔ 1999. Ɛyɛ last season. Ɛɛ Ferguson jesi. Ferguson jesi. Ɛyɛ last season deɛ ne bia. Ferguson jesi. Maka kyerɛ wɔn sɛ nyame adum ɛkyɛn mɛhyɛ. Ferguson jesi. Abɛtena production room ɔde abɛhwɛ Sɛ Manchester game. tuntum ne gu so. Ɔbɛhyɛ a ɔbɛhyɛ ataade no mmienu. Nti gye wobɛnya baako. Fantastic. Ɔbɛnya baako. Nti yɛ wɔ Mo brɛ o. Dabi mo eyi. Na ne nso yɛ mo yɛ ana. Mo pa mo ma Chelsea fo ne ntobi ma mo. Dabi sɛ de Nti yɛ wɔ bi. Na yɛ ne sɛ omi sɛ Dabi mimi wɔ bi ba mehwɛ yɛ wɔ gye quality na ɛhyɛ no na. Nye bi. Because Jesse ni Dabi deɛ. mi de hwɛ mi de kɔ Jesse bɛ pa Anaw ka sɛ anaw dabi ɔwɛ ni ye anaw ka sɛ mo yɛ Liverpool ana. Jesse ne deɛ. Liverpool deɛ ni sɛ yɛ anati o. Mo bɔ mo bɔ di jim. N'o sɛ de wɛ ni yɛ black ɔn sɛ Liverpool deɛ ni top ni yɛ white. Ɛna mo yɛ bɛ black. Ɛni masa. Mo yɛ. Wɛ new yɛ new jersey ni o. 2025-26 season. Snapdragon. Yɛ ni problem. Sɛ wo na mo di yɛ na cup no kakraka mo ntumi mpagya no. Sɛ wo yɛ cup. But team no deɛ ayɛ yie. Oh yeah, yɛ bɔ mpa yɛ. Ɛ mo de lawa dɛ. Okasa. Mo na mo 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 league match. Mo sɛ ayi. Okasa yɛ yi a atamfo wɔ hɔ. Yɛ nya abotrɛ. Ayi yɛ yɛ sɛ ɔsɛ ayi yɛ. Atamfo yɛ ayi. Atamfo atamfo yɛ nyame. Dabi ayi yɛ sɛ sɛ mo agye league no. Aka mo nto no mo agye. Aka mo nto no mo agye. Bɛtɛ ɛnu a mo hwɛ mo hwɛ Bournemouth ni ɛyi Liverpool. Ɛkɔ sɛ. But look at ball sɛdeɛ ɛsi kɔ. Ɔfa yɛ wɔ gye yi. Ekosi sɛ. Oyɛ akora no oyɛ abɔfra no o maame kye o bɔɔl hyɛ mpaase da. Ɔkye bɔɔl hyɛ yi. Saa Ɔkye bɔɔl ahyɛ mpaase. Saa ɛne na wa so nyɛ den because yɛtumi tɔ bɔɔl ma woyɛ asoɔden yɛakye no ne yɛde akɔhyɛ mpaase. Ɔbɛ kyerɛ mu akyerɛ mu akyerɛ mu akyerɛ mu. Nti nyame adum ɛkyena Arsenal yɛbɛkyɛ ɔmo bɔ ahyɛ mpaase. Maame yɛn ka sɛ 3-0 anaasɛ sɛ yɛ deɛ deɛ ehia si ahyɛ o. League aka mo match na mo agye o. Deɛ ehia si ahyɛ o. Na mo agye league no o. Aka mo match na mo agye. Ɛtɔ mo wia mo agye league. Ɛnu a obi a yɛ yi tɔfo ɔsɛ yɛn kɔ top six. Wɔn wuru sɛ top six mi hu mi da. Ade obi ayi tɔfo akɔ yɛn kɔ top six nam to wa. Wɔn sɛ wa ni hu. Dabi top six no Manchester o de Manchester di sɛn. Ma sɛ mo di five. Na wo kura na mi hwɛ mu na asɛ mi ma to 10. Me de Manchester tɔ ɛtɔ so four. Mo kɔ mo nyɛ the first. Sɛ mo Chelsea yɛ de mo bra five sɛdeɛ ɛbɛyɛ bɛ. Yɛ fa Yɛ ne five. Yɛ ne fa ne kenya mo ɛkura se agye. Yɛ de mo nsuro yɛ o. Okay o de yɛ da mo na. Ɛyɛ maame kɔ prof wɔ bra na. What the 15 ɛ ɛ ɛ di six. Prof. Ah, yɛnyɛ no kakrakra blɛ ne kɔ paa nti yɛde kyɛm kakrakra ne yɛnkɔ. Bɔlɔski yɛwɔ sɛ ɛne yɛ di nkɔmmɔ ɛna chairman deɛ ne ba nti ɛɛ ne nyinaa is about ɛyɛ Kurt Okraku. Okay. Na mehwɛ ɛɛ adwuma a wohwɛ Nyantakyi bɛyɛ ne first 5 years no achievement nneɛma wɔ achieve di ma Ghana. Wɔn sɛ manhwɛ Premier League, manhwɛ the sporting activities no. Mehwɛ only Black Stars because so na ayɛ na edu time mu ɔden a ɔman no nyinaa ani yɛ de ɛni hwɛ akora. Remember sɛ the year 2010 na me colleagues mmienu bi na ɔmo ayɛ aka. There was some issues bi in between wɔn in between wɔn. Black Stars ɛkɔ n'anim ɛwɔ ɛyɛ World Cup the year 2010 no. Lɔski mekae goal bi a Asamoah Gyan hyɛeɛ na ɔmo mmienu ɔmo sɛ ɔmo fi sɛ ɔmo ho ayɛ aka o, anigye nti ɔkɔ bam no se from there besi nnɛ. Sɛ pressure ma aboa akura. Ɛkɔtɔ ngo mu no. Dabi, hwɛ, ɔkɔ no ɔkra no fo ɔno sɛ ɔmaame deɛ na wɔɔtweɛ. Wei de anigyeɛ, ɛno deɛ ne yɛ pressure, wei yɛ anigyeɛ. Nti lɔski eti football ɛde ɛka nipa bom, especially sɛ woba ɛyɛ senior side a. Eti Nyantakyi ne first 5 years no wɔ achieve a lot. Mempɛ sɛ me extend no from the year 2005 ɛbɛsi 2010, achievement a Kwasi Nyantakyi achieve yɛ ɛde ma Ghana. That's for the 5 years. Yɛ de 5 years no. But ɛtoa so no, ɛdu baabi a yɛka se Nyantakyi, baabi a wode football yi kɔ yi a yɛbɔ Ghana Premier League a yɛnya sponsorship a yɛbɔ kwaterekwa league no, ɛbɛyɛ nkafa adwuma no to wɔ no obi mɛtoa so. Na ɔbɔ na mɔtoa mu. Ɔbɔ na mɔtoa mu. Yes, wɔte nnɛ ɛkyina kɔkɔla ala saa ɛbɛdu baabi no yɛka no mu guase a da yɛ nipa no ho a wɔbɔ pa de year 2018 nipa no ho a wɔbɔ no guase kɛseɛ to no wɔ Ghana hanom a ne yɛkɔ se Nyantakyi. Wohwɛ yɛde no kɔɔ court, nsɛm a no ɔkɛtu dɛ bɛ to court pɔ no wɔ su ɛma n'agyapadeɛ a wɔyɛ Wa All Stars lɔski based on that ɛyɛ ɛyɛ ɛyɛ. Punishment ɛne suspension a wɔde maa no nti no, Losky na gyapadeɛ Wow Stars na nyɛ team ketewa o. Yeah. Wɔn gye Ghana Premier League ɛma no de Yes. pressure tɔn team no. Losky nti ɛka no muguase a ɛbɛto obi a sɛ nipa sɛ woyɛ ade ne ɛka sɛ adeɛ a woyɛ yi wɔyɛ bi a wɔn wɔn ka nsɛm koraa. Ayɛ bi Yes. agyae. Wɔyɛ bi agya yɛn kasa wɔyɛ bi atoa Toa so. so. Ɛti wɔyɛ bi a nyɛ ɛyɛ kɛtoɔ keku twa so nyabotrɛ. Losky na akoa yi atumi akɔkyekyere amanfoɔ nsa football administrators nsa agu wɔn akyi. Wɔn akɔto aba. Ɛkwan a wɔfa so yɛ election no koraa na yɛ tan. Losky ɛyɛ unprofessional. Na yɛ tan. Ɛnyɛ na Losky sɛ yɛto aba yi ayi ayi class captain session leader ɛwɔ sukuu mu kɔ Losky yɛ dɔm kɔ gu ɛkɔ kum classroom ɛka so wɔɔpɛ no wɔɔpɛ wɔ pagya nsa wɔɔpɛ wɔ pagya nsa. Dabi. Losky yɛn nyɛ yɛnyɛ ɔman ne saa. Ɔsɛ ɔsɛ nka yɛ secret yes election. Election saa na yɛto no. Yɛde ba ɛyi box si hɔ na wankasa wakɔ tim wokɔ hyɛ mu ano wankasa watim obi yɛ hu deɛ wotim kɔɔ yɛ. Yes. Eti ɛno sa wo wini a. Sɛ adeɛ ɛkɔɔ so deɛ sɛ obi anim sɛ ɛyɛ sɛbi ɛkɔ no bɔdɔm kɔbɔɔ nipa sɛ nipa paa foro kaa ɔkɔ akɔto aba nipa 124 ɔkɔ apagya wɔn nsa ɔkɔ ɛsi pagya wɔn nsa na ebi kura kɛkɔ akɔde ne kura kɛ ha sɛ election no ebi a nyinaa bɔ ebi a yɛ yɛto aba na yi guest prefect ɛɛ ti sɛ yi guest prefect wie wɔn a wɔpɛ sɛ yɛyi ebi a asomasi ma na yɛ guest prefect no pagya wɔn nsa pagya wɔn nsa ne yɛ record wato hɔ yɛpagya yɛn nsa wie a yɛse yɛde yɛde aka boys prefect no boys prefect ne ne session leaders ko nyinaa bom nyinaa bom ayɛ ayɛ election no. Lɔski man deɛ wɔsi yɛ di nkɔmɔ saa sɛ obi ntumi nfa nkɔ kɔɔto bi yɛn kan se da election ana. Ɔmo de kɔ kɔɔto. Yes ɛm sɛ alleged user kɔ de kɔ. Ɛna ayi Nyaho Tamakuro. Nyaho Tamakuro so ɔde kɔ. Asese ne sɛ wo de bi nsi wiase. Ɛkɔ parliament house a honourable Vincent. Asefua. Asefua sɛ ɔsɛ ɔbɛ support wɔ. Yes sure sure asɛ wo de bi nsi wiase da mi ti bi dada. Because make it make sense. Sɛ one election yɛ to na kɔba ni nyinaa wati bi da. Yɛ yi guest prefect akɔ akɔ kan. Yɛ yi session leader yɛ yi senior prefect yɛ yi obiara. One One about to One about to atwe atwe bia adɛ wate bi da. Ɛyɛ just imagine. Eti yɛto Ghana yɛto Ghana yɛto abɛn na nka kɔ cover assemblyman fo de nyinaa. Yɛto ayi MP na yɛto presidential. Yɛto presidential. Eti ese nka cover nti woyɛ assemblyman nko ara sɛ NPP nyaayɛ a NPP nso wanya. Wanya. Asɛm yɛ Mr. Kɛ deɛ na woyɛ yɛ. Owia so bi da. Rescue ɔbɛs na achievement anim a wɔachieve de ma Blasters. Okay. Rescue yɛnya Comoros. Central African Republic yɛtumi kɔ tournament na saa countries wei mu nyinaa wɔ group lɔs yɛntumi qualify mm. nsɛ yɛbɔ chan tournament ɛwɔ Kenya Ghana yɛntumi qualify eti eti ɛnyɛ awerɛhoɔ ɛnyɛ nguaseɛ ɛnfa ma. Black Queens kɔtɔ so mmiɛnsa deɛ na yes ayɛ ose bɔ Black Queens akɔ tournament ɛnyɛ World Cup o. Wafcon. Yes ɛyɛ Wafcon yɛ kɔdi third ayɛ asɔ ɔmo akɔgye ɔmo na ɛkɔgye yɛ Kwampɔlɔski nka ɛnyɛ saa mesi nyame yɛ adoma next year wɔsi January yɛ kɔ akɔbɔ ɛyɛ Afcon Ghana ntumi anqualify Lɔski yɛ bɔ World Cup qualifies emu ayɛ den de ama Ghana sɛsi ɛde gya tua to papapapa Lɔski ebi yɛ difficult sɛ Ghana ebetumi aqualify. So wate aseɛ? Okay. Yɛ bɔ qualify Sudan mu Niger yɛn ntumi anqualify. Lɔski those these are the things a ɛwɔ se nka Ketu Okraku o focus on it na the end of the day sɛ wotumi yɛ qualify wotumi motivate players no ɛne team na sɛ yɛtumi qualify even kɔ World Cup no Lɔski yɛbɛ forget wei mu nyinaa ɔnhwɛ hɔ nom o ɛnɛ term extension a wopɛ Lɔski wɔde kɔ he Sɛ adwuma no ansi. Ghana ha no mu Ghana ha. Ɔnyɛ adwuma no anwie. Dabi o deɛ esi wɔ no mu kɔ wo ni nwie sɛ sɛ so nya ntwa sɛ 2018 2028 obewie me boa ɔnya nwie. Ɔsɛ no na mo ayɛlɛ mo ho kan kura nya nduru baabi a even ontwa onya ntwa ne terms ne kura nwie. Eti yɛ wo deɛ ne nwie. Ɛna mo ani abere mo hɔ no. O terms na ɛwɔ wɔ anim Lɔski yɛ wie sɛ woyɛ wie na sɛ Lɔski sɛ adwuma sɛ woyɛ ne kama ɔman no ankasa bɛka sɛ anipa suma si deɛ moma ne ntoa so. But yɛte kurom a na watumi ɛyɛ ɛ extension but yɛhwɛ wɔ achievement a Lɔski deɛ wadi kan yɛ ntam ɔman ɛyɛ nguaseɛ. Okay. Ɛnɛ wo ba ɛyɛ ɛyɛ promise a wode bɛyɛ nyinaa sɛ wobɛyɛ sei wobɛyɛ sei Ghana football Lɔski hwɛ hwɛ Premier League no mm. for so many years yɛni sponsorship. Isi adɛ sɛ bi aba. Ɛno nti na ɔpɛ sɛ ɔkɔ terms no. Ɛno na ɛde baeɛ Lɔski. Ɛyɛ aban na ɛde baeɛ. Mm. Ɛyɛ government ɛna ɛde ɛde so. Ɔno na afight na ma aban de bi aba. Ɛnyɛ ɔno a. Ɛnyɛ ɔno a. Kɛtuo keku sɛ ɔka sɛ ɛma no nkɔgye credit ɛnfa ne ho ɛwɔ de sponsorship. Mm. Lɔski nyɛ ɔno a. Ɛyɛ aban nti ɔmo de ma TV3. Okay. Ɛyɛ aban no ɛyɛ TV3 and GTV. Sɛ nka ɛyɛ ɔno a ɛyɛ ɔno a nkɔba kɔfa star time na ɛde aba. Okay. Ɛtolɔski eti kɛtɔ keku yɛsrɛ no na Ghana ha no ɛyɛ democracy nyɛ autocracy. Okay. Eti sɛ wɔyɛ adi bi a ɔma fairness ni nyɛ adwuma. Na the end of the day Lɔski sɛ ah even sɛ wɔhwɛ no second term wia Lɔski yɛnhwɛ kwan a ɔfa so de yɛ Georgia Fie. Yɛnhwɛ animguase a wɔde agu ɛyɛ Nana Yampɔnsa fa Rangers ɛnyɛ na egu no. Yeah. Nana Yampɔnsa te fine team. Yɛ a na ɛbɔ players Salosky obi a bɛfa obiara na akwan tumi kɔ n'anim. Yeah. Wate ase? As good. As good. Wagu as good team no. Ɛnna wɔn nso na ma wohwɛ ɛyɛ Kim Faisal wɔn nyinaa wɔn team no ayɛ basaa. Ne yɛ wɔ teams bi a traditional teams bi a Losky the moment a wɔbɛkasa tia Ketu Keko bɛgu team hwɛ niwa de bi ase. Wɔn a wɔn team no ayɛ basaa. Nti Losky Kurt adwuma no a wɔreyɛ no ɛnyɛ n'abusua ɛnyɛ n'abusua akonnwa woyɛ adwuma de ma ɔman no eti the moment a wobɛyɛ adwuma de ma ɔman ma ɔman no ankasa nye wo ntum mm. ɔman no sɛ ɔman no gye wo tum a adwuma bi a wobɛyɛ biara ɛbɛ deɛ ɛbɛ sɔsidi but mɛnyɛ ho sɛ ɛna wo deɛ wo de wo ho sɛ woyɛ adwuma but adwuma no a wɔyɛ no Sɛ wokɔhyɛ dan mu anaasɛ w'ankasa wofa pɛn ne pipa calculate nneɛma a woayɛ de ma ɔman no a, Lɔski, wotumi sɛ ɛyɛ negative nko ara. Wosan nso pɛ term extension. Lɔski, ɛmmoa. Enti Kurt, ɛ, ɛna football administrators nso, ti bɔ nkɔsofoɔ nko ara, ti bɔ nkɔsofoɔ. Ɛnna okay. yɛsu, yɛsu de ma wɔn sɛ yɛ league a yɛbɔ contract, yɛni sponsorship, tebea yɛsu de ma wɔn. Ba nipa no a, Lɔski, Ɔno ɛda ano no na ɔmo san sɔpɔte no. Yɛnhwɛ aba abatoɔ mo kɔtoeɛ. Mpanimfoɔ mo se yɛakye mo mo mpanimfoɔ yɛakye mo nsa gu mo akyi. Lɔski yɛwie na sɛ yɛka sɛ yɛhyɛ envelope de maa mo a mo sɛ mo nte aseɛ. Lɔski alɔm sɛ Ghana football baabi akɛtɔ keku de kɔ no. Okay. Sɛ aban no amfa ne nan nsi fam a ɔbɛsɛe yɛn football no. Lɔski ketewa bi na memfa nsi. Ah, yɛ na fɛ sima me na. Yɛnyɛ no kakra nkakra na yɛnkɔ yɛn. Ɔskelin sɛ ɛyɛ Hearts of Folk nyame yɛ adom ɔkyena ɔmo bɔ game against ɛyɛ team a yɛfrɛ no ɛyɛ Heart of Lions mm. na Hearts team no akɔ akɔyɛ team a ɛnɛ sɛ wopɛ formation ɛde afiri Hearts of Folk a Losky akɔyɛ den sɛ deɛ wotwe hwene mu nwi unless sɛ ɛwɔ Hearts of Folk platform so Ɛnna fa fon sɛ wofrɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ bisa wɔn sɛ, ɛnna how many teams, how many players ɛna wɔn atɔ ɛde ba team no mu? Ɛnna players sɛ na wɔn gye wɔn Kwantlowski, ebi a wɔn nenam Facebook nenam ntentan nso ano kɔhyia baako bi na wɔatwerɛ atoɔ. Okay. Wɔn nenam ano kɔhyia baako bi na wɔatwerɛ atoɔ na nipa bɛyɛ five kurom ha. House of Folk saa na wɔn yɛ wɔn adwuma. Okay. Eti ama publicity ɛne latest a ɛwɔ House of Folk Kasolowski ayɛ difficult sɛ wo nsa bɛka wɔ team a yɛfrɛ no Accra House of Folk. Nti Lɔski mpanimfoɔ no, ɔmo a ɔmo manage House of Folk team no, Lɔski, ɔmo ma team no ɛnyɛ akɔnɔ. The moment a day in day out yɛbɔ team no din wɔ radio so, wɔ TV so, wɔ newspapers, wokɔ TikTok, wokɔ Facebook a, na ɔho nsɛm ɛnam hɔ, Lɔski, na team no ɛyɛ akɔnɔ. Mm. But ne sɛ team no sie a, wɔn Lɔski, ɔbɛhu informations a ɛwɔ team no mu. Eti Ɔpare ado, Roski, ɔnkeka ne ho na ɔmbue ne arms na ɔnyae sɛ watu so some media houses bi ne mepa mm. mɛkasa sɛ ɔfa sɔfo pay sɛ ɔpɛ sɛ ɔne kasa a unless ɔsiki permission from Ɔpare ado ansa ma ɔtumi akasa. Mm, sɛ ne deɛ. Roski ebesi dɛ aboa. Okay. Ba mmerɛ bi atwam no ne ɛwɔ asɔfo ti ma ɔfrɛ dankɔ yɛ ano afa na ɔno akasa. Asɔfo mpanyinfo no ma bue mu arms na asɔfo information nam baabiara. But for now no, sɛ wopɛ asɔfo information a, wonya ɛnɛ kɔtɔkɔ information sɛ wofa phone na sɛ wokɔ baabiara nenam hɔ nom. Okay. Eti ɔmo nsua saa adeɛ no na asɔfo team no nso yɛ dɛ ɛnyɛ akɔ no. Nyame yɛ adom ɔkyena against ɛyɛ Heart of Lions Lɔske yɛ big game. Alliance sɛ trophy da so. Asɔfoɔ gye trophy akyɛ nti ɔmo nyi dɛ ɔmo na Nyame adom ɔkyena ɔmo ntimi nyi trophy nfa ma supporters no nti Lɔski ma me nfa nsi na wo ne yɛ wagye mo ntoa so nfa mfiri hɔ. Ok prof meda ase anɔpa yi wo nso wo deɛ a wode aba in a professional way ama me ne m'atiefoɔ nso anya bi atie. Mekɔ Bugatti hɔ na ɔno nso de ne deɛ aba owie a yɛwɔ Adjei wɔ ha ɔno nso de bi bɛsoa so na yɛafa course na yɛakɔ amanɔne akɔtie hɔ nkɔmmɔ no. Uh, Buga. Yeah, let's keep on. Ma yɛntie wɔ election anaasɛ mm. Congress ɛkɔɔ so sure. in negative way in a positive way de tumi bɛɛ mu no yɛni ho nkɔmmɔ kakra. Sure. Eh, Losky, meda ase paa. Eh, Losky, election no deɛ, nyame anom kura nie. Sɛnea ɛsi pɛ sɛ ɛhu no no. Mm. Ɛyɛ deɛ nipa deɛ, At least there are certain things a bɛka sɛ ɛkɔ yie mpakyɛ wate aseɛ cause one te sɛ sika aba league nim initially sɛ yɛbɔ Ghana Premier League a na deɛ ɔbɛgye na yɛ 5 billion ɛne kora 1 to 10 mebɔ a mm. but for now increase from 5 to 20 billion old currency ɛkyɛ sɛ increment aba mu so ate na mɛka ase nti league no one deɛ wɔn ni sɛ lɔs ɛma players no dodoɔ no anyɛ dɛn ɛntutu kwan but ate ase bebree na abɛtena because de bi ɛka sɛ league no ɛpɛ sɛ yɛ competitive ɛpɛ sɛ yɛ da deɛ ɛbɛyɛ ne sɛ players no bɛka mm. kɔ one season akɔ na awie yɛ ɛkɔ na awie yɛ na wo team no player yɛ o best player no watɔn no ma no kɔ ɔkɔ so ɔkɔ Africa yɛ ya mm. to the moment a ɔbɛhyia ɔbɛkɔ Africa na ɔsa akɔhyia no ɔhyia no ɔsa yɛ ɔnyɛ doa But what I in case sɛ sika wo yɛ abɛlɔski deɛ aka no sɛ teams mpanimfoɔ no mfa nyɛ sɛbi ɛdan sie ɛne agyapadeɛ ahodoɔ. Mm, ne kwasi ɔmo bɔtɔm sika. Saa na ɛteɛ. Kɛtokɛku ka sɛ ɛyɛ unexpectedly wate asɛ wei no sɛbi wɔne nna so koraa na wɔn nsa aka. Mm. Ti wɔn nsa aka one wowura mu a ɛyɛ 10 billion as appearance fee. Ansa na wode so asɛ 20 billion you just combine hwɛ 30 billion within a season. Okay. But tiɛ nɛ sɛ players no nsa mɛ ncomplaini nkyerɛ yɛn sɛ yɛntua yɛn kasa a wote wodie no bi yɛmpɛ replica biara. There should be a si deɛ monthly na wotua nipa no a lɔski tua ne ka ɛma ne nkɛm kɔ nnɛ deɛ ne baako a yɛn sɛ lɔski player no na ɛbɔ bɔɔl no ma team no kɔ n'anim. Bàtɛ ate aseɛ na sɛ ankɔ n'anim a ɛbɛyɛ dɛ so team no anaa wɔn manager tuma nya sika tɔtɛ na meka nti sɛ sika abam lɔski players no mpanimfoɔ to aso bɛtua wɔn ka yie. And secondly, on referees. Referees na sɛm yɛ kaa yɛ wusi bi sɛ kana fa referees ne deɛ no kura no sika na ɔman no anaasɛ aban no de maa ɛfɛfoɔ no hmm. Ghanafoɔ bisa sɛ eh, sika no de dodoɔ yɛ sɛe? Sika no nyinaa deɛ sɛ eh, 1 to 59 a. Daabi, Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo hu sɛ sika dodoɔ sɛe ɛna ɔmo de maa ɛfɛ na ɛfɛ no nso akyekyɛ ama clubs no. Sɛ appearance fee na Yes. So sɛnea wɔbɛ count for ɔmo bɛ kɔm no ti 18 times 10 ti bɛyɛ 180. 180 billion. Dabi, ɛno no deɛ sɛ ɛwɔ hɔ ba Ghanafoɔ pɛ sɛ ɔmo hu sɛ ebi yɛ sika yi, ebi a yɛtwa sika dodoɔ sei na ato hɔ sɛ bam ɛna yɛkyekyɛ de ama clubs. Na ɔdabi, ɛno deɛ ehu sɛ sika no deɛ ɔmo nsa aka na ɔmo kyekyɛ yi sɛ biribi ani hɔ biem nti sika no a yɛhu yi. Nti ɔmo a ɔmo busa. Eti yɛde dabi dabi, ɛno deɛ busa bi anim busa bi anim. Ɛno deɛ yɛsi club bi a ɔbɛkɔ mu biara yɛ 18 billion deɛ ɛne deɛ yɛate ano no. Te wo nim deɛ sɛ 200 billion koraa na yɛdeɛ deɛ ehu ni sɛ wɔn a wɔbɛkɔ Ghana Premier League no mu biara ne deɛ osika yɛ 10 billion. Wɔte ate aseɛ teloski one eti ɛkyerɛw sɛ nneɛma akɔ n'anim but nneɛma asesa ɛkɔm na di players na ɛtɔ ɔba abɛtwa. Lɔski ɔna referees 10,000 yɛn ntumi ntua thousand Ghana for a game sisi ɛkɔ 2005. 2005. Lɔski asɛm yi. Sɛ sika no deɛ ma odu. One ɛkyerɛ sɛ lɔski sɛ woyɛ referee bi a wobɛyɛ happy w'ani bɛgye. Nti lɔski ɛma wohu ni sɛ one sɛ teams nankasa ɛnyɛ sika no, referee foɔ no nso yɛ dɛn ɛnyɛ sika ɛba abɛnya sika. Nti na wodi referee a, lɔski wowɔ awerɛhyɛ mu sɛ wonya di wo nɛntɛm ne si wie a o sika 2005 wo ba bɛgye meboa. Nti ɛde onyam hyɛ ɛmotivate ma ɔmu a afei na ɔmu wura free mu no, lɔski ɔmu bɛnya akoma pa de awuram because wokɔdi a single game a na wodidi ne yie nko a deɛ woyɛ safe. Wo TNT nso yɛfa ho ka. Yɛfa ho ka. Na yɛsan so ama wo jersey a wobɛhyɛ si ɛde akɔdi game, ma wo boot a wobɛhyɛ akɔdi game. You see, nti lɔski ɛkyerɛ wɔ sɛ problem bi ɛni hɔ woyɛ referee a wobɛfeel okay. Lɔski, these are the positives. Na lɔski negative side no, lɔski ɛɛhu kakra o na mepɔ akyɛw pii rag for panyin no ɔsɛ nkurɔfoɔ no ntua ɔmo sika no ma ɔmo referee foɔ no. Deɛ bu kaa mu no. O sɛ ɛno deɛ secretary bɛka sɛ ɔmɛtua ansa na league no ahyɛ dabi aseɛ. Lɔski 1,000 Ghana yɛntua yɛkɔ 2005. Na ɛnyɛ ne nyinaa na ɔmo ntua, ebi aka mu nti yɛnka ne ɛna sɛ mese na yɛnyɛ ntua na wo sɛ yɛnka ne sɛ ɔka sɛ yɛntua yɛ na kyerɛ sɛ Oh, na- league no ne nyinaa yɛntua. Dabi, tie. Ba yɛnka ne sɛ ka bi yɛ kaa mu no ɔmo nya na ntua. De bɛti na wontua saa ka no nka sɛ wotua wie bɛ wawie no wo sɛ bɛsa ato mu ama wɔ mu. Ɔmo se according to kwa ɛyi ɔde sɛ ɛyi Harry Asante Twum ɛna Prosper ɔmo sɛ ɔmo bɛtua before sɛ league no bɛhyɛ ase wɔ saa na kurom ɔmaka ha. Oh yes. Lɔski na deɛ mɛmi suro ne sɛ ɛdeɛ bɛnti na aka mu aa na ɔmo nya ntua season akɔ na awie bɛ start na me adoma next season yɛ asɛ bɛn sɛ September ne September, yɛ yeah. bɔ na afei na ɔmo ba bɛtua. Why? Sika de firi na ɛba. Sɛ afei na sika ba. Lɔski bɛ de yɛ mi hu o. Yɛ kasa yi sɛ yɛ ka si sika ba sisi a ɔman no nyinaa de sika bɛhyɛ yɛn league ni mu. Lɔski ɛno yɛ pɔsi ɛno deɛ yɛ nyina te sɛ ɛyɛ bɛ yɛ busa sɛ sika na aba no ebi kura wɔ hɔ a na yɛ tax na yɛ ntua yɛ. Sɛ Bet Power fɔ nso de sika ba. Lɔski. Nti sɛ sika no nyinaa na ɛka bi aka mu no wɔn tete bi adi atuatua. Na na deɛ wɔn san so ɔbɛhyɛ ase wɔn ahyɛ ase a fresh na biribi ayɛ kamakama. Wotie nkɔfoɔ no ano deɛ a wo deɛ wo ti bɛda o. Wɔhwia bɛtwa ti anom sɛ wei deɛ dam. Lɔski amaneɛ nko a. Hmm. Ebi mu kɔ yɛ politics political science wɔn abɛn. Wɔn ano na ɛdɛ. Sɛdeɛ wɔn yɛ yɛ fúlọ̀ mu bisa wɔn adeɛ wɔn ka kyɛn yɛ sɛ yɛ ka bi akyerɛ. Na yɛn hu typical example sɛ dɔɔso. Bebrebe. Pàtó ati aseɛ. Na sɛ ba sɛ referee de kɔm bɛkɔ akɔdi game deɛ a then bribe. Ɛnyɛ deɛ ɛbɛgyina mu. Ɛkɔm yi nti na yɛato ne pay mu yi. Ɛna me se na ɔno wɔ kɔta yɛn tua 2005 na yɛbɛtua kyɛn Kofi Kofi sɛ sɛ wotie ɛnɛ na maka kyɛw sɛ mm. wɔn sɛ wɔn bɛtua ansa na league no ahyɛ aseɛ eh. nti league no hyɛ aseɛ mm. na yɛfrɛ referees no bisa wɔn sɛ mepatwo sika na mm. wɔhyɛ wɔn bɔ sɛ wɔn bɛtua no yɛtua sɛ wɔn ka sɛ yɛntua deɛ a na yɛwɔ fire bi fire ne yɛafire. Eti deɛ bɛn nti deɛ bɛn nti na season ba bɛkɔ na awie yɛ mbatɔ ate aseɛ na referee yɛ di game na yɛntua ne ka ne yɛ di game na awie. Yɛabɔ season awie, ɛdeɛ na ɛsi yɛ. Ɛno deɛ menni nkyerɛmu biara. Enti wei no sɛ kɔba ne saa deɛ a, kwan bɛn na wopɛ sɛ wobɛto refereefoɔ no ho no? Sɛ sɛ yɛwɔ gye sɛ. Lɔski atwam last because wogye tum wɔgye tum sɛ previous leagues na yɛabɔ no nyinaa na nneɛma nkɔ yie na sika nyɛ dɛ ɛnhyɛ dɛ ni hɔ nti na wɔn si sika ba nti before so wɔn bɛhyɛ Next wɔn bɛhyɛ yɛbɛhyɛ season ne the this season ase no mm. wɔn nso wɔn bɛtua wɔn ka. Ansa na yɛahyɛ ase. Edu yɛ yɛ me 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 yɛn doubt wɔn. Okay. Totally but yɛ mo yɛ mo wɔn benefit of doubt sɛ. Mm. Before sɛ yɛn hyɛ league n'ase no ɛma referee no nkɔ gyina park so so wɔkɔ di. match no okay. na saa sika no ayɛ dɛn ayɛ ready because yɛn nyinaa gye tom sɛ previously eh, eh, seasons na yɛabɔ no nyinaa no na kwaterekwa sika ni hɔ yeah. mo ba mo duru baabi a even sponsor koraa ba mo duru baabi a wɔn sɛ oh yɛasan yɛgyae mm. eti powerful aba eti mɛsrɛ mi nua bugatti sɛ onya abotrɛ mm. ɛma yɛnhyɛ mfiri nnuru sɛ sɛ September na yɛbɛhyɛ aseɛ yeah. Now yɛwɔ eh, August. Ɛnɛ yɛ 16th. Nti bi a kura na about the close of. Yɛnfa sɛ ending. The, eh, yeah, the, this month ending. Mm. Ne bi a sika na ayɛ dɛ aba. Okay. Which will help the referee sɛ ɔmo nfa nyɛ dɛ nfa nhyɛ aseɛ na ɔmo nfa. Because March na wokɔ di ne na yɛde yɛ dɛ yɛde sika yɛ dɛ wɔwɔ but bi a yɛ mo ɔmo saa old debt na ɛwɔ hɔ na. Ɛbɛ motivate wɔn ama wɔn de nneɛma bi a ɛsɛ wɔn yɛ dɛ wɔn yɛ no wɔn ahyɛ aseɛ de atoto kwan mu na wɔn de ayɛ dɛ wɔn de ayɛ nti I hope sɛ me nua Buga nya abotrɛ ne yɛnfa wɔn GFA foɔ ne ref ɛyi no like GFA ne ɛhɛn na wɔn wɔn nsɔɔto saa nneɛma no out because Ghana deɛ ɛka deɛ bebree yɛ dɛ ɛwɔ hɔ ɛda hɔ dada so wɔde aseɛ but Nyankopɔn yɛ adom a aban yɛsɛ aban de ka woyɛ dɛn a ɛbɛba ti sɛ Nyame boa ne yɛbɛhyɛ league no ase na ɛma yɛ a na wɔn kɔ gyina paaki ase ɛhɔ na wɔn bɛhu sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔ anaasɛ nsɛ sɛ yɛyɛ dɛ mm. yɛkɔ. Sɛ ɛba no yɛ fire ne ɛho sɛ yɛ fire sɛ ɛka na ebu kɛm kɔmɔ nyɛ ntua saa bama sa compromise sɛ mo de sika puduo bɛ hyɛ mu ama ama because 2005 ɛnyɛ easy o Emu odu. Wodi too much sɛ 5000 o nya korɔ ɛbɛ gyina ɛbɛkɔ akɔdi rɛ. Ɛti obi abɛbɔ bɔden sɛ obɛdi ne game yie na ɔnya akɔnya atoa so saa meda ase nti mɛba na watoa so ma buga. Lɔski man yɛnkɔ no nkakra nkakra saa no. Eh, asɛm wei bɛyɛ den paa sɛ mɛgye atom ɛfiri sɛ Lɔski na GFA na promise a lot. Okay. Wɔn ahyɛ yɛn bɔ paa bere bi a atwa mu. Nti wode wo ne sɛ ɛmoa no a yɛde wɔn kɔ adidie na wɔabu aka. Yɛka bi agum sɛ sɛ chairman anka wobaa yɛ referee mo sika nyinaa yɛwie. Yɛtua de ama mo. Yɛsɛnde koraa ma mo agum accounts mo ne mo sika. Ɛfɛ. Lɔski wote saa bere yi a yɛnya ni bɔɔl wia yi woda akonnwa na wohwɛ wo phone so unexpectedly wote ana na atwa 1000 bi lɔski wode fa to nsuo bi nom a ka nokorɛ. Ebia ebia ebetumi aba sɛ 31st Lɔski dabi kunkuro na abɛtɔ mu. Lɔski mi bo mese mini problem mese promise am kɔ yɛ ɛɛdɛ. Okay. Oh na referee fo ɛpɛ mo kyɛw pii yɛse yɛsa ahyɛ mo bɔ sɛ next season deɛ 2005 oh na ka no ɔmo asan de kura ma yɛ nti na mi adum sɛ deɛ ɔmo ni yɛ ka biem lɔski ka no kura pa sɛbi sɛbi wo ti bɛtum ahono sɛ sɛbi mpampuro kɛseɛ bi. Nti nti sɛ yɛ league no nso hyɛ aseɛ ɔde aseɛ anaasɛ ɛbɛhyɛ ase ne yɛfrɛ referees no bisa mu sɛ mepatwɔ mo sika na ɛkaa mu no mo nsa ka na ɔmo ka sɛ oh yɛn nsa nkan deɛ Kofi na yɛde wɔn abɛtena ha Lɔski na deɛ ɛwɔ sɛ yɛka deɛ yɛn yɛaka nsa nka yɛ deɛ ɛno deɛ ɔpa rekɔdo to ɛbɛba yɛn nsa nka deɛ deɛ ɛbɛte bi wɔ ha Woyɛ sure? bɛwura fi bɛkɔ akɔdi lɔski de bi Sika aka yɛ ne sika abɛyɛ nyinaa akyire yɛ ebɛtumi kɛ aka saa wanteme mmerɛ bi yɛ kan sɛ adɛn nti na afirifoɔ yɛde mo ka na sɛ mokɔ so ɛredi games yɛanka no wɔ ha. Lɔski referee foɔ de saa na yɛde yɛ wɔn Ɛne mu. sɛ na sika ni hɔ. Na sika Bafoɔ ni na hɔ. de sika ba o. Lɔski me se aba nyinaa akyi there will be there will be a problem me se the only thing Lɔski ɔn set debt no ɛma ko referees for the meantime. Okay. Otua ka ma ɔmo wie a yɛ san season na fresh. Lɔski maame ma one scenario bi. Ɛ me friend bi na ɔyɛ referee ɔda Okay. wɔ mu koraa na mebisa no this question a yɛbu ga yɛbisa yi a sɛ deɛ nti na referees no yɛtua ebi mu ka. Okay. Anaasɛ ɛka no bi kam before sɛ yɛabɛ start next season. Ɛna wɔ sɛ deɛ nti a yɛ ana mpanimfoɔ yɛ ne saa ne sɛ ayɛ no mpɛ so ɔn sɛ referee no a season yɛbɛ start a ɔmo promote some referees no bi. Yes. Eti na wo a wobɛ wɔ sɛ wodɔ wo kasa ɛwɔ sika no ho no no ɔmo ayi wafiri mu. Eti ɛwɔ sɛ ɔmo Yes, trap. Yes, ɔmo atɛm Fidie deɛ esi ma ɛka fɔ. hɔ nom. Okay. Eti wo a wobɛ wɔ sɛ wo ba abɔnten bɛ kasa fa wo sika bi twɛ wo na mmom no Kɔn no next tum. season ne deɛ Ɔnka ho bi. ɔnka ho bi. Look at the trap. Ɛyɛ afidie. Ɛyɛ Afidie na afidie. ɔmo sumi Ɛno no tɛ. ɛno no na yɛfa ne sɛ bia na first na sika ni hɔ. Lɔski deɛ woka no Ɛna sɛ sisi a Ghana Ghana ban de sika bɛhyɛ mu. Ɛdeɛ yi. Dabi Ghana ban ho ne sɛ yɛn football no biribi a ɛkɔ no ɛsɛe. Ɛno nti na wɔse sika no mede bi ma clubs no. Momfa bi ma referees no. Wɔn na ɛdi game no. Because sɛ referee no anidi amee a game no ɔbɛsɛe no. Yɛte Ghana aban promise wɔ mu no onim sɛ na debt nso da hɔ. Sɛ ne nti na ɔde sika ma wɔn sɛ wɔn fa bi ntua. Ɛna sɛ debt no Na wɔn motua san so fa bi nka wɔn dabi ho. wei no yɛante sɛ montua debt ɔse momfa na next season ɛyɛ 2005 meboa wanka debt biara ɛnti na ɔmo tɔ mika kɔ ɔmampani ɔmampani nkurɔfoɔ no ɛku yɛn ɔmu di yɛka ɔmu ntuae te sɛ nana me nua yi kɛn ɔse woyɛ wurafunu anim na akɔ kasa ho a next season Ɛna ɛna referees no ɔmampanyin ati wɔn so frɛ ɛna sika no ɛna watua watua anaasɛ ɔntuae Sika na ɔde ma wɔn sɛ wɔn fa ma class no sɛ class wɔn nsa nkan Dabi ana obi ansa dabi nka. dabi ɛno yɛ promise o bɛtɛ nte debt sɛ wɔn bɛtua debt bi ama wɔn wɔn sɛ season hyɛ ase a na ebetua wei appearance fee match Wɔn sɛ aka sɛ deɛ season hyɛ aseɛ o wɔn sɛ dɛn wɔn sɛ wɔn bɛtua ansa na season ahyɛ aseɛ sɛ ɛyɛ nnɛ anaasɛ kyerɛ me no mmienu nyina yɛ nim. Me deɛ deɛ mema hu nti na meka sɛ refereefoɔ no yɛahyɛ wɔn bɔ bi ama Dubeloski wɔn amfɔfele ama ehu yɛn asɛ wɔn di games yɛn sɛ refereefoɔ te mu tu amirika kɔ bɛ yɛn ntua mo kɛ nti mo yɛ okay ɛna yɛ kan yɛ ano sɛ wɔn bɛdi wɔn adeɛ ebia ne sɛ yɛse hɔ abɛka sɛ wodi agorɔ a wɔso bɛhyɛ yi te kan no to nyame ano season sɛ 2005 te wobɛyɛ din te bɛdi Loski one thing ɛwɔ mu sɛ Loski sɛ yɛsɛ yɛ start season awie deɛ a yɛma no nyɛ akɔnɔ yɛntu obiara ka yɛde no patro ate Oh, yeah, ne aseɛ deɛ ho na hia. season no nkɔ n'anim fɛfɛɛfɛ because sɛ season a league no a yɛbɔ no teams no wɔ 10 billion na referee no kɔdi game a Loski ɔno kɔba n'akoma ɛteɛ ni ɔbɔ nsuo ba nkora bɛyɛ 3 patro ate aseɛ na yɛntua ne ka Loski ate sɛ ɛha adwen ɛha adwen Loski thirdly owura Kurt mefiri no de kɔ Loski me campaign ama obiara ɛdu national team adwuma bi ɛne kɔ asɛ obiara sɛ kɔhwɛ bɔɔl no bi Black Stars. National team under 20, under 17, under 23, Black Stars proper, Black Queens, Black ayi bi a national set bi ne kwa sɛ obi asi hɔ. De ntia. Ɔpanin afa respect ama obi biara. Obi biara. Deɛ nti ma meka saa ne sɛ Lɔski. Yɛne nsɛnkyerɛfoɔ na biribi na te sɛ no a mo interview John Prisma mo videos bi yɛsɛn me adoma yɛ game yi a yɛbɛbɔ yi deɛ srɛ mo a mo ma amanfoɔ mɛ sɛ wote nsɛm bi sɛ na ahome te. Na sɛ yɛn Black Stars fo na adeɛ yɛkɔbɔ koraa. Yɛ yɛkɔbɔ koraa adeɛ yi. But ɔmo Park ba tumi yɛ ma sɛ dɛn. That's why me na me ka sɛ efi na de kɔ de ɔmo ayɛ yɛn ti no yɛn fa nyɛ adesua. Saloski ɛbɛyɛ a mo obi nforo ka nkɔ ha no sɛ kɔ akɔyɛ bi Goloski wɔ nipa nankasa Saloski ɔno no campaign sɛ yɛ mɛtaa n'akyi no ɔnfa ne deɛ mu obi biara. Obi biara sɛ sɛ nsɛntwerɛfo no wamfa ne di ama ma anaasɛ obi biara. Lɔski sɛ wohwɛ amanɔne a the moment wɔn bɛyɛ program sɛ wɔyɛ cameras ahodoɔ esi hɔ. Ɔpanin baako sɛ restaurant twitwi wɔn se amanfoɔ ba wɔn bɛnenam camera n'anim dodo ebi so ebi si nkurɔfoɔ anim nti mo ba abɛyɛ dɛn nti mo nyina abɔnten. Ɛdan no mu sɛ na nsɛntwerɛfoɔ nso ɛba ne dɔɔso. Yes eti wɔn wie na afei deɛ interviews ne deɛ ɔpanin de mic asi n'anim na nsɛntwerɛfoɔ saa de fo agugu n'anim. Sɛ ɛno hɔ no na nka bia nsɛntwerɛfo mu wɔ biribi ka a, wobɛtumi aka sɛ mogu yɛn anim ase nti interview koraa yɛne obi anyɛ interview na nsɛm no amma abɔnten. Ɛno But deɛ, sɛ deɛ moakɔtwe mo mic sɛ mopɛ nsɛm dabi, atie tie. nti mode mo mic ne mo phones akɔgu wɔn anim akasa awie nsɛm Wayɛ ɔha no awie na sɛn? mmom baabi deɛ yɛyɛ yi ɛyɛ campaign kɛse a Lɔski ɛbɛha wodeɛ wobɛhu deɛ Dabi, ɛbɛsi wɔ ha. sɛ wo Sɛ mopɛ sɛ mo qualify kɔ World sɛ Cup sɛ meboa. woka asɛm a Ghana ni bi ankɔhwɛ ama Kofi me ne wo nyɛ adwene. Adɛn? Ne nyina ne sɛ mo nsɛntwerɛfoɔ na Ɛno mo deɛ w'adwuma Dabi, wokɔ akɔyɛ wɔ ɛyɛ deɛ w'adwuma. nsɛntwerɛfoɔ na mo hu ne sɛ yɛgu anim ase no still na mo wie meeting no Nyabotrɛ. mo de mic akɔgu Meba, wɔn anim akɔyɛ ho nyabotrɛ, adwuma. nyabotrɛ. Nsɛm mo ha no sɛn? Nyabotrɛ. Ɛhɛn. Adwuma no deɛ wakɔ deɛ sɛ ɔde ba wode aba. Ɛhɛn. Baabi a wowɔ sɛ me kraman apam no a abɔnten wɔ mpɔ so wokɔ fie a na kɔgyina ne kwan ano. Dabi. Wopɛ awura mu. Sɛ sɛ nka mo Wate pɛ ne yɛ aseɛ? di anka mo anim hɔ a na mo aka akyerɛ wɔn sɛ Ɛno deɛ yɛne mo Lɔski awie. wakɔ report no da obiara na ɔbɛyɛ saa adeɛ wei. Wokɔ program ase a. Mo si egu mo anim ase. Yɛn me ma kɔ interview obi adidi yɛ atɛm a meka kyerɛ nipa sɛ wɔn yɛn nkɔ ne nkyɛn ne yɛn san kɔ interview odi yɛ atɛm wie ne yɛkɔ adwuma mu yɛkɔ yɛn kɔ blase na adeɛ kyerɛ ɔtu kaa bɛyɛ ɔbɛpa akyɛ wɔn ma sika sɛ na ɔkɔɛ odidi yɛ atɛm wɔ yɛn anim mm. yɛn ankasa ne yɛkɔ fie. Nti mo ne mo ayɛ interview awie nti mo de mo asɛm ahyɛ mo tirim ana. Saa teɛ waka n'asɛm awie wo deɛ wɔnya aba program no awie wɔforo kaa waba nti kɛ to deɛ kɔn asɛm dabi ɔka ne sɛ ne adwuma deɛ obi ahoɔden wɔ ne fie. So so wotie sɛ ɔmo wie interview no anaasɛ ɔmo wie program no ɛna nsɛntwerɛfoɔ because of yaw a ɛhyɛ mu ɔmo ankɔyɛ interview no a ɔmo nsɛm nua sɛ nkae ma abɔnten. Dabi ɛno tie o mese onya akɔ program no deɛ ɛyɛ wasɛdeɛ sɛ ɛsɛ ɔde ba mate wate aseɛ but but deɛ eh, meba program yɛ mo wɔ kwan mo wɔ meba tie wo sɛ ɛyɛ wo ya asɛ nsɛntwerɛni yɛgu w'anim ase nti animguase no akyiri nyinaa because of odwuma passion nti no wode mic akɔgu wɔn anim ɛde phones akɔtoto wɔn anim ɛyɛ wɔn interview a na ɛhɔ ne na aka no yɛ voices deɛ na ɛbobɔ ya no bɛɛ kɔ na ɔhu sɛ bi a kɛt koraa de bi so yɛ firi deɛ na amanfoɔ nam kurom ɛtu sɛ ɛni kwan sɛ kɛt adwuma no nyɛ de bi so koraa kaa sɛ kɛ obi counter nsɛntwerɛfoɔ no sɛ a ɔmu sɛ nsɛntwerɛfoɔ daa bi ɛka sɛ kɛt adwuma yɛ na ɛyɛ Nti- Ghana football nsie fans nti wo campaign a woyɛ no kyerɛ sɛ ɛnyɛ Ghanafoɔ nyinaa na bɛka sɛ monkɔ park nkɔhwɛ Black Star game yɛbɛnya bi ma ɔmbɛkɔ bi mu sɛ ɔmo nkɔ ɛna mese majority naa so support ɔpanin no majority of Ghanaians ɛn support pàtó ati aseɛ ɛna ɔpɔn sɛ ebi mu kɔ akɔ bɛkɔ akɔhwɛ nyinaa no yɛnhwɛ sen sɛ ɔba ɛkɔ alɔski ne mmɔden bɔ wɔ Ghana ha okay mene sɛ ɔyɛ interview wɔ se akonnwa deɛ ma ɔbɛyɛ 2 3 minutes abɛhu sɛ so ɔhye paa sɛ pane obi ase ɔsɛ kɔtena so bra bɛtena so na hwɛ deɛ ɛwom ɛnyɛ yize sane dara mu nyinaa sɛ sɛ woyɛ football a ka wo nka sɛ two times no bɛboa sɛ football no sɛ wodi akyire bi na woyɛ football paa woyɛ football people wo nka sɛ two times no bɛboa because pressure no so ɛso ɛso paa nti ɔsɛ onya free of mind na ɔde yɛ adwuma no boa ma Ghana football kɔ n'anim. Lɔski mepɛ akyɛw pii wonim sɛ akonnwa a yɛde ma nipa bi ma ne tena so bɛdi man so no ɛnyɛ mfeɛ bebree na ade bɛdi ayɛ ne yie deɛ wonim saa woyɛmfa saa adwene nto yɛ tirim yɛne kɔɔ bibifoɔ yɛ adwene sɛ yɛde yɛbɛtena akonnwa so a years na yɛde bɛyɛ yie yɛde bɛyɛ biribi yie mepɛ akyɛw yi sɛ ayɛ ato di 40 years ɔka afa akonnwa no so mepɛ akyɛw pate mu sepe ba ɛhwɛ deɛ asie ɔnkyɛe ɔnkyɛe sɛ ɔyɛ adwuma Burkina ma mpanin bɛɛ mfie sɛ ni ɛnkyɛe look at the changes ti obi wɔ wadi sáré sɛ ɔno waba no ɔba bɛ feed ne family. Ne sika na ɔpɛ no ne nsa nka ne onya nkɔ na obi a waba wonim sɛ mfe 8 na yɛde yɛ adwuma sɛ daabi mekɔ akɔpere akɔ mfie 12 na ne nyinaa ne sɛ saa mfie 6 no koraa mfe 8 no deɛ mɛde deɛ menya nwie yi lɔskin nti saa mfie bɛyɛ 4 no a ɛtwa mu no deɛ ne ɛhu yɛ okay yɛhu sae biara deɛ yɛde bɛhu ara ne sɛ yɛ football na ayɛ sɛn adrɔpe sɛ sɛ sika wɔn atwa ato ɛsɛ yɛyifoɔ koraa MTN fo sa de sika sa aba yi wode bɛ sika asa aba yɛ ɛkɔ ana 17 na 20 lɔski national teams no ɛhɔ nom sɛ kura problem san so wɔ hɔ biem because ɛhɔ nom sɛ sika ne hyɛ no ɛbɛyɛ den kɔ ɔpanin no wɔ teams bɛyɛ num ɛwɔ hɔ a yɛfa na 17 na 20 lɔski lɔski football deɛ mi sɛ yɛ nneɛma pii o wode wɔ aso to football team sɛ yes lɔski papa ne deɛ the best option ne sɛ ɔbɛfiri sena kɔ obiara ho atɔ no na nanu ɔpanin bi ba ɔno kɔ ɛyɛ ɔyɛ politician ɔsɛ ei ti mbuga mo ayɛ papa yɛ asa atena so biem ɛɛ nipa bɛɛ to obi ayi ti mo nam sɛ yɛ nyɛ nea ɛyɛ mo ayɛ papa yɛ asa atena ɛyɛ football foɔ na obi a mo mo te bɔɔl ase yasoma mo sɛ mo nkɔ nkɔ vote against mo kɔ yɛ teams mako nipa mako ma 114 abo sɛ ɔpanin kɔ. ba ba sɛ mene mmienu nyinaa nim sɛ kwan mo fa so yɛ election no ɛnyɛ ne kwan so no no na lɔski wo mebo ɛna yɛ sɛ saa nipa 114 no lɔski mebusa sɛ mohu ne sɛ nyɛ ne saa ade tena mo so mo accept yɛ 114 ɛkɔ mo fo aso vote yɛ ne nyɛ mbɛtɔ ate aseɛ o dabi ɛne ɛsɛ yɛ kɔ so against ah nti wei ne ɛto awie dabi ɛne yɛnim sɛ saa na ɛteɛ ne yɛ soso no ɛnyɛ kwan a ɛsɛ yɛto no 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 but lɔski meka sɛ ɔmo nyinaa gye atom okay ne sukuu na meka kyerɛ no sɛ sɛ yɛteɛ lɔski sɛnea ne yɛkyerɛkyerɛ mu ha yi yɛse yɛpɛ sɛ bi a adb yɛ bi a yɛpɛni wɔ ha yɛse yɛpɛgyapɛgye yɛn nsa yɛwie a yɛsa pɛ bi a deputy anaasɛ the vice yɛto wie a yɛse yɛato no nyinaa awie yɛne yɛte obi na ɔbɛte ne ho ase da bɛsɛ yɛte yɛn ho ase sɛ adb nsa nkɔ n'anim a yɛbɛyɛ sɛ deɛ ne yɛyɛ koraa no yɛato awie nkɔ yɛn anim ti lɔski yɛsa to obi mu koraa no a ka papa yi bɛsan so akɔ okay which is very bad. Na kyerɛ sɛ ɔmo pɛ. Ɔmo pɛ me se yɛto 10,000 ton papa na ne bɛsa akɔ biem. Na lɔski ade baako yɛ mmea ne sɛ teams mpanimfoɔ no soma sɛ yɛn nkɔ nkɔto aba a na asɛm asi. Asɛm asi. Ɔyɛ mpɔtɔ gba afɛ dɛ lɔski Mr. Akambi. You know what it is? M sɛ papa sɛ deɛ bɔfo akɛseɛ ni anigyeɛ asɔrɔ akoma mu ma ayi akwasi adu CEO bibia no go start anigyeɛ ɛɛ Kennedy Boakye Ansa CEO Nations. Wokɔ ayi basɛkɛ ɛkɔ boro wo afei deɛ ɔse kai football no wɔgyae wɔgyae ɔnyɛ bio wɔgyae. Odwane sɛ yi afei wonte sɛ Kwame Kyei wonte mmerɛ bi. Dr. Kwame Kyei sɛ wonyi so ne sika biom. Wɔte wɔnyɛ biom. Wɔnyɛ football no Yɛde biom. ka wɔn anim sɛ bɔɔl no yɛgya abɔ. Afei na no sa akɔgyina sɛ ɛyɛ o wodeɛ kɛt nsa tɛtɛm no deɛ ɛyɛ paa. Wanka bi ama na ɔbɛma afia o. You see, Zelensky, ekuro ma saa na ɛteɛ. Aho te sɛ ɔpanin bi kɔ abɛka nation fɔ mo bu afu. Mo mo de fiti wɔn akora mo ba no. Mo deɛ yɛ maa mo. Yes. Sati ɛsɛ. Nti Lɔski bɔɔl no deɛ wo ne get na ko a ɛne ɛwɔ problem. Oh yeah yeah yeah. Nti obi odi akyire bia. Nti Lɔski hɛ sɛ nka yɛ to no ballot box mu anka Kurt bɛwe. Me ka nyame wɔn atɔ soro yi. But yi nyɛ gu dan baako mu. Papa yi ɔne Prosperous Nado ɛna te akonnwa yi ti. Ɛbrɛ du sɛ sɛ ɔsɛ ɔmo sesa saa nneɛma no. So simple and short. Sɛ how for now deɛ even even yɛ yɛ classroom mm-hmm. koraa school school a yɛwɔ koraa sɛ yɛto aba koraa yɛn ka sɛ yɛpɛ boys prefect nti no yɛba class wɔ ɔpɛ asom ɛsɛ pagya wɔn nsa yɛde box to hɔ anaasɛ yɛde box si hɔ ne nyinaa yɛakɔ yɛtumi twerɛ edin no wɔ paper so deɛ ɔpɛ no na wayɛ wode na wode akɔhyɛ ɛyi no mu box no mu ba ha deɛ gye sɛ papa panyin pagya ne nsa te sɛ ɛyi no. Ah, ne lɔski mesi mesi na meka sɛ kura table no table no esi soro pulpit so ɛna ɛwɔ mu team ayi administrator tete fam ɛtete akonnwa so eti wo pagya wo wodi wobɛdi m'akyi anaasɛ wonni m'akyi lɔski kano kura. before sɛ ɔsɛ ɔsɛ even school school kura election a yɛyɛ no Before sɛ bɛpagya nsa wototo ani ahwɛ sɛ deɛ wo nua bi wo nua bi apagya ne nsa a ɛhɛn wɔ hɔ bi a na wo so wapagya nti papa panyin pa na ɔtoto n'ani ɛhwɛ sɛ bi a yi me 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 sɛ yɛwɔ agya apagya ne nsa a na buga so apagya ɛnyɛ saa na ɔsɛ yes wode ka no korɛ ti ɔpanin baako ɔbrɛkum ɔse ɔde ne nua baako na kura baako to kɔn baako to afei ɔsɛ ohun deɛ ɔnyɛ ɛti sɛ paa mi nyɛ dɛ ɛno sɛ ne wa na foro kaa ɛmu bɛ kum ba ɛti wa te ɛti bɛ lɔski anka ɛ ballot box a nka asɛm bi ɛni hɔ. Sɛ yɛ secret ɛna yɛfrɛ sɛ secret election. Saa na ɛteɛ Tiroski papa ne te hɔ wɔde kan koraa hyɛ ɔbɔ 10 billion ba wɔn a ɔtumi a ɔdɛdɛɛdɛ ɛlɔski sɛ wonim na sɛ wokɔto tia na ohu sɛ wo na wato atia no a ɛna get yourself out wobɛwe. Eh, because wɔ ho anim sɛ woto kwaa tia no wobɛha no. Baasa nka yɛde kɔhyɛ box mu di a nka ɛbɛyɛ den sɛ obehu sɛ wei kɔto tia anaa sɛ wei ɛto ma. Kyane ese ese nano Abdulsalam Yakubu bu afuna papa nya abote ni wadi biase nya hwɛ a moba league mu yi deɛ monya ne ntɛm koraa bi 80 years cause sɛ Eloski yɛyɛ ne sɛ deɛ a Eloski friends and cronies me nua mo nko a wote sɛ wɔte wɔntumi ne natamfo nyɛ adwuma Eloski yɛdeɛ yɛni problem bɛtumi se dabi yɛntumi But wate aseɛ? Na mmom sɛ ɛ sɛbi sɛ ɔno de ne ka wɔn asɛ obetumi aboa ma adwuma no akɔ so a ɛnha adwene. Okay. Ate bɛtɛ adwuma no ɛkɔ no Ghanafoɔ no ɛho ni sɛ ɔpanin baa yɛ yi yɛ football na sɛe Lɔski. Na sɛe sɛe Lɔski video sɛ last season sɛ yɛbo nkɔfoɔ paa o. Mm, amanfoɔ aso yɛ hye paa. Ɛbiri da brada wɔn ho bi. Beatings. Yɛbo nkɔfoɔ brutaa. Nkɔfoɔ tiw ne ade mogya. Yɛwɔ nkɔfoɔ sekan kuom yɛhu baabi a case na kɔsi. Wafirifoɔ bi tɔ mirika bɛyɛ 200 meters ɔhuri te sɛ deɛ ɔte sɛ Tyson Gay no Amerika nko a Trotsky ne nyinaa we are not Nestle fans yɛn ho kyere yɛn Trotsky me deɛ deɛ mɛka ne sɛ sika ne deɛ abam Beloski ɔpɔn ne nyinaa mu no yɛ football ne deɛ papa sɛ wobɛte aseɛ sɛ nano ɔse munya abotɛ mo pere dodo ade kura tɛtɛ mi nya nnuri ɛduru a menim nea mɛyɛ Lɔski ɔkɔ sa kɔ nada tɛtɛ ma wa bɛgyina bia ɔkɔn bɛbu wontumi nkɔntɛste no wayɛ big man Lɔski incumbent deɛ ɔte so woboa ɛbɛyɛ den Ghana election kɛkɔ 12 years nka wobɛhu saa nkɔfo kuro yɛ na bɛsa akɔto na wo fa na abɛfa ɔne ɛte soro biribi ayɛ ne dea okay Lɔski papa ne deɛ nyame ebedu wɔn so ma football na yɛ akɔnɔ ɛyɛ fa yɛde yɛ hu yi mfie mfie so wahyɛ ase de sika aba mu ɔmampanin yɛ sɛ ɔde aseda ma no ɔmampanin ayɛ adeɛ ɔmampanin ayɛ adeɛ lɔs nyɛ sɛ anka asɛm bɛsi cause NPP MTN kura mate sɛ ɔmampanin kura so di nyɛ sɛ kɛt deɛ ne kyerɛ yɛ o nyɛ sɛ wode hwɛ bɛ wode frɛ kyerɛ ne ba no ne nyɛ Ghana foɔ edu baabi a na mo kasa adɛn sɛ mate sɛ Ghana foɔ bi eh, football people foɔ bi ka sɛ yi eh, ɔde sɛ wura kɛt yɛ NDC ni nti na aban wei eh, yɛ oh dabi ɛnyɛ saa ɔhu sɛ NDC ankasa in terms of football nankasa deda saa deɛ a but ate aseɛ ɔmu baa sɛ national team nankasa ɛno deɛ nyɛ sɛ bi yɛ politics but yɛnya yɛnhwɛ sɛdeɛ ɔmu baa nneɛma si teɛ but ate aseɛ nti ɛnyɛ sɛ bi a kɛt but ɔno no bɛhu sɛ football no ɛwɔ fam yɛ nneɛma soso nkɔ yie ɛna ɔno apɛ sɛ ɔma nneɛma Ghanafoɔ ani tumi gye kɔ football ade baako adwuma mi ani atumi gye kurom a ɛyɛ football yɛ a ɛna mi sɛ ɔma mpanin so ɔmu manifesto lɔsi ɔka ɔka wɔ mu ɛka ho bi sɛ ɔbɔ bɛbɔ football ne tumi akɔ n'anim ne sɛ bi a kɛt sɛ bi NDC ne bɛt manifesto ne nsɛm no a na ɔbɔ ntoa na ɔka yɛ no ɛna wafɔ fele lɔsi Mr Kɛt deɛ me deɛ maka sɛ ɔde Ghana kora akɔgye World Cup ba a ɔdɔ no a yɛwɔ ne deɛ lɔsi is not there cause wamma fairness anyɛ adwuma sɛntwerɛfoɔ apam yɛn yɛbɛduru Premier League mu ma nana mekaa sɛ kɔtɔkɔ ne Carrera nipa 120. Na ɔmo gu ɛhɛn tuatua mu saa nti yɛn ni yɛn na ebetumi ayɛ ho dede. Ti lɔski wɔn fa anidie ma ɔmo mpanimfoɔ ɔmo tete hɔ nyinaa yɛ nsɛnkyerɛfoɔ. Wate ate aseɛ ɔmo nfa nimdeɛ ma sɛnɛ bɛyɛ a betumi ayɛ lɔski mi kura ma mi nfa ne quotation ntwa toɔ. Okay. Na ɛnna ɛbɛkɔ Daniel. Hey. Daniel 2:21. Deɛ ɔde no kɔto gyata buo mu no. Wait, Daniel. Hey. Okay. Ɔse and he changed and he changed the times and the seasons. He removed kings and set up kings. He give wisdom unto the wise and knowledge to them that know understanding. Memfa mma yɛn yɛn kasa mu. Daniel tire no mmienu kyekyɛ mu a ɛyɛ 21. Okay. Ɔse ɔno na ɔsakyera berɛ ne nna. Otu ahene, osi ahene. Ɔma anyansafoɔ nyansa na ɔma wɔn a wɔnnim nhunumu nimdeɛ. Nti wei wode ma hwan? Papa Mr. Kurt. Nyankopɔn no na ɛsɛ hene ɔno ade ti nti lɔski Nebukadnezar ɔtena akonnwa so afei deɛ sɛbi mm. ɔdane nneɛma nneɛma bi wato ate asɛ ɛtia na yɛyɛ nti yɛneɛ yɛ queen mother Queen mm. Elizabeth 50 years ɔkɔɛ ɔkɔ nana meyɛ ayi bi ayi France ɔhene bi di so nko 72 years na sɛ ɔhwɛ otumfoɔ ba ahema a wafiri mu yi wɔn mu hyɛ aseɛ ba ebi ba 1880 something mm. wei na ɛtɔ so bɛyɛ nsia pàtó ate aseɛ te sɛ ne wiase tie biara no sɛ obiara bɛkɔ biribi a bɛyi abɛbɔ na awie eh, dabi tie meba biribi a bɛyi abɛbɔ na mmom sɛ woyɛ adwuma no a mm. yɛbɛbusa sɛ ɛdeɛ bɛn na wogya to w'akyi Tiloski Buga Prof yɛn mmiɛnsa ne yɛwɔ ne Mr eh, Yɛwɔgye mm. yɛaba Liberty abɛyɛ adwuma ɔdi na yi a mewɔ gyidi sɛ kakra a yɛ ato hɔ yi yɛkɔ a amanfo bɛgyina baabi abɔ edin sɛ Buga, Losky, Prof. Adwuma a bɛyɛ yie. Okay, Kofi, Mo agyapadeɛ a moyɛ tu, moyɛ adwuma pa. Ɛni ate bebree wɔ abɔnten nti no, Owura Kurt, wɔte yɛn nka a, ɛnɛ deɛ ni Nyankopɔn na ne si hene, ɔno a ne san so tu hene. Ɛne ɛkɔ Daniel, yes, ɛhɔ a. Ne kyɛ sɛ nibrɛ na aba. Nyankopɔn ni abere, 221. Ɔno. Owura gyatabuo no mu no wanwu. Nti sɛ ɔno ara hwɛ sɛ nea agya no asi asɔ a na mmoa no aba n'anum no a, ɔno ara bɛhu sɛ ɔmu di a Nyankopɔn na gyee no. Anka ɔmu wura mu a, ɔyɛ nkurɔfoɔ na ɔmu de no kɔto mu na baako Patrick kɔtɔ mu. Ɔmu yɛ no sɛ biribi no. Okay, but meda ase Bugatti dodo. Mesɛ yɛwɔgye blind na fa kakra sɔs no yɛmfa kɔɔ so no. Ah, yɛdi nkɔmmɔ pii. Congress ɛbaa so ne mu nsɛm negative and positive ɛne one or two bi a wɔde bɛka ho na yɛmfa course na yɛmmra ma no ne. Lasky, uh, ma menkyia atiefoɔ bio. Okay. Na men start from uh, Kurt asoɛyɛ. Okay. Ɛm sɛ ewiase a yɛwɔ mu no, biribiara a wobɛhyɛ aseɛ biara ɛsɛ sɛ ɔhwɛ na woyɛ dɛ woyɛ no yie because ɔhwɛ aseɛ na wanyɛ no yie a afei bɛduru sɛ ɛkɔ awieɛ no na wopɛ nneɛma bi de ayɛ dɛ ayiyi wo ho ano mm. ebi na ɛsɛ kurt ɔyɛ dɛ ɔyɛ no okay. because fu eh, football yɛhyɛ aseɛ nyɛ no ɛna yɛnya nsi yɛnya nwiɛ Because afei na nimdie no saa yɛ dɛ ɛba. Sisi yɛsi yɛ de biribi de deɛ AI anaa meboa. Oh yeah. Ɛbɛka ho. Mm. Ne yɛ ni ɛɛ ɛɛ V V V VR ne yɛ ni. Dabi dabi dabi. VAR sorry. Na VAR ni hɔ. Na VAR ni hɔ. Na VAR ni hɔ. Ɛna egu mu ara na yɛ dɛ yɛkɔ yɛn anim saa nti football no deɛ ɛnya deɛ a ebesie. Ɛfɛ na ɛkɔ n'anim koraa. Eti so ɔka sɛ yɛn nsa yɛ yɛ yɛ. Wohu sɛ FIFA foɔ deɛ na yɛ ɛyɛ three terms. FIFA. Ghana ɛɛ ɛna CAF nso yɛ three terms aa. Yes ɛna yɛn Ghana foɔ yɛ deɛ yɛ two so wate aseɛ. Yɛ deɛ no deɛ ɛɛ 2019 normalization time ɛna mpanyinfoɔ tena ase hun sɛ daabi ah ɔpanyin bi baeɛ na yɛfrɛ no sɛ Yantakyi. Ɔdii akonnwa no so kyɛe. Ɛduu baabi koraa mpo no, agye sɛ ɔno ankasa pagya Kwabena ne nsa. Kwasi, Kwasi Nyantakyi koraa no, tie o, ɔkɔɔ first term. Na yɛ, ne, na yɛsi yɛ, ne yɛto aba o. Ɛnyɛ sɛ bi a o, ɔ, ɔ, ɔnyaeɛ no na ɔdi so saa na ɔkɔ o. Ɛɛ, sɛ wei, wei nso yɛbɛto aba o. Yeah, meba. Ɛhɛn. Ɛna meka sɛ yɛde aba two, two terms. Yeah. A ɛyɛ 8 years. Mm. Hmm? 8 Yeah, years. yes. Ɛna woba no, yɛbɛto aba no, na onim sɛ ɛyɛ 8 years o. Mm. Ɛna wadi mu wakɔ first term eh four yeah. Wakɔ second term ɛno nso yɛ four mm. Now ayɛ kasa yi wowɔ 2 years ahead of you. Yeah. No atwa 8 years no. And wofiri sɛ wowɔ biribi a wɔbɛyɛ biara no a yɛ mmerɛ a wo 2 years na ayɛ dɛn aka no mm. Bɛto kɔtena se kɔkyinkyim nkurɔfoɔ nsa. Ah, ɔne Ɛkɔtuatua ɔne ah. kɔkyinkyim amanfoɔ nsa. Pasa hwɛ Ghanafoɔ yɛ Ghana Ghana na yɛ mpanimfoɔ na Obi obi papa obi wɔ fa yɛ Oh, ɔkɔtena obetumi ah. akɔkyinkyim ne nsa ma no Ebi ayɛ na yie. wotoɔ sɛ ɛna obi kɔhwɛ ha na wɔtwitwatwitwa n'ani. Wokyinkyim obi sɛ sɛ abatoɔ yɛto abatoɔ even school aba koraa yɛto school. Eh? Mm. Class eh, primary school aba koraa yɛto no sɛ. Yɛde Ɛwɔ a box yɛpagya yɛde nsa. yɛde box bɛsi Wɔ hɔ. a yɛsɛ yɛpagya nsa. Eti sɛ adwembɔne ne wo tiri mu a. Hmm? Mm. Adɛn na wɔamme yɛn nto no sɛdeɛ yɛto aba no? Nti yes or no na nka mo a mopɛ yes no monkɔto no foɔ nto. Yes! Anaasɛ yɛn nyinaa Yɛabobɔ, yɛto yɛ, yɛto no at the same time. yɛabobɔ nkrataa yi agu adeɛ mu. Anaa Ɛɛ wode ɛtwerɛ deɛ wɔpɛ sɛ ɔde tu, wɔpɛ yɛwɔ sɛ. yɛwɔ yes no. Yes, Nti wo a enti, wopɛ yes no wakɔyi wɔ, yes. yes. Wo a wopɛ no no wakɔyi no. Saa. Anaa yɛde no adaka si ha, yɛde yes adaka si ha. Wɔn deɛ mekyerɛ wo no. Mm. But Wo wo tena hɔ na wokɔ ka nipa bɔ mu wiem pagya pagya wɔn nsa saa wɔn yɛ nkwadaa eti na meka kyerɛ sɛ yɛ Ghana yɛn mpanimfoɔ no wɔn nim deɛ ayɛ dɛn sɛbi o sɛbi o ɛwɔ fam ebinom deɛ bebree nim deɛ ayɛ dɛn ɛwɔ fam okay ɛna Bible nso nim deɛ a mema nie nso da bi wɔn yɛ dɛ wɔn brɛ so ate aseɛ okay eti kɛ ɛyɛ kɛt ofii sɛ wɔdaadaa yɛn. Wobaa football mu yi, biribiara nyɛ yie, ɛnkɔ yie. Biribiara ɛ ka kaafo ɔkɔ yie a wa da last time sɛ meka kyerɛ wo sɛ kaafo ɔkɔ yie biribiara bia na yɛde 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 ɛkɔ promote no maa no kɔɛ. Ghana wo deɛ from the time ɛyi no ɛɛ 4 years 4 years a wadi a wadi 6 years yi. Fa wo wo nsa si fam ka kyerɛ sɛ Kurt wei ne wei ne wei ne wei na mpuntuo wei na ɔde Sɛ ayɛ dɛ. sɛ CAF nso ahu nimdeɛ a ɔde aboa CAF dwumadie Wɔn no nti na nyinaa ɔmo bebree ɔma wɔn no wɔn kɔɔ hɔ. nyinaa yɛ mpanin ɛwɔ bi wɔ bi ɛna meka sɛ Africa yɛ nimdeɛ no yɛ dɛ wɔ fam. Even Okay. wokɔ Egypt Egypt nyɛ wɔn na ɛm na Africa yɛ sɛ Africa Egypt Morocco Senegal no nyɛ wɔn na ɛyɛ yi ti adɛn na nka yɛnkɔ yi ɛyɛ ɛ ɛ GFA boss mfiri hɔ ne yɛmfa no nkɔ CAF ne yɛba Ghana wo deɛ deɛ woba yɛ wonyɛ hwee. Ɛda bi mmerɛ bi meka kyerɛ wo sɛ ɛdu baabi a onipa wotumi de di ɛyi wɔayi ho wo past glory. Okay. Wo past glory. Okay. Enti CAF no wɔn ahu sɛ Ghana football no Yɛnim mu. yɛnim mu ɛne mmerɛ bi a atwa mu ɛno na ɛde no akɔtena hɔ. Ɛno na ɛde Kurt Ɛna akɔtena ɛsɛ ne hɔ. nyinaa ka ho. Ɛna meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ ne performance o ti o Okay. ɛnyɛ ne performance. Ɛyɛ ɛyɛ Ghana past glory na ɔyɛ dɛ wɔdidi wɔdi hɔ yɛde no akɔtena hɔ ɛno no nkyerɛ sɛ wayɛ biribiara wɔ wo man nim. Okay ɔnyɛ hwee ɔnyɛ hwee Kurt nyɛ hwee okay wokɔɛ a wɔse yɛnsa ama wo sɛe one term nka yɛma wɔn deɛ ɛsɛ sɛ nyɛ wɔne na ɛso ɔde ɔde one term ne ma no wɔse GFA boss bi ɔbɛba biara no yeah obɛdi three terms eti wo Kurt wobɛka kyerɛ me sɛ Saa mmerɛ a wote soɔ yi, Nyame boa ma fɔ wo two terms no wie na yɛse yɛkɔto aba a bɛka kyerɛ me sɛ wonkɔ. Ghana ni, Ghana ni, Africa ni. Mm, Africa ni bɛɛ na aka sɛ me sɛdeɛ mo si bom din ma sɔle me kɔm baabi. Sɛ ɔbɛkɔ bɛ depend football peoples no ne mmɔden bɔ no na ɔbɛto aba ma no. Nyɛ football peoples yi ara na wɔkɔ akɔkyinkyim wɔn nsa yi. According to ɛyɛ mpanyinfoɔ nkɔmɔ wɔn di kura kyerɛ sɛ wɔn ara na ɛde proposal no kɔma mpanyinfoɔ sɛ wɔn bɛ sɛ wɔn sesa no three terms. Ɔno ɔno so ɔno ara na kɔɛ ɔno ara nyɛ nyɛ mpanimfoɔ bi ara na kɔɛ o. Ɔmo sɛ ɛyɛ crabs no. Ɛna ɛde letter kɔ maa oh, masa. ɛfɛ mpanyinfoɔ nso ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ three terms. Pɛ pɛ ɔmo wei no club ɛsɛ nka even club na ɛdɛ propose ka kyerɛ mi sɛ club bɛ ɔmo nka club korɔ ɔmo de saa proposal no kɔ. Owura Prosper sɛ ɛyɛ crabs no lawyer. Clubs bɛn club bɛn. Ɔsɛ ɛyɛ crabs no ɛna ɛde proposal no kɔɛ. Sɛ sɛ o hɛ mm. before sɛ bi a ɔbɛyɛ proposal bi a ɔde club ɛyi Asante Kɔtɔkɔ ɛɛ Aduana Stars Aduana ɛn ɛɛ Mediama wɔn de saa proposal wei ayɛ dɛ akɔ wokɔka wokɔka clubs a yɛwɔ now even ɛyi ɛyi ɛɛ Premier League sɛ wɔ 18 18 ɛyi clubs. Yes. Ɛno nyɛ Premier League nko ara na ɛyɛ ɛyi no. Yɛ Division One wɔ hɔ. Ɛna mi ka no ne nyinaa nti wɔn mu ɔka sɛ club deɛ. Ɔsɛ yɛ clubs no ɔnka sɛ yɛ club. Ɛyɛ club deɛ sɛ bia baako bi na ɛde kɔ yɛ clubs no. Ɛna mi sɛ clubs proposal kɔ maa mpanyinfoɔ clubs ne nyinaa na ɛde kɔ yɛ. Wɔn kɔ three terms. Clubs ne nyinaa na ɛkɔ yɛ. Ɔsɛ yɛ nyɛ wɔn nyinaa. Enti hwɛ, sɛ wonunu. Deɛ wɔn ni sɛ sɛnea yɛhu clubs no mpo ate aseɛ bɛ sɛnea mpanimfoɔ ka na yɛka sɛm sɛ sɛ asɛm bi ni adanseɛ a yɛtwa bi di adanseɛ eti deɛ ebɛtumi ama yɛate aseɛ no sɛ clubs na ɛto maa no no ɛne vote na wɔnyɛɛ no wate aseɛ because election ama yɛhu sɛ yɛ clubs naa clubs naa okay cause sɛ wotwa bɛyɛ clubs bɛyɛ nsia na yɛ sɛ wɔn anto ama no na. 8 meboa ɛma din koraa baae. Ɔmo ma ka gyina majority naa ɛto maa no. Anto koraa. Anto koraa nti sɛ 18 nti bɛyɛ sɛ bɛyɛ 12 anaa yi deɛ ɔmo nyinaa akɔto maa no. Okay. Sɛ 8 na ato ɛna 16 clubs nti bɛyɛ 12 deɛ. Sɛ ɛyɛ both division 1 and the ɛyi no. Yes, ɛyɛ division 1 ɛne women's league 1 hɔ nyinaa nti. Lɔsi kyerɛ sɛ clubs ɔmo anto bi ɛpɛ saa clubs no deɛ dodoɔ no ara na ɛpɛ kɛt. Edi na ama nti yɛn ebi example koraa betumi ebi ɛne Gold Stars, Nations, Aduana Stars ɛne Kaara teams na wɔn to maa ne ne deɛ they have accepted nti sɛ wɔn nkasa ebi wɔn agye atum sɛ wɔn kɔ tɛɛtɛɛ mu a ɛkyerɛ sɛ lɔski clubs na nkasa ɛpɛ n'asɛm dɔ no sɛ ɔpanin baako ɔse ɔno kwan Kaara foɔ CEO no mm. ne interview wɔse na nkɔ no kɔ ɔnye ntum ɛtɔ bɛhu vote na ɔpanin nyaeɛ no ne ho adwiri no nti ɔma ɔhu nea wɔnka 91 percent. Ɛnyɛ easy. Lɔski lɔski ayi ka asɛm bi wɔ ha ɛɛ prof ɛɛ eduru baabi Kwasi Nyantakyi o ne yɛ ka o Kwasi wayɛ adeɛ, Kwasi wayɛ adeɛ, Kwasi wayɛ adeɛ, Kwasi wayɛ adeɛ. Eduru baabi Kwasi deɛ woyɛ yi na ahantan ayɛ dɛ aba ne mu. Me mekaa sɛ ɔmo baa Kumase na ɔte me nkyɛn sei saa mmerɛ yi ɛyi ɛɛ frɛ baabi Friends Gardens ɔho ɛhɔ na wɔn bɛdidi yɛ ne yɛ yɛ kɔbɔ yɛ ne Egypt anaasɛ wei bi match bi kyɛ sɛ amanfoɔ mu di n'akyi koraa ɔntumi kyerɛ sɛ n sɛ ka wahu wahu ogye FA boss ɛna yɛ nyinaa hɔ na kyɛ sɛ yɛ mmaa akɔ akora no ayɛ dɛ. Ahantan. Wobɛtumi akɔ pula no. But ahantan ba wo mu no. Ahantan na ɛba wo mu sɛ saa mmerɛ na ahu deɛ mekyerɛ no. Wɔn a wɔn bɛyɛ Hosanna Hosanna no. Mm. Wɔn a na ɛbɛyɛ o crucify. Saa. Me na meka kyerɛ wɔ. Eti Kwasi Nyantakyi. Me sɛ mehu saa hu sɛ saa deɛ ɛyi football wei na wɔn yɛ aba yi a ɛɛ sika sponsorship wɔn aba wɔn de wɔn ho nenam mu yɛ yɛ yi na ne nyinaa yɛ agenda. Agenda sɛn? Agenda sɛ wɔn pɛ so wɔn de de boa no ma no yɛ dɛ etimi sɛ akɔ n'anim. Ɛno na wɔn yɛ no. Aban no pɛ sɛ ɔboa no. Aban masa hwɛ Ghana ha na yɛtie no. Ghana ha na yɛtie. Aban no ahu sɛ yɛn football no nkɔ yɛ ɔde sika bɛhyɛ mu sɛ ɛyɛ agenda. Oh no tie football no deɛ hwan na ɛma no nkɔ yie? Hwan na ɛma no nkɔ yie? Sɛ aboa no tie aboa no aboa no ne ti no ɛsɛe a. Deɛ aka yɛ ahoma, wɔwɔ wo twa a ne ti ahoma. Nipa no a wɔn guo no wɔn yadeɛ na ɛnyɛ yie no, ebi na ayi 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 Bugatti kaeɛ no, ɛnyɛ sɛ yɛde wo tena so 20 years, sɛ wonim nimdeɛ a, wobɛtena hɔ saa ma wɔn akɔ mfuo mu na wɔn aba na ato hɔ saa na ato hɔ na ato hɔ. Wate aseɛ? Yeah. Kwasi Nyantakyi ba nsɛm bɛn na wɔwɔ abɛka no wɔ kurom anaa mbɛyɛ sei na mɛyɛ sei mɛyɛ sei mɛyɛ sei busa nso ɔba yɛ sɛ na wayɛ. Ɛyɛ exam baako exams baako na yɛn nyinaa yɛtwerɛ. Obi tumi twerɛ ara gye extra sheet na even one sheet no koraa obi koraa ntumi ntwerɛ ma no nnu ɛyɛ half. Ɛno na meka no. Nso ne nyinaa yɛ exams baako yi Saa ara. nti nyɛ mmerɛ dodoɔ a yɛde bɛma a yɛma 30 years na ntumi nyɛ hwee a wontumi nyɛ hwee. Nti wɔn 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 to no bo ase. Na Ghana wɔn bɛ yɛbɛ pagya saa de wakɔ o. Yɛbɛ gya o sɛ sɛ puu. Afei yɛsesa wo koraa ɛnyɛ dɛn. Ɛnyɛ yie. Okay. Ɛsesa wo a ɛnyɛ yie. Because asɛm a yɛ lɔski ɔka ɛ ayɛ sɛ ɔpɛ ne te aseɛ. Bàtɛ ɔte aseɛ sɛ woyɛ bibini paa na wosɔ akonnwa no koraa wokɔtena ase no wonim deɛ ɛwɔ mu. Sɛ akyire yi no lɔski ɔkɔsi ntakyi wanka asɛm sɛ hwan na ɔsɛ sɛ ɔpagya wo nsa ɔsɛ dɛn anaa meboa. Ɛgye sɛ ɔpagya wo nsa na wo na wobɛ challenge me anaa. Wo na wobɛ challenge me anaa nyɛ ɔpɛ ne kɔsi nyantakyi na kae. Na wo na wobɛ challenge me anaa afei wohu na awie deɛ ɛbɛsi yɛ. Nka twa deɛ koraa ne ɛsɛ wɔhu sɛ yɛba a mo nkɔgyina hɔ. Ɔma no nkɔgyina ho. Yɛn ara yɛ kurom lɔski panin bi wɔ hɔ ɔnte deɛ ɔka ɔse me ma mpagya me nsa sɛ obi mmɛsi mu anan a obiara ni hɔ. Ɔhu deɛ vote no kɔ yɛtwe ne mu sɛ biribi no. Nti lɔski saa na adeɛ no teɛ ti nyame ɛne abibifoɔ no lɔski yɛwɔ problem. Okay. Yɛte baabi na sɛ hɔ da ebi sɛ ebesi fam. Mm, saa na yɛdeɛ no teɛ. Saa na yɛteɛ. Because sɛ woyɛ panin a sɛdeɛ na Chairman Solo ka no woyɛ panin a ɔho ebie kwan ma wo baabi a ɛsɛ wowura biara. For the sake of radio nti bi a wokɔyɛ biribi koraa no a wotumi wura hɔ ntɛm but wonyɛ gya radio adwuma no yɛ alɔski. Bi asɛm wɔgyan ɔse na mebɔ bɔɔl yi mekɔtɔ mu a mentua ka. Bɛɛ bɔɔl no menya retire a metɔ a metua. Nti lɔski nnɛ no a ɔpanin Kɛtɛkwaku baabi ogyina no in the name of Ghana ɛde ne kɔ n'anim pàtó ate aseɛ mm. but ofiri so na asɛm ɛsɛ nti ɛno na ɛde asɛm no nyinaa but lɔski papa yi deɛ edi agorɔ abɛ 43 years yɛma ne yɛma no opa opa yɛmfa nsa ha sɛ mm. yɛma no another one term kɔ a. Wɔbɛsa akɔ akɔpɛ sɛ mo o mo ɛyi no nneɛma kakra bi wɔ ha sɛ nka meyɛ ma anya nwie. But football football yɛnyɛ dɛ yɛnyɛ nwie. Football yɛnyɛ nwie nti nyɔnko ara so na nyansa wɔ tiri wo tiri mu a bɛtumi ayɛ dɛ abɛyɛ wie. Sɛ wei no wanka sɛ ɔno na ɛkɔ saa yi no ɔse FA president bi a ɔbɛba biara 3 terms na ɛde ama no. Ɛneɛ nka wo deɛ kɔɛ hwɛ kɔ wo tie o tie wompɛ problem ɛbaa yɛ sɛ ɔne yɛbɔɔ din ka wo deɛ gya hɔ kɔ. Wo two terms no wie na kɔ baabi. Ɔkɔ no bɛyɛ a fine ɔma yɛ a. Yes, ɛnyɛ w'asɛm. Sɛ o hɛ hɛ ɔmampanin kofoɔ. Mm. Na yɛ kasa ma akyerɛ o ɔmampanin kofoɔ. Wɔbɛwie ne ne terms wanka sɛ akonnwa na ɛte so no ɛsɛ nka 5 years na ɛbɛyɛ dɛ. Ɛbɛboa. Ɛbɛboa. Yeah. Wanka. Nanso ɔkɔ. Baasi kɔkɔɔ yɛ ansa na ɔkɔka sɛm no. Ɔkɔka n'akyire. Mo wie na mo bɛyɛ no saa ɔno deɛ wa wɔyɛ ne ne adwene no adwenkyerɛ no ɔyɛ dɛ ɔkyerɛ yɛ ɛno na ɛma hu sɛ woyɛ ɔyɛ wei wɔyɛ leader. Mm, nyɛ sɛ ɔte so na ɔde deɛ ɔte so wopɛ sɛ wopɛ deɛ nti wo sɛ o mo yi mfa nkɔ five mo mfa nkɔ five wɔde kɔkɔ yɛ ɔkɔka sɛ so aban ɛman aban ɛ am am ɛɛ am ɛɛ government mm. for ɛyi atames ɛbae. Yeah. Ɛyi ɛɛ Mahama. Mahama. Mahama ɛbae. Mampanyin ɛyi Akufo Addo. Akufo Addo bae. Ɛnyɛ fo yi a na yɛte so yi. Fo yi a. Yes, nti wo deɛ kɔ. Okay. Ɛno ti na ma mi. Yɛn fa kɔ so. Ɔmampanyin John Dramani Mahama abɛn na ne 4 years aso a ɔsi Ghana fɔ mi se mi nya nwie ɛɛ mi bɛ nwie. Mesi daabi ɛdaabi menya mɔ so aka lɛnto nti mesi ama ɔman no nti mesɛ ma mensi nwie. Lɔski ɛdu wa 4 years ɔno a saa bere wahyɛ sɛ fa ne mpaboa de nneɛma nyinaa pake akɔ. Ɛyɛ ɛyɛ mmara na yɛde yɛ adwuma. Okay. Nti Lɔski wɔn ni so deɛ ɛbɛkyɛ. Yɛkɔ aba. Yɛkɔ aba nti ma memfa kɔɔso na yɛnkɔ mmla. But meda ase yɛkɔ aba na yɛabɛdi ɛma no nkɔmmɔ ewia na yɛde de aka no nso asan toatoa so. Amanfoɔ ahyɛ ase yɛbɔ wura mu. Nama no yɛ 0536 30 40 72. Anɔpa yi wo nso wowɔ akwanya sɛ wobɛka program no ho. Ma memfa ɔfrɛ ne odi kan. Hello, good morning. Morning. Ɔpanyin kɛseɛ anɔpa odin na baabi a kasa firi. Pacho SK Sare Dɔme Abra. Me pacho ma yɛntie from Dɔme Abra. Yoo me pacho meda mo ase ne adwuma a moyɛ na church deɛ no sɛdeɛ ɛɛ host no baako si kaeɛ no ɛno ara na metie mu sɛ ɛno ara na ɛwɔ me tirim sɛ ɛka me koraa sɛ mo obiara nsi hɔ sɛ church wɔ mfiri so a obiara nkɔhwɛ ɛɛ national game no obiara nsi hɔ because adeɛ a ɔyɛ no ɛnyɛ wahu wogu football baabi a ofii a ansa na ɔyɛ regional ho ahoa biribi akɔ na program hɔ ansa na ɔba wei so no wahu sɛ yɛntumi nkɔ anim a nneɛma nyinaa mo ka yɛtie bi yɛde bi to hɔ baabi a na ɔwɔ no na ɔyɛ pɛ no ɔyɛ program hɔ ansa na ɔbɛ ɔbɛdi wei no nti nea ɔyɛ no ɛnyɛ fine yɛnkɔ na na sɛ ɛbɛhia sɛ wasɔ mu atwe no ato abɔnten wɔatiatia no kɔ baabi na asɛm asa. Meda mo ase. Yɛn nso yɛda ase anɔpa yi sɛ wo nso wabɛbɔ w'adwene in a professional way. Saa na yɛn nyinaa yɛyɛ no nkakra nkakra. Hello, good morning ɔdɔfoɔ anɔpa yi odin ne baabi a kasa firi. Lucky. Coach Bongo yɛntie wɔ yi. Coach Bongo no no. Okay. Lucky, mepa kyɛw o. Gold Stars Champions League wɔn first match yɛ bɔ home ana wɔn kɔ away? Ah, Gold Stars ɛbɛbɔ wɔ fie. Yɛ wɔn ne club bɛn? Mepa kyɛw mɛyɛ ho adwuma ma wo sisi a. Okay. Ɛnɛ deɛ ɛtɔ so mmienu nso ɔmampanin mebɔ n'aba so wayɛ adeɛ paa. Okay. Na team team mpanyinfoɔ no wɔn nhwɛ sɛ ɛɛ players nso wɔn bɛhwɛ wɔn sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nkɔ amanɔne na wɔn nka ha sɛnɛ ɛɛ yɛ league dada no na ɛyɛ fɛ no. Okay. Ɛda wase. Mate, mese meda ase, mese meda ase. Okay, yɛmfa next caller. Hello, good morning. Morning o. Ɔdɔfoɔ anɔpa yi din na obi akasa firi. Ɔpanyin mpatsɔ mekasa firi Nzawura. Yɛfrɛ wo sɛ ma yɛntie wɔ yi. Yɛfrɛ me Mr. Koto. Mr. Koto wowɔ line no so yɛnkɔ. Nea meka ne sɛ Keto Kraku deɛ waha Ghana team papapapapa. Ghana Black Star watumi amfa yɛn nkosi baabiara. Ama sesei Black Star team no koraa ayɛ basaa. Sesei yɛnsan nto aba ma wo nsan nkɔ biom. Na sɛbi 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 wo nko ara na sɛbi nyansa wɔ wo tirim ana? Ah adeɛ a Ghana mpanyinfoɔ no yɛ no deɛ ɔmo ɔmo bɛsɛe Ghana ɔbɛma Ghana asɛe o. Sesei yɛ game a yɛhwɛ no kakrakra ne nyinaa ayɛ basaa. Nti me deɛ nea meka ne sɛ Okraku ɔmpɛ baabi ntena na nipa foforɔ mmra na ɔmmɛfa Ghana Black Star no mfa yɛn nkɔ yie. Ghana Black Queens nyinaa yɛntumi ankɔ World Cup no bi. Adɛn nti na Kete Okraku ayɛ saa? Nti me deɛ nea meka ne sɛ Kete Okraku ɔnkɔpɛ baabi ntena. Meda wo ase. Ok, ɔpanyin kɛseɛ anɔpa yi yɛnso yɛda ase sɛ wo nso aba line no so bi. Mepakyɛ wo nso bɛtumi abɔ awuram na yɛakɔ yɛn anim ane saa. 0536 30 40 72 0536 okay hello good morning. Good morning. Ɔdɔfoɔ anɔpa wo din ne baabi a kasa firi. Mpakyɛw me hu anim na so me nim wɔ tirim ho ɛfiri aboboyaa. Yɛntie from aboboyaa. Yoo meda mo ase na adwuma pa a mobɔ ma west north ne Ghana man nyinaa. Okay. Chelsea wanyɛ adeɛ da no a ɛkɔ so aba no ode asɛmtwerɛfoɔ a de ayɛ watching dog sɛ ɔmo ngyina aboboa no ma ɔmo nworo mu. Second, membisa sɛ ɛɛ football administration no ɛso sene Ghana man yi anaa? Ɛna amanpanyin tumi tena so 8 years na ɔno deɛ ɔpɛ 12 years. Ɛna sɛ deɛ ɔpɛ sɛ ɔnsa yɛ Ghana ayi no na yɛn nyinaa yɛ bɔɔl no na yɛn nyinaa yɛ wu wɔ Ghana ansa na ɔno ɔmfiri so no ɛna ɔpɛ no. Nti deɛ ɔmo bɛsan akɔto aba no ma no bio sɛ 3 times no ɔmo to against no na ɔmfiri hɔ nom. Mm, okay, yes, yɛda ase sɛ wo nso wobaa so. Uh, sɛne mekaeɛ no, okay, ma memfa obi wɔ ha mmra. Uh, ma menhwɛ sɛ mɛtumi afa wei a. Okay, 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 okay. Hello, good morning. Morning, oh, boss. Anɔpɛ ɔdɔfoɔ din na baabi akasa firi. Atwa, mekasa firi Etewa, Blint filling station. Oh, okay, meba kyentie wei. Atwa, okreku, Neɛ ɔmo a ɔmo to aba no akɔ World Cup no bi nti na ɔmo yɛ saa no. Wɔn sɛ Ghana deɛ corrupt naa na ɔmo yɛ. Wɔn sɛ ɔmo mpanyinfoɔ na ɔmo wɔ no ɔmo pɛ sɛ ɔmo kɔ ayi World Cup no bi nti na ɔmo nyinaa appointe no ɛyi Kate sɛ ɔnsan nkɔ third time no nti saa na ɛteɛ. Sɛ ɔnya sika a ɔmo ɔmo bi ma ɔmo di saa na ɛteɛ. Okay. Mate, yɛda ase na wo nso adwenkyerɛ a wo nso wode aba. Nyankopɔn nhyira wo. Hello, good morning. Good morning sir. Ɔdɔfo anɔpa odin ne baabi a kasa firi. Yɛfrɛ me Asoma me kasa firi Adampakuro. Ɔpanyin wo da mu yɛntie wɛ. Mo bɔ adwuma nyame nhyira mo paa. Yɛda ase. Mepɛ sɛ wɔfa kyerɛ sɛ Ghana ha bɛɛma biara ni ha ka ho even sɛ Ghana bɛɛma biara ni ha na ɛyɛ mmaa nko ara koraa na wo dwumadie nsɛ nsɔ ani a nti yɛntumi mfa ɔbaa nsi hɔ na ɔnhwɛ Ghana Football Association so. Ayɛ sɛ Ghanafoɔ yɛgyaagyaa no yɛdi ne ho agorɔ nso so. Okay. Mate, ɔpanyin yɛda ase yɛda ase pii. Uh, uh, okay, yɛmfa wei. Hello, good morning. Good, good morning, sir. Ɔpanyin ka sɛ twɛn wo firi radio no ho na yɛni nkɔmmɔ. Odin. Okay. Uh, odin ne baabi a ɔkasa firi. Yɛda ase Nyankopɔn nhyira wo nso. Yɛda ase. Amen. Ei, dabi nya abotrɛ. Munya abotrɛ. Munya abotrɛ. Ɛyɛ na moanya abotrɛ. Sɛ abufuo no ɛkɔ soro saa no a, wobɛka deɛ ɛyɛ nka. Nti ɛyɛ na moanya abotrɛ paa na yɛayɛ no nkakra nkakra saa na yɛakɔ yɛn anim. Na biribiara nso atumi ayɛ kamakama. Yɛbɛkɔ amanɔne na matches ahodoɔ bɛtumi akɔ so na yɛakɔtie ho nkɔmmɔ. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Mpacho me hu anim na so me nim otu mi na mi san bai. Ayɛ mo ne tia na yɛnkɔ yɛn kakra kakra. Yo, na wɔn a wɔn tu da no no, ɛ classroom na wɔn ti na ɛ yɛtwerɛ biribi sɛ hwan na ɛbɛtumi akyerɛ ase na wɔn ɔsɛ wɔn nyinaa ma wɔn nsa so anaa. Ɛnyɛ class. Deɛ ɔfɛ ɔdi ɛfa so no wɔanyɛ ni ɔntra yie wɔnfiri so na obi nkɔtena hɔ nom. Ɔnyɛ ɔno nko ara na ɛwɔ animdeɛ a ɔbɛtumi aboa football no ma no ayɛ yie wɔ Ghana. Okay. Meda mo ase. Mate, yɛn nso yɛda ase pii sɛ wo nso ɔbɔ awura mu. Ɛyɛ free your mind na na me nso matiefoɔ no yɛama wɔn akonya a wɔn awurawura mu. Hello, good morning. Oh, fine morning. Ɔdɔfoɔ no pɛ odin ne baabi akasa firi. O Odwogu. Yɛda ase. Yɛagye wo so. Yɛ ho yɛ Odwogu na wo nso ho yɛ deɛ yi. Odwogu. Okay. Wɔn mu ɛkɔto aba no nyinaa yɛ mpanimfoɔ. Sɛbi wɔn na ekura yi sika de yɛ wɔn ti. Yeah. Aha. Eti sɛ Mo kɔto aba wie na mo nsɛnkyerɛfo a, sɛbi mo nyi kaprɛ mma wɔn, mo deɛ ne sɛ mo bɔ ho dawuro na mo ka sɛ yɛakyinkyin wɔn nsa a, me ne mo nyɛ adwene. Ɛno nti na me se me ne mo nyɛ adwene koraa. Yɛwura Kwasi Nyantakyi staff. Saa yɛdi ne saa nnɛ Kwasi Nyantakyi yɛnya na nnɛ ɔyɛ ɔbɔfoɔ ma yɛn. Okay. Enti yɛnya wɔn, wɔn yɛ na ɛyɛ yie a yɛn nyinaa bɛto so aba no bi. Anyɛ yie nso a ebi to wɔn ara. Enti na deɛ meka no no. Okay. Na menka mo. Ojugu. Ma menka asɛm kakra. Ɛhɛn. Ɛhɛn, Has, ɛne sɛ ɔkyena yɛgyina apono ɔho. Yes. Ne yɛasrɛ Has ne ba biara sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ atɔ akyire. Nti saa nkurɔfoɔ yi, Wɔn na ehyia kɔtɔkɔ bere biara a wɔhyɛ afe yi sɛ wɔkɔhyɛ wɔn wɔ wɔn kurom. Anamboa. Mm. Aha. Ɛno ti na heart ni bi a wɔsɛ wobɔ mpae match no yɛkɔbɔ no ɛnna fam. Okay. League yi deɛ heart yɛ bɛgye. Oh, okay. Mate Ojogu ɛno no. Yɛda ase pii nti nyame yɛ adom a baabi ne Gold Stars wɔn ne JS Kabili ɛna ɛde bɛbɔ ani nti ɛno ɛyɛ deɛ ɛteɛ no no coach Bongo ɛyɛ Algeria na wɔn firi Ɛyɛ den paa, ɛnyɛ game ketewa. Nti yɛbɛkɔ na yɛakɔgye amanane nsɛm, games ahodoɔ a ɛbɛtumi ato dwa no. Yɛwie a na abadwafoɔ no aba na yɛadi mu nkɔmmɔ na yɛaprɛprɛ akyire koraa na yɛrekɔ yɛn anim ara ne saa. Prof. Lɔski. Yɛnkɔ amanane mmra. Ei, ɛyɛ asɛm o. Ɛnyɛ easy. Amanfoɔ kyerɛkyerɛ wɔn adwene. Ɛɛ, sɛ ɛno nti na aha aha nko ara na wobɛnya saa yi Sure, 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 opportunity sure, wei. sure, sure. Sɛ yɛne Yɛn nyinaa yɛntumi mmɛtena studio ha ma no nyɛ yie. Yeah. Nti yɛne awie yɛ deɛ no a, ne ama wo nso akonya sɛ wo nso bra bɛbɔ w'adwene. Sure. Ɛhɛn, wobaa in a professional way. Saa Na pɛpɛpɛ. wabɔ no pepa pepa Na na yɛn yɛkɔ nyinaa yɛn anim yɛkɔ yɛn anim. saa. Ɛyɛ saa na yɛdi dwuma no. Ɛhɛn, studio ha, Eti. obiara ka sɛ ɔbɛtena ha, ɔbɛyɛ ma. Ei! Yɛnkɔ ha. Yɛnkɔ Ɛna ha. dabi o. Nka one topic koraa ebetumi adi bɛyɛ one month. Ɛɛ, ne Ɛwɔ yɛnya ho. yɛnya Ne yɛnya nwiei. nwiei. Ɛɛ, nti Ɛyɛ asɛm. wowɔ fie a wo nso wotumi ka bi. Yeah, ba ne Ɛte nyinaa sɛ yɛ deɛ sɛ. wote ha pɛpɛɛpɛ. Sure. Nyina yɛ sɛ eh, deɛ yɛn nyinaa yɛka no, yɛpɛ no on positive side. Okay. Sɛ bi a ɔman no, yɛn football ne yɛ sports no, yɛbɛtumi afa no Woka sɛ proper. yɛ wotumi sɛ ginger obi ama no Hey. awura mu. Nti ma menyɛ ɔno nso quick Okay. one bra. Hello. Good morning ɔpɛn kɛseɛ. Twe wo firi radio no mu na yɛni nkɔmmɔ wae. Okay, alright. Yɛfrɛ me Azuma, mekasa firi Sankore. Hey, Azuma! Meba kye nti wɛ. Mpakyɛ me bɔ mo aba so paa moayɛ adeɛ. Mm yɛda ase. Mpakyɛ na yɛbɛtumi anya Booker T number. Ah nti deɛ Zuma mɛfa wo line no na yɛdi nkɔmmɔ wae. Mate mate. Eh, mɛfa mɛfa wo number no. Zuma masa kan no Zuma poki kraw na ɔda hɔ ɛnyɛ Zuma koraa o ɛnyɛ ketewa ɔnyɛ nipa ketewa koraa nti Zuma wei menim sɛ ɔyɛ fit deɛ a. Ɔbɛyɛ fit. Me fɛ no, me ne fɛ no yɛ wɔ Zuma na ne ho den no. Saa. Me ne ne kwan asɛm. Sankɔle. Ɛhɔ de ne ho bɛyɛ den. Okay. Nti ansa na yɛbɛbɔ Zuma na kyerɛ sɛ ho wɔ den. Yes, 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 yes. Ma me fɛ ne fɛ na Zuma. Ah, sɛ yɛ wɔ sɛm na bi yɛfrɛ no Zuma blue. Yeah, Zuma blue, yes. Den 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 den. Na ɔno sɛ ɔno no bɛkɔ na sɛ ɔbɛtumi abɔ na ɔso tete de bɔ bɔ n'ani. Saa deɛ ɛbɛbɔ nsa. N'ani si deɛ sɛ Ah, saa na meyɛ no, mede bɔ n'ani mede bɔ n'ani akyi saa. Na hɔ ahɔ. Mede me nkura wei na meyɛ stubborn paa o. Nka mekum nipa. Stubborn academy. Wokɔ school ni bi. Ɛnyɛ easy. Yɛnkɔ ama dada mla. Okay. Yɛnkɔ mla. Well, let's get no a eh, Premier League na ahyɛ aseɛ. Eh, Nyame adom no Liverpool fɔ tia no. Ɛwɔ Anfield nneɛma kɔ yie paa de ma wɔn nti eh, La Liga nso ahyɛ aseɛ French Liga nso ahyɛ aseɛ nti yɛnni nkɔmmɔ kakra na yɛnhwɛ ɛno a games a ɛtumi tɔ dwa na ɛno a sei na ɛsɛ kɔ ɛno a Liverpool team no ɛbɔ game ɛwɔ Anfield na ɛno a na wɔn first game na ano ɔden paa ne ɛwɔ sɛ wɔn team ana ɛyɛ wɔn former player fɛn Diego Jota nti ɛno a aberanteɛ fɛ Hugo Ekitike ɛdi kan bɔ first goal ɛde ma team a yɛfɛ Liverpool team no first goal of the season ɛna no first goal ɛde ma Liverpool team no ɛna aberanteɛ fɛ Golden Cup nso ɛde ɛbi ka ho kama aberanteɛ a yɛfɛ Antoine Semenyo ɛno ɔmo di n'atam yie papa hɛ ɛno amanfoɔ ɛnni agorɔ kwara nso no a ɔpɔ two goals ɛde ma team a yɛfɛ Bournemouth nso hɔ ɛno a Federico Chiesa ɛna aberanteɛ a yɛfɛ Mohamed Salah ne bɔɔl nso bɔɔ two goals ɛtoa so de ma team a yɛfrɛ Liverpool team no ɛma Liverpool ɛhyɛ ɛka pɔlepɔle ɛnan ɛma Bournemouth nso ɛtumi te mo ɛyɛ kyɛse mmienu nso hɔ nti no a wei ɛyɛ the only game a ɛtɔ dwa ɛwɔ Premier League no na ɛno a games ɛtɔ dwa nso Spanish La Liga Santander ɛno a Girona ɛtena fie ɛde su wɔn first game of the season ɛno a Vallecano ɛkɔ pɔm yɛka mmiɛnsa ɛma team a yɛfrɛ Girona nso tɛbi tɛbi baako na ɛno a aberanteɛ a yɛfrɛ no Thomas Taye Partey ne team no. Ɛno a against ɛyɛ team a yɛfɛ Real Oviedo. Na Oviedo fo ɛnu a wɔn nya penalty nanso bɔɔl no wɔn antumi amfa nto ɔtenam. Eti Villarreal ɛhyɛ ɛka mmienu ɛma team a yɛfɛ Real Oviedo. Wɔn nso antumi ante. Wei ɛyɛ game ɛno a ɛtumi to dwa ɛwɔ ɛyɛ Spanish La Liga. Ɛyɛ Santander na yɛnkɔ France. Afei French League a wɔahyɛ ase ntɛm yie paa na ɛno a wɔhyɛ aseɛ Rennes hyɛ ɛka baako a Olympique de Marseille wɔn nso antumi antɛntiwo a wei ɛyɛ games a ɛtumi ɛtɔ twa na ɛno a ten tournament no ɛno a Guinea hyɛ ɛka baako ɛma Algeria nso hyɛ ɛka no baako ɛno a Niger ɛne South Africa ɛkɔ ɛne goalless draw wɔ bia ntumi anhyɛ bi. Wei ɛyɛ game ɛno a ɛtumi to dwa ɛwɔ CHAN tournament no na yɛntwa ɛyɛ daa group ne na ɛsɛi ɛna ɛsɛteɛ. Ɔmo bɔ 3 games. Uganda ɛwɔ 6 points, Algeria ɛwɔ 5 points, South Africa ɛnso ɛwɔ 5 points a wɔtɔ so 3, Guinea ɛnso ɛtɔ so 4, wɔn nso ɛwɔ 4 points. Ɛwɔ Niger ɔmo kɔ ɔmo ankɔ bɔ wɔn 3 matches ɔmo abɔ wɔn nso just a point, 1 point ɛwɔ hɔ. Eti wei ɛyɛ game a ɛno a 10 tournament no ɛno nso ɛtumi to twa ɛna mɛte wɔn asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so. LTP fa ɛto so na yɛntwa ɛyɛ fixtures no. La Liga games ɛbɛtumi yɛn to twa. Eti sɛn ɛna ɛsɛteɛ? Yɛbɛnya team a yɛfɛ Real Mallorca wɔn ne mpɔ mu kɔ a yɛfɛ FC Barca. Eti Barcelona team no wɔn bɔ wɔn first game of the season ɛyɛ 5 p.m. ɛna saa game no nso bɛtumi ato twa. Eti wɔn nhyɛ nsonfam ayɛm ɛna Barca team no wɔn kɔ win against ɛyɛ team a yɛfɛ ɛyɛ kyɛ sɛ Real Mallorca na wɔn ti akɔmpɔni. Yɛbɛnya team a yɛfɛ Deportivo Alaves wɔn nso ɛtena fie wɔn ne mpɔ mu kɔ a yɛfɛ Levante ɛyɛ 7 p.m. ɛna da particular game ɛna ɛno nso ɛbɛtumi atotwa. Yɛbɛnya Valencia wɔn ne Real Sociedad nso te pepani ɛno nso ɛyɛ 7 p.m. ɛna saa game no ɛnɛ ɛbɛtumi atotwa. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ sɛ wokɔ ɛyɛ kyɛ sɛ Spanish La Liga ɛyɛ Santander ɛno nso ɛtumi ɛtotwa ɛna mete wɔ asɛm ɛnso tɛm a ɛwɔ dwumadie so ɛnya nsa nketewa na Nyame yɛ ntom a wɔkyena yɛmpa eti yɛntwɛ ɔkyena nkɛmsia ɛno nso bɛtumi yɛntotwa ɛwɔ La Liga no na yɛnyɛ ho adwuma ɛnso mfama wɔkyena. Nyame yɛ ntom ayɛ Sunday yɛpɛnyɛ Celta Vigo wɔn ne Getafe ɛnso te pepɔne. Atletico Bilbao ɛbɛhyia Sevilla. Yɛpɛnyɛ Espanyol wɔn ne Atletico Madrid ɛnso te pepɔne. Saa three games no nyinaa ɛmpa sɛ meyɛ adom a ɛyɛ wɔkyerɛ Sunday. Yɛnkɔ Monday. Monday no yɛpɛnyɛ Elche wɔn ne Real Betis ɛte pepɔne. Real Madrid mo first game of the season ɛyɛ against Osasuna ɛyɛ Tuesday on the 19th of August ɛna saa game no ɛnso ɛpɛ tumi ato dwa. Eti wei ɛyɛ games a ɛno nso bɛtumi ato dwa ɛnɛ ɛne Nyame yɛ atom a ɛyɛ ɔkyerɛ Monday ne Tuesday ɛwɔ Spanish La Liga ɛyɛ Santander ɛna mete wɔ asɛm ɛnso ntɛm a ɛwɔ dwumadie so. Ɛnti pii yɛnkɔ anim na yɛntwɛ Premier League no na yɛnte ho nkɔmmɔ na sei na sɛteɛ maka nkyɛw sɛ ɛnoa Liverpool team no wɔn hyɛ ɛka nan ɛma team a yɛfɛ Bournemouth ɛte mu mmienu na ɛnɛ Saturday ɛne Aston Villa ɛnso ne pɔpɔko a yɛfɛ Newcastle United wɔn nso te pepɔne. Yɛbɛnya Brighton wɔn ne Fulham nso te pɛ yɛn tam so. Eti ɛnɛ 12:30 na Aston Villa ɛne Newcastle United game no nso tumi ahyɛ aseɛ. Ɛpɔ no mmiɛnsa yɛbɛnya Brighton wɔn ne Fulham nso te pepɔne. Nottingham Forest ɛpɛtena fie wɔn ne Brentford nso te pepɔne. Ɛno nso ɛyɛ 3 p.m. Yɛbɛnya Sand ɛyɛ Sunderland a wɔn nso ɛtena fie wɔn ne West Ham United. Ɛno nso ɛyɛ 3 p.m. ɛna saa game nso bɛtumi atotwa. Yɛbɛnya Tottenham Hotspur wɔn nso ɛne Burnley ɛte pepɔne. Ɛno nso ɛyɛ 3 p.m. Yɛbɛnya Wolves Wolverhampton Wanderers wɔn ne Manchester City ɛnso te pepɔne na ɛnɛ saa game ɛnso atumi atotwa. Ɛno nso ɛyɛ 5:30 ɛna that particular game no ɛnso pɛtumi atotwa. Games wɔ nyinaa ɛɛpa so ɛnɛ. Nyame yi antem a wɔkyena ɛyɛ Sunday. Wɔkyena nsɛnyɛmpo 2 p.m. a Chelsea team no ɛbɛtena fi ɛwɔ Stamford Bridge a na ɔmo ne Crystal Palace ɛtɛ pɔne na saa game no ɛnso atumi atotwa. Manchester United Sɛ ɛbɔ ɛbɔ 4:30 a, Nyame yɛ adom a ɛyɛ ɔkyena, ɛyɛ big game of the week no, wɔn ne Arsenal nso te pɛpɛ ni. Eti wei ɛyɛ games a Nyame yɛ adom a ɛyɛ ɔkyena Sunday, ɛno nso bɛtumi atotwa. Monday no, Leeds United ɛbɛhyɛ Everton. Eti wei ɛyɛ games a ɛno nso La Liga anaasɛ Premier League no ɛne anɔpa yi ma yɛn ho adwuma nso ntɛm a ɛwɔ dwuma no so. Yɛnkɔ French Ligue na yɛntwa ɛyɛ games a ɛnɛ yi ɛbɛtumi atotwa na yɛnte ho nkama ɛ na pepɛ nso ɛntumi ɛnyɛ kama ɛwɔ dwumadie so. San sɛ Lens ɛbɛhyia team a yɛfɛ Lyon, yɛbɛnya team a yɛfɛ ɛyɛ sɛ Monaco, ɔmo ne Le Havre ɛnso te pepani na pɔpɔ kɔ yɛfɛ Nice no, ɔmo ahyia team a yɛfɛ ɛyɛ Toulouse na ɔmo nso tapɔni. Wei ɛyɛ games a ɛnɛ French Ligue a ɛno nso ɛpɛtumi atotwa. Ɛtumi ma me nurse mfonyinɛ na yɛnti nkamo yie paa. Ma me mfa ntotwa sɛ ɛnɛ sɛ wokɔ a kyɛ sɛ ɛyɛ Europa League no, ɛnɛ team sɛ bi automatically ɔmo ntumi akɔlifɛ dada yɛ ɔmo twɛn sɛ ɛyɛ next team sɛ no ɛnso bɛtumi aka ho. Ɛnɛ team sɛ ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 ɛyɛ Europa League no officially ɔmo ntumi akɔlifɛ asɛm fi a ɔmo wɔ Premier League no ɔmo qualify. Yɛbɛyɛ team a yɛfɛ AS Roma ɛwɔ Italy, ɔmo nso atumi aqualify. Bologna nso ɛwɔ kyɛsɛm a yɛfɛ ɛyɛ kyɛsɛ Italy, ɔmo nso atumi aqualify. Wei ɛyɛ Bologna FC. Na yɛbɛnya Real Betis wɔn mu Spain, ɔmo nso atumi aqualify. Celta Vigo ɛwɔ Spain wɔaqualify. Yɛbɛyɛ team a yɛfɛ Freiburg ɛwɔ Germany, wɔn nso atumi aqualify. Stuttgart ɛwɔ Germany wɔaqualify. Lille ɛwɔ France, ɔno nso atumi aqualify. Yɛbɛnya Lyon, wɔn nso ɛwɔ France, ɔmo nso atumi aqualify. Nottingham Forest a ɛnso ɛwɔ England, ɔmo nso atumi aqualify. Go Ahead Eagles, ɔmo nso no ɔmo ɛwɔ man a yɛfɛ Netherland, ɔmo nso atumi aqualify. Yɛbɛyɛ team a yɛfɛ FC Porto, wɔn nso ɛwɔ Portugal, ɔmo nso atumi aqualify. Dinamo Zagreb ɛwɔ Croatia. Eti wei ɛyɛ team a sɛsɛ mene ka sɛ officially ɔmo nso atumi aqualify. Anyame yɛ adom a ɛyɛ 2025 a ɛyɛ 2026 no, ɛno nso Europa League ɔmo nso pɛtumi abɔ na ɛne play off ɛɛkɔ so. Eti yɛpɛtwɛ sɛ ɛyɛ saa teams nyinaa ɛnso pɛtumi anya qualification from ɛyɛ play off no na ɔmo nso atumi abɛtwa ne ɔmo kɔ league no na ɛnneɛma nso atumi akama. Eti wei ɛyɛ kakra yɛ start league deɛ mo ba bɛyɛ nie. Eti wei ɛyɛ warning kɛseɛ paa yɛ ɔmo nso team a yɛfɛ Liverpool team no na ɔmo si yɛn mfa ntotwa sɛ ɛnɛ wɔn punishment bi a ɛsɛ fata wɔn nso ɛtɛ mpɛma Liverpool supporters ɛne team no sɛn sɛ wɔn ntumi ncontrol supporters no. Wei ɛyɛ kakra efiri Premier League na so yɛ pa ɛna mɛtɛ wɔn asɛm tɛ ɛde ato twa ɛwɔ dwumadie so ɛne no pɛyi. Mmepa atwam amines mfonyin na yɛn kɔ anim saa na ɛne wei nso golden boot a kyɛ sɛ Premier League no ɔmo nso atumi aba na wɔn kɛyɛ a ɛ sɛ wotwe ɛyɛ last year wotumi sɛ yes, ɛnim akɔ yie paa. Mohamed Salah ɛna sɛ 27 goals ɛna 2022 2023 no ɛnso wɔhyɛ ɛyɛ 36 goals. Ɛnso eti Erling Haaland a sɛ wotwe a kyɛ sɛ wɔkye two consecutive times ɛde ɛsi na so. Eti from 1992 1993 season ɛbɛsi the year 2024 25 season no, wɔn mu a wɔn kyi golden boot no nyinaa ɛnso na ta first book no so no, wɔn nso bɛtumi akɔ na wɔakɔ akɔhwɛ dwuma de no. 1998 99 season, nyimpa mmiɛnsa ɛna nkyeɛ ɔpanin a yɛfrɛ no ɛyɛ Michael Owen, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ Hassan Beck, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ York no, wɔn nyinaa ɛnhyɛ 80 80 goals ɛnso hɔ ɛnso ɛkɔkye. Na mehwɛ mu a na 1997 1998 no ɛnso aberanteɛ a yɛfrɛ no Tɔmpin, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ Sutton, ɛna Michael Owen, wɔn nyinaa san hyɛ 80 80 goals ɛnso hɔ ɛma sesia no wɔn nso tɛmɛ gye golden boot no esi wɔn nan so down particular year. Na maame nhwɛ the year 2018 2019, Pierre-Emerick Francois Aubameyang, Mohamed Salah, ɛna aberanteɛ a yɛfrɛ Sadio Mane, wɔn nyinaa ɛhyɛ 22 22 goals a ɛkyi ɛyɛ sɛ golden boot no ɛnso de sɔm na so. The year 2021 2022 season no, aberanteɛ a yɛfrɛ Son Heung-min, ɛna aberanteɛ fɛ Mohamed Salah, wɔn nyinaa ɛhyɛ 23 goals ɛnso ɛna wɔn gye golden boot no ɛnso de sɔm na so. Eti ɛne deɛ sɛ wotwa ɛyɛ kyɛ sɛ afe a ɛyɛ 3 players nso atumi agye goal king pom no, kyɛ sɛ ɛyɛ 3 consecutive times a, anaasɛ ɛyɛ 3 times, 1997, 1998 nipa mmiɛnsa, 1998, 1999 nipa mmiɛnsa ɛna gyeɛ, ɛna the year 2018, 2019 ɛno nso nipa mmiɛnsa de ka pom a wɔn nso atumi gyeɛ, ɛna kyɛ sɛ nipa mmienu ɛka pom akyɛ no asi one time, the year 2021, 2022 ɛno nso Mohammed Salah ɛna aberante a yɛfɛ ɛyɛ Son Heung-min ɛna wɔn nso atumi gye sɛ wɔn nan so a, deɛ nka nyinaa ɛyɛ single, single, single. Ɛna mete wɔ asɛm ɛnso de atotwa ɛwɔ dwumadeɛ so ɛne anɔpa yi yɛ ɛnya nsa nketewa ɛnti pii yɛn nkɔ anim na fa tia kama mi na ɛne ma mi nfa ntotwa sɛ aberanteɛ fɛ Kingsley Coman ɛne nti officially team a yɛfɛ anasa ɔmo nso atumi ɔnfɛle no, wɔn ɛna da Facebook no so no fɔmpo boko a yɛfɛ Bayern Munich no, Kingsley Coman nso atumi adwane team no a ɛna ɔkɔ pɔ adwuma ɛntɛm team a yɛfɛ no ɛyɛ kyɛ sɛ anasa na bi pɛ nso atumi ayɛ kama. Ɛnso eti wei ɛyɛ kakra efo paa mɛtɛ wɔ asɛm no ɛnso ɛde ato anim ɛwɔ dwumadeɛ so ɛne anɔpa yi. Ɛmɛ ne kɔ yie paa, eti maame nfa sinima mu no ɛnɛ wei last one na ɛnɛ team a yɛfɛ Man City se ɛyɛ bɔɔl kɔ ɛfɛ Tottenham, wɔn de £70 million ɛde aba ɔna aberanteɛ fɛ ɛyɛ Savio. Wɔn si sika no so a eti ɔmo rejecting that amount no. Eti Man City sɛ aberanteɛ wei masa ɛne sɛ ɔpɛ na ɛwɔ so pɛgye sika no ansa wɔn nsa tumi aka aberanteɛ a yɛfɛ ɛyɛ Savio. Wɔn ɛna da Facebook no so no, Tottenhamfoɔ ne abee paa sɛ ɔmo nyɛ akwata no na ebia nso atumi ɛyɛ kama. Ɛbɔ Losky. Prof. Aberanteɛ fɛ Hugo Ekitike ɛnɛ ne first game ɛwɔ Premier League no ɛne bi fa na ɔhyɛ rent no ma me yɛ okura microphone ha a wɔnie na yes, ɛno a ne performance no nyɛ bad. Ne first game of the season ɔhyɛ goal ɛna ɔyɛ assist ɛna ɔsan so kye man of the match nso hɔ. Nyame adom ɛkyena saa na Manchester United players no nso bɛyɛ, new players wɔn aba no kyena wɔn bɔ no na wɔn yɛ assist na after game man of the match na yɛsan so de amema wɔ mu a na yɛkɔ. Sɛ ɔkyena mo mu kura new players, Benjamin Sesko mu ba. Three new players. Bryan Mbeumo mu ba. Yes. Saa so na Arsenal nso kura new players a Victor Gyökeres ɛna Noni Madueke, the experienced player. Wɔn bɛ gain experience ɛde afi Chelsea ɛkɔbɔ Arsenal. Ɔkyɛ cross, wɔyɛ cross naa na Victor Gyökeres ɛde ne di ɛɛpɔ pole mu de ahyɛ goals no, nti wɔkyɛ mo aso bɛyɛ hyɛ brutal. Benjamin Sesko kɔ ɛba ɔpae ago wantwe wo ho a, adeɛ ɛyɛ ayɛ o masa ɛbɔ. Adeɛ ma ɛhɔ saa play ɛɛ ɛɛ Victor Gyökeres n sɛ na Manchester pɛ no ɛna na Arsenal nso pɛ Benjamin Sesko. Ɛna wei sɛ ɔbɛkɔ ɛyɛ because of yɛ mmɔ Champions League. Victor Gyökeres yɛ mmɔ ɛnti ɔbɛkɔ. Wɔn wɔnyɛ player ketewa. Ɛna Benjamin sɛ ɔbɛyɛ deɛ ɔbɛba, nti ɛkyina no ɛhɔ na abɛhu saa two players no. Yɛbɛhu who is who. Yes. Deɛ ɔpae Chelsea foɔ deɛ mo deɛ mo deɛ mo ntena mo fi ee yɛn Na- Arsenal game ɛnyɛ. Baabi sɛ yɛn nka yɛn nka nka wi o. Lɔski. Lɔski na ma asɛm na akɔyɛ asɛm. Adeɛ baako ho ɛyɛ a team si akɛseɛ no wɔn nhu no ɛwɔ Manchester ho ne sɛ yɛyɛ team na ayɛ mmerɛ sɛ deɛ na team akɛseɛ no. Ɔmo ntumi yɛ yi na sɛ last season Eti kora ne yɛ asa wunya koraa. yɛ asa koraa no masa. Na ɔmo ntumi team nhyɛ yɛ. nketewa no na na ɛyɛ ɔmo tete a. Match wei yɛn nka nfa yɛn ho. Ɛnti Ba mo deɛ mo Lɔski na ma asɛm na mo deɛ akɔyɛ mo mia asɛm. mo ano mo afa Yɛ yɛn nka game. hwee. Yɛ yɛ na Yɛ ɔkyɛn ne Crystal Palace ɔmo no. Crystal Palace mo wura fi sɛ ɔmo gye ɔmo kye ɛhyɛ Man City gye ɛyi o. Ɛɛ. Na Man City yɛn ko ne yɛ. Sinye Man City yɛn ko ne Chelsea. Okay. Dabi. Ti Nti yɛ deɛ yɛ no. Nyame Sɛ team adom hyɛ Man ɛkyena City a deɛ. saa team yɛ Chelsea yɛ nsuro no. Mekɔ last season PSG ɛbɛ hyɛ Aston Villa, ɛhyɛ Liverpool, ɛhyɛ PSG, ɛhyɛ Arsenal. Sɛ Ba yɛn ne ɛkyena ɛkɔ ɛkyena kyerɛ kora no. ɔmo yɛ ma ɔmo yɛ ma Manchester yɛ bufu a 8-2 na yɛde ma ɔmo kan ne bi mmerɛ bi a atwa mu no, wɔn hwɛ yɛbɛ repeat saa 8-2 no koraa. Wuga sɛ wɔn kasa. Ɔmo bɛ hyɛ yɛ bufu ma yɛahyɛ ɔmo 8-2 a kyɛ sɛ Na kyɛ kyɛ bɛ pirapira ɔmo basabasa. Yɛbɛ ku ɔmo wɔ kurom ya. Wate wɔne wɔne abusuafo no ntoa so. Meda ase Na paa. asɛm no medi akyi, asɛm no so papapapapapa. Okay, but meda ase brother Kɔnti Buga. Yeah, Losky man. Games na ahyɛ aseɛ ɛna na ɛhyɛ aseɛ na yɛ toa so ɛkyina. Monday games ni bi wɔ hɔ. Ti yɛwurawura mu yi. Losky man, deɛ di kan ma yɛmmɔ yɛn stars na wɔn si aka wɔn amanɔne no. Losky afi Otto Addo wɔ adwuma yɛ. Okay. Ɛno na mehwɛ Bournemouth against Liverpool na mehwɛ Antoine Semenyo. Squad no. Losky game no kɔ na wie he was the man of the match. Yeah. Ɛkyerɛ sɛ Losky Semenyo no deɛ yɛyi su ne yie a. Ɔnsɛ accolade sɛ sɛ onya no yɛntumi nfa maa no. Dabi dabi. Ɔnsɛ Kudus mu wɔ din wohwɛ Losky Bournemouth season kɔ na wie yɛ no. Na yɛnim sɛ Semenyo na ebedi kan akɔbɛt Losky Lia Zabarnyi kɔ PSG, Dean Huijsen kɔ Real Madrid. Milos Kerkez ɛkɔ Liverpool but Semenyo ɛde gu so ɔbɔ ne mɔf. Nti Losky ɛha adwene ɔsan akɔ sign 10 years. Kɔ bibi Losky ɛno n'akyi besan so kɔ Spain kɔ hu Real Oviedo ɛne Villarreal Thomas Partey ɛne Kwasi Sibo ɛbɔ ma ɛbɔ ma Real Oviedo ɛna player ne din ɛnso ɛde Partey ɛnso bɔ de ma Villarreal nti Losky. Yɛ wɔ squad o. Yes, obi yɛ bɔ Kudus so bɔ against Hotspurs. Ti Losky ma ka sɛ debia team wɔn national team betuma akɔ n'anim a initially bere bi a atwa mu wɔn saa nnɛteɛ. Stephen Appiah firi Juve ba, Essien firi Chelsea ba, mbàtwa te aseɛ saa na Sulemu firi Udinese ba nti ɔmu ba form no wɔ hɔ but players ɛbɛbɔ yi bi a ɔbɛ 2 minutes 98 minutes de player bi abɔ Losky ɔba na fitness level no wɔ fam. Nti mpaeɛ a yɛ Ghanafoɔ yɛbɔ nyinaa sɛ yɛn players no ɛbɛ playing time na epla biara mma. Epla biara mma. Na ɔmo abɔ abɔ ne yie form no ɔsɛ mo pick mo form no kamakama sɛnea ahyɛ ase yɛ nkosi yaa. Kɛbɛboa because aka two games fana nka agya World Cup na kɔn mu ada hɔ. Losky na ma yɛnhwɛ ɛnɛ EPL games kakra a ebetumi akɔ so na ɔkyena so bi bɛsa akɔ so. Na Losky ma yɛnhwɛ okura bi sɛ bi yɛnhwɛ Chelsea ne Crystal Palace nneɛma Manchester ne Arsenal deɛ no mu. Ya Losky Chelsea bɛbɔ against Crystal Palace ɔkyena ɛbɔ 1 p.m. a. Na afei na Crystal Palace fɔ no ebie kwan mu. Don't forget sɛ Losky ɔmu nye team ketewa koraa. Okay, mo game na yɛ two ana one? 1. 1 oh. Ɛbɔ 1 a na ɛbɛba so, yes. Yɛbɔ wie a na Manchester deɛ no nso toa so. Losky ɛma obi bia mfa nkyɛn ntirim sɛ Crystal Palace team no yɛ ketewa. Iraola Losky has been a exceptional coach. Ɔno na ɛhyɛ Man City gye FA Cup no. Wàtí wàtí aseɛ ɔhyɛ Liverpool gye Community Shield. Nti ɔmu nye team ketewa koraa. Ɛna ade baako obi sɛ Losky players na esi aka wɔ Crystal Palace no dodo naa nhyɛ dɛ ne din but committed level Losky. Sɛ ɔmo maintain players na ɔmo atontɔn wɔn mo. That's still there. Oh, okay. Players no de gu so wɔn bɔ adwuma. Losky sɛ ɛbɛrɛ Chiesa ne sɛ ɔnkɔɛ. Ɔwɔ hɔ. Sɛ na jump Losky Mateta number 9 bi gu se tentententententen. Okay, ɔyɛ sɛnba mu. Ɔmo san so wɔ Ismaila Sarr Losky wɔ Senegal ne ho dendenden nti Losky Chelsea wɔ adwuma yɛ. But Losky ade baako a Chelsea fo betuma bɔ wɔn ne sɛ Chelsea confidence ahead of this game no ɛwɔ soro. Team a akɔgye fa Club World Cup aba. Yes, ɛni nyinaa ɛhwɛ no. Ɛni nyinaa ɛhwɛ no. Ɔsan so bɔ prison ɔhyɛ AC Milan 4-4. Ɔhyɛ Leverkusen. But what you say? And the Chelsea during the preseason, Chelsea was not that bad. Ade baako a na ɛha Chelsea was the upfront. Chelsea anya players ɔmo gyina anim wɔ ɛnɛ Joao Pedro anaasɛ Liam Delap. Ɛnɛ kura Chelsea team no ayɛ sɛ two legged affair no. Two bit side betumi atrɛkyerɛ side betumi asate. Mo wɔ two teams. Saa de teɛ. First and second team. Sure. Losky a very difficult game ɛde ma Chelsea, but I think sɛ with the performance a yɛhu ɛwɔ Chelsea ho no. Crystal Palace bɛ ha adwene kakra bɛto kɔ akɔ ne sɛ obiara bɛtumi ahyɛ. Both team to score. Obiara bɛtumi ahyɛ but Losky Chelsea bɛfa Nyankopɔn yɛ adom ɔkyena. Losky Manchester ɛne Arsenal. Ɛyɛ big game paa na Losky Manchester for wohwɛ de wɔn sa prepare for this game wei a. Wotim sɛ ne nyinaa hwɛ Manchester United. Due to last season the position wɔn da yɛ 15th. So far wo check Manchester abakɔsɛ mu a position na ɛnyɛ koraa no. Oh, yeah, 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 Manchester nya new players. Manchester hu team no ɔmo hu ni sɛ no mfimfini na ɛkyerɛ ɔyɛ de ade ne mpɛ de afɔ nti wei sika ɔmo spend nyinaa na dodo na ayɛ anim hɔ nko ara. Ɛsɛ Manchester ɛkɔ their first game against Arsenal. Losky deɛ wɔn ni sɛ ɔnsa afei na season ahyɛ aseɛ. A first game for the league no afei na sɛ match day one. Sɛ Manchester ewura mu sɛ yɛ a ɛntan lose o. Yeah, first game sɛ Manchester United ewura mu no. Ɛn lose game. Oh, okay. Since 1989 1990, check years ne bɛ 30 something years. Manchester nkɔ ne first game ɛn lose da. Ɛn lose da, okay. Nti ɛkyɛ sɛ fɛm no wɔ soro paa Losky. Arsenal soso ɔmo soso wɔhɛ season ɛkɔ na they were second. Second, yeah. Ɛni nyina sɛ ɔhwɛ wɔn sɛ coach ɔsɛ dɛbi awo kan ɔsɛ wɔntumi hyɛ more goals yama o a new player Gyökeres sɛ ɔmɛto ntena nfa ma wo. Pàtó ati ase nti no ama ani wɔ the two teams no. Na ade baako ma hwɛ ne ne sɛ lɔsiki Mikel Arteta na obi na Amorim no the two teams the teams a kana ahoɔden wɔ soro paa yɛ Arsenal. Oh yeah. Kɔ Arsenal team ni player lɔsiki dodo naa nkɔɛ. Ɔrɛ wɛ team na ɛda hɔ. Wɔn maintain wɔn ahyɛ. Saa na ɛteɛ ɔbɛka sɛ Zubimendi aba na Gyökeres aba but Manchester team no Mbeumo, Cunha ɛna Sesko new players afei na ɔmo aba mu. But Dorgu kura de nsɛm de wɔm dada. Eti Losky sese baabi a wɔde mo adi paa hwɛ nso yɛ bɔ ne mu hɔ. Ɛne mu no, adeɛ baako a ɛma ɛho nhyɛ da mma mu ne sɛ yɛn two players no nyinaa no, wɔn abɔ English Premier League no ara. Saa na ɛteɛ. Wate ase? Wɔn Saa nyɛ na new ɛteɛ. players afe na wɔn ba system no mu. Saa na ɛteɛ. Ɛna ade baako a Losky me ama ɛhaa me kakra ne sɛ these two players no during the pre-season, Okay. obi antumi amfa bɔɔl anto atrɛm. That's my problem. Okay. But wohwɛ Arsenal, Gyökeres baeɛ no ara, ɔde bɔɔl to atrɛm. Ɔplay mu pa edu baabi na mo de ayi combat nyinaa kɔhyɛ ne nan. Ɛɛ, saa na ɛteɛ. Okay. Lukaku bae, wɔn hyɛ no combat. Nti Losky, sɛ player biara hyɛ aseɛ sɛ ɔhyɛ goal a, Okay. eti na wɔbɛhwɛ a Hugo Ekitike ɔhyɛ goal wɔ pre-season a Crystal Palace na wɔn sɛ kaa kwan na bie. Losky wohwɛ Arsenal so defence na ɛnyɛ bad o. Okay. Lewis Kelly, Ben White mo, Saliba, Gabriel Magalhaes, Magalhaes wɔ pirae but wohwɛ Arsenal team na player Paul de te pem bɔɔl to atena pa yɛ saa akwadaa no. Okay. Ɔha adwene paa. Eti Arsenal defence nsakyerɛ bi ama yi. Okay. Midfield Losky afei kɔ na ɔmo asan so increase. Declan Rice wɔ hɔ, Odegaard, ɛsɛ kura Zubimendi so aba. Okay. Ti Losky yɛka sɛ yɛ compare teams nankasa players no deɛ a quality wise. Kyɛ ɛyi Arsenal fo yɛ ahead. Arsenal wɔ soro. Losky mo mo deɛ no. Sɛ Harry Maguire. Yeah. Delight. Mbatɔ ate ase. Yeah. Ɛna Lisandro Martinez kura nso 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 kura pra. Ɔpira. Ti Diago Dalot. Ɛne Patrick Dorgu. Yeah. Ɛna ebi maka sɛ. Oh sɛ yɛ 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 wɔ heaven wɔ hɔ. Heaven wɔn nso apira. Oh heaven yɛ fit. Heaven yɛ fit. Na Yero nso wɔ hɔ. Yeah. Sɛ Mark yes sɛ Leny Yoro nso wɔ hɔ. Yero Ti nso Leny wɔ hɔ. Yoro Matthias delete mu. Yeah. Mbatɔ ate aseɛ. But Losky maka sɛ formation na coach ne bɔ no ɛyɛ ana de asɛm ba. Three back no. Three back na ɛden. Koloski Okay. nɛ Arsenal team no ɔmo up front no yɛ very sharper. Nti meka sɛ the moment a Manchester team no players no bɛkɔ ɔmo anim bebree no there was going to be a problem. Okay. Ɛna ɛsɛ wo senior midfielders ɔmo yɛ more workaholic. Losky Kobe Mainoo nti na ama coach n'ani abere Baleba so no. Kɔ Kobe Mainoo mu a ne yɛ nim ɔmo no. Okay. Losky o check season bi a atwa mu. Yeah. Kobe Mainoo gye bɔ a na obiara ɛrebɔ ne nsam ma no. Yeah. And then Manuel Ugarte bae na adeɛ no mfa. Casemiro anyini bɛ experience no wɔ so but Losky experience no wɔ so but edu sɛ physicality a ɔso so yɛ asɛm foforɔ. Oh, okay. Losky baabi a Arsenal fo bɛ use paa obi mo Medford no. Mfimfini hɔ no. Mfimfini hɔ no. Na mfimfini hɔ no koraa de Partey firi hɔ koraa de wɔn awu. Dabi, Losky, Partey kɔ na Zubimendi ba a, wonni problem. Me se, Eh. Partey, Partey impact wɔ Arsenal na ɛyɛ ɛwɔ soro o. Losky ɛwɔ soro, Losky, me ba, Zubimendi, Losky, wɔn san ato de Norgard aba. Ɛ ɛnyɛ easy. Declan Rice, Odegaard, dabi, wɔn nyɛ bad. Okay. Nti Partey no koraa deɛ, ɔsɛ Partey deɛ no, eh, paase na menyɛ dɛn menyina hɔ saa bɛ Zubimendi ankasa physically ɔyɛ strong na lɔsike wohwɛ ɔmo training ɔmo yɛ a Zubimendi passes a ɔyɛ nyinaa no kɔ through Gyökeres wohwɛ prison ɔmo bɔ ɛyɛ lɔsike pass ɔno kɔ na de ma Gyökeres maa no hyɛ good pass of the ball physically ɔsan so very strong. Na inform Bruno nso wɔ hɔ o. Dada sɔrɔ sɛ nsɛ Bruno ne deɛ wɔyɛ more as. Ɔmɔ ne din waka asa nyinaa mi ho nte sɛ ɔbɔ Bruno din. Dabi sɛ Bruno deɛ sɛ mi sɛ onim Bruno deɛ tiɛ maa mo ne din sɛ Bruno ne deɛ only problem. Okay. He has not been the flop sɛ yɛ bɔ game a. Yeah. But then sɛ akɔyɛ sɛ Ugarte mu no Casemiro tɔrɔ bi a. Na Yeah. fifi na yɛ mmerɛ. O press o ma na asɛm abɛ Lɔsike Bruno ne deɛ ɔnyɛ bad. Sɛ o gya na ɔde bɔɔl at least sɛ otumi nya bɔɔl baako mmienu mmiɛnsa na ɔmo same position ɔmo yɛ a. Na last season yɛhwɛ even na yɛnhyɛ na ni good strikers. Sure. Ba wohwɛ how a osimi ayɛ assist na opposition ho na. Sure. Na yɛnya attackers a wɔyɛ sharp, wɔn ho ɔden no, wɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no de ama wɔn mu. Losky, baabi aduru sɛ Bruno koraa no afei na nka n'assist koraa ba bɛdɔɔso. Afei na ɔbɛkuki yie. Yes, wowɔ Zirkzee mu, wate aseɛ, ɛne Højlund mu na sɛ watumi ayɛ more assist deɛ a, then Mbeumo, wate aseɛ, ɛne Cunha ne Sesko mu deɛ, ɛsɛ wokɔ extra mile. Okay. Sɛ Kevin De Bruyne kɔɔ Napoli nti ɛsɛ wokɔ na nka adwuma no si wo nan so. Oh, yes. He has been consistent for long. Nti wei kɔ adaka adwuma no mu da hɔ. Wo deɛ ɔgye bɔɔl no a, ma obiara nyina yie. Mbɛɛmo no gyina sɛnea esi gyina gye bɔɔl. Okay. The same thing to Kuna. Kuna bɔɔl no ankasa, onim bɔ. Deɛ aka ne sɛ, Lɔski obetumi de bɔɔl ato ne tirim. That's the only thing Wasan left. nya nama nan a ne ti yɛ adwuma. Ne ti yɛ adwuma. Nti wo deɛ ano sɛ Physically, deɛ- ɔsan so very strong. Wo deɛ ano sɛ pagya mu bla. Eh, mede me ti bɛpem ato hɔ. Wobɛpem ahyɛ. Nti nti that nti creativity Lɔski emu ni problem. Okay. Deɛ aka ne sɛ, mobɛnya players a wɔbɛtumi agyina Bruno akyi a wɔbɛ support no ahoɔden mu. Okay. Ɔsɛ sɛ Bruno no sɛ ɔma no ba bɛtaake a wasɛe ne strength no. Yeah, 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 yeah. Ɔyɛ more offensive. Na ɔkɔ n'anim a na ɔno ɛno deɛ nea ɔpɛ. wodeɛ nansa mu game a mobɔɔ yɛ twa to emu sɛ otim baa bɛgyina center back kɔnam sɛ ei Bruno baa akyire adeɛ a ɛna anim wɔ no ɛbɛyere o. Okay. Nti Losky sɛ bi a ka kɔbi bɛnu mu na te aseɛ Yeah. ɛne Casemiro bɛtumi a control akyire hɔ ama no a Bruno de Losky ɔbɛkɔ up front. Ba ba wohwɛ pre-season nso a Kobe Menu na nyɛ bad. Kobe Menu nyɛ bad. Kobe Menu ɛsɛ pira no na ɛma no yɛ yɛ slow kakra ba Ɔn ne sɛ- sia ne deɛ. Sure. Na sɛ sɛ kɔmani kura tumi deliver Baleba deɛ no koraa no ate asɛ bi a wɔbɛkɔ fam kakra. Lɔski difference wɔ mu ni sɛ wohwɛ Baleba no a in terms of ball career. Yɛnye bɔɔl no nte ɛnan no mfa ntu amirika no. Onim yɛ. Oh, Ɛna yeah. ɔsan so defende. But wate Yeah. aseɛ. But Kobbie Mainoo deɛ no, ɔlacke bi mu. But wate Okay. aseɛ. Kobbie Mainoo sɛ wohwɛ no a, more sɛ ɔbɛkɔ n'anim kakra. But sɛ defensively no, yɛ na problem no wɔ hɔ. But sɛ nka ɔno koraa tumi yɛ game, at least 2-3 games a mobɔ yi, sɛ ɔtumi sɔre gyina a, ɔhwɛ a, ɔhwɛ a Baleba deɛ no koraa no, Yeah. ɛbɛyɛ because mo wie o yɛ a, I think sɛ mobɛkɔ Chelsea and then Man City. Yeah. Mo games a mobɛbɔ no anim wɔn ano no ɛden. Okay. Bɛ sɛ Kobbie Mainoo tumi sɔre gyina sɛ last season bi ɔsɔre gyina yɛ no a, I think sɛ Baleba deɛ no kɔ ama antɔ ɛhɛn da ha adwen. I, I see sɛ coach betumi ayi so eh, Mason Mount. Mason Yeah, Mount ne me- games a me- wabɔ no ho ne yeah, sɛ. Mason Mount so apagya. Okay. Mason Mount so nyɛ bad. Mason Mount kɔmɔ sɛ ɔde no ba Medford. Yeah, yeah. Mason ti sɛ bi Alonso sɛ Mason Mount koraa ba ebi Alonso bi a Casemiro ba 8, eh, sorry 6. Na Mount koraa ba 7, ɛba 8 a. Na Casemiro gyina 6, na Bruno gyina 10 a. I think sɛ nka nyɛ bad. Okay. Kɔ Mason Mount pre-season mehwɛ ne yi deɛ. It seems sɛ improvement ba sɛnea Eh, sɛ wɔka otumi yɛ a. kɔba. Otumi Ne kɔba. runs ne yɛ. Ɛna maka sɛ sɛ munya no sɛnea ɛberɛ a na ɔsi aka ma Chelsea munya the same thing Oh, kakra aba. koraa o ɛwɔ Manchester. Pre-season wei deɛ saa I think sɛ aba borɔ so ɛɛ koraa. sɛ yɛ mma mo adeɛ ɛnyɛ yɛnyɛ ade pa Aba- kwan na yɛde aba bɛma mo borɔ so ɔno koraa. ɛkyɛ dabi na ɔyɛ Chelsea future captain wate Oh, aseɛ yeah, but yeah, yeah, yeah. yɛne deɛ ewu ni sɛ mo team no ntokura bɛde dɛm. Ba mo mo to na du ɛna yɛde no akɔ akɔ mpaebɔ Dabi. ase ama wa- wasa Lɔski aba back. ɔn yɛ season hyɛ aseɛ de nan bɛsi fam o. Mo nsa Yɛama mo bɛka- akwanya- mo nsa yɛama- aka mo ho. Yɛama mo akwanya kakra na sɛ mo yusu na nya kakra a mo nye din. Yɛde no ma mo pre season saa na yɛyɛ nneɛma. Okay. Mo kasa bebree ahu yɛ kyena yɛbɛpira mo. Okay. Ɛɛ deɛ adwuma yɛ no. Yɛ- yɛayɛ din. Ɛɛ mo koma no ntom. Yɛnkasa. Okay. Lɔski ma na ɛm sɛ brɛ no nti Eh, ɛm nti- sɛ brɛ no koraa so. Eh, nti Ti Lɔski wohu ne sɛ bɛkɔ sɛ yɛnkɔ ne sɛ wei no both team to score. Saa na ɛteɛ. Wokɔ ne sɛ abɛyɛ simple kɔ obiara de bɔ bɛto atena mu. Okay. Na Lɔski obi bia mpɛ game wei bi nhwɛ. Ɛyɛ intense game. ɛbɛyɛ dɛ. Ɛyɛ big game. Kɔ Lɔski Ɛbɛyɛ dɛ. bebree naa de kyɛ Amorim sɛ Amorim season no. Oh, yeah. Wama abɛsɔ mu yie nti Yeah. afei deɛ ɛde akyɛ He said no. ɔno ana ayɛ ne pre-season. New Bebree- excuse. Saa na ɛteɛ. Sɛ sɛ bebree naa na ɛtwɛn sɛ bia Donnarumma ɛba wɔanya ama. Sɛ sɛ obi ɛhwɛ a ɔno Onana this Onana. season deɛ ɔbɛsan so ayɛ. Okay. Adwuma no yɛ de but wɔyɛ the two teams na pressure no wɔ Manchester so Yeah. ɛkyɛn Arsenal. Kɔ Yeah. Arsenal deɛ second no koraa mi sɛ ɔmo de ɔmo bɔ hyire. Na Arsenal foɔ de koraa de sɛ na mo nka ho bi. Dabi sɛ- Asɛ nansen mo na asɛ Sure. mo ɔmo apeke up a Sure. yɛ yɛde ɔmo ka ho bi. Nti yɛ pete ma pressure wɔ no so paa yɛ Manchester United. Eh, Manchester United Sɛnea woka naa. due to last season deɛ ɔmo yɛɛ no nti bebree Yeah. na ɛhwɛ sɛ ɛkyena sɛ in case Manchester tumi dominate hyɛ bɛyɛ 2 3 nil bi a amanfoɔ bɛka sɛ wow Amorim bɔ na saa ba biem Okay. ɔde ate ase because baabi aduro no sɛ sɛ player aka ɔso ohia yɛ Baleba asa team na ɛwɔ no de Lɔski ɛnyɛ bad Okay. maka akyerɛ no sɛ Lɔski EPL no a yɛbɔ no Lɔski coach ne nte deɛ yɛka ase sɛ three back na wɔbɔ mɛsrɛ sɛ duru baabi a na mu yɛ den a Na ɔma wasesa n'akyi mu. kakra Okay. wo sɛ sometimes wo sɛ obi wɔ a yɛ pragmatic Yeah. ɛne yɛwɔ sɛ adaka obi wɔ no no ɔbɔ no saa but yɛbɛhu wɔ pep a ɔbɔ six mmienu Yeah. Lɔski opium bɛgu mfimfini saa na ɛbɔ no yɛbɔ no Reece James ka nokorɛ Yeah, ɔne yeah, ka yeah, sɛ sɛ- do a mo six mmienu Yeah. Sɛ mo mo game against ɛyɛ PSG PSG sɛ no. ohui Yes. kɔyɛ team no mu ma ɔte ama hɔ anyɛ deɛ ɛbɛwu nti Okay. wohwɛ ne sɛ baabi aduru no team no sɛ tere no dogu kɔ no anakoma ɛte na Talot Dalot kɔ no anakoma ɛte Lɔski yɛnyina yɛ fɔ Okay. 4-3-3 yɛnkɔ yɛ anim Lɔski nti nyame adom a ɛkyena de mi sɛ obiaa bɛhyɛ Okay. ate asɛ na Mallorca so ne Barcelona Barcelona. yes ɛnyɛ adwuma ketewa Barcelona form Bas- ekura ɔmo Barcelona form ano ɛden paa Yɛama ɔmo good player nso. Eh? But mo mo dabi o mo deɛ mo ma nkɔfo player ba mo deɛ mo ma players Oh, mo but deɛ sɛ mo de yɛma ma ɔmo- yɛama nkɔfo ɔmo good player. Na yɛ adeɛ baako no sɛ last season ni players a ɔmo kɔ out nyinaa deliver. ɛɛ na ɛsɛ na ɛna mo nya ɛna ɛsɛ mo coach na ɛnya adeɛ kɔ ɛn wɔn ka baako kura nkɛyɛ Yɛ players ni Ɔmo nyinaa yɛ nyinaa adeɛ. nya form. ɔmo nyinaa ɛsɛ kura Garnacho yɛ ka na asɛm obɛfiri mu team na Waa aba deɛ yi Sancho bɛyɛ maa Chelsea. yɛne wanyɛ hwee Lɔski Mallorca Okay. so so Lɔski na metwa ade bi kakra wa Lɔski sɛ ɔhwɛ since the year 2019 in terms of opening game a Barca bɔɔ yɛ a 2019 na Bilbao hyɛ Barcelona since the Lɔski 16 good years nie Okay. yɛbɔ opening game a Barca nso da mahu sɛ Rashford aba bɛka ho bi Yeah. Lɔski kyɛ mehwɛ eh, Barcelona tia Lɔski ɔ they are a big club a o yɛ start season ko obi aka sɛ ɔmu na La Liga no kɔn bɛtumi agye ɔmu asi ɔmu nan so na mmom ade baako bɛtumi ahyɛ supporters ne nkuran sɛ o first game ɛna Owini bɛtumi a. bɛtumi agyina Okay. ɛno ayɛ predictions ebi si Liverpool bɛgye ɛno a fourth no obi ahu sɛ wow yanka but sɛ kɔgye gu a that's the Okay. problem nti Lɔski ɛsɛ haw biara ni hɔ Juan Garcia ba ɔba bɛda ne pom Okay. Rashford korɛ sɛ ɔbi bɛ ɔbɛ compete Rafinha Yeah. ti Rafinha ɛbɔ na Rashford kɔ ate akyi atum sɛ yes ti ɛsɛ bɔɔl nankasa improvement aba Okay. ɔmu sɛ Nigo Martinez aba ɛkɔ deɛ Lɔski sɛ wonya Pau Cubarsí no na Araujo centre backs a how bi ɛno nti Mallorca goals na bi ɛbɛdɔɔso Okay. Lɔski it's going to be a straight win for Barcelona mi adumɔ kyena. Mate meda ase Mr. Yawagye ɛde bi sɔ so na yɛsi fam. Mr. Yawagye Lɔski ma yɛntie wei ama no ne games yi. Barca bɛbɔ ɛnɛ ɛnu 5:30 okay. Bugatti Bugatti akasa aka bebree so ase but yɛnfa nnora game no because of uh, Antoine Semenyo mm. nti yɛbɛfa hɔ kakra ne ahwɛ sɛdeɛ nnora game no si kɔɛ but nnora match na Bournemouth ne Liverpool ɛbɔɔyɛ no mm. sɛ sɛ club biara hu sɛ Obiara nyɛ akwadaa saa anaa obiara nyɛ obia. Wate aseɛ? Okay. Ɛyɛ experience ɛna eduru baabi na wɔn de yɛ dɛ. Ebi ti wɔn. Ebi de bi ti wɔn but wɔn coach no nso anyɛ adeɛ because wo no wakɔ away. Mm -hmm. Akonya 2-2. Yeah. 80th minute. Ɛsɛ o defend. Sɛ sɛ ɔyɛ dɛ and nipa na ɔno na ebɔ no wa yɛ changes bebree wote hɔ faako a na ɔyɛ dɛ wote hɔ. Nti 80th minute no no a 10 minutes no aka no the best thing to do ne sɛ wobɛyɛ dɛn wobɛ defend. Okay. Nti yɛ sɛ wode defenders yɛ dɛn ɛba anaa even wo players na ɔmo wɔ mu no koraa na hyɛ mo wɔn just encourage them sɛ masa sack wɔn man sɛ mo mɛyɛ dɛn mo mɛ defend mo nya baako anaa mmienu bi yɛ dɛn Okay. ɛwɔ anim hɔ Saa. na mo a mo aka nyinaa mɛgu akyi hɔ na nyɛ tintim ɛno ɛno ne ɛfrɛ no Italian mafia no ɛno yɛ defending mafia. Okay. na watena hɔ ara ma deɛ ant ɛɛ Sɛmɛnyɔ yɛeɛ nyinaa no na ayɛ nkuguo. Okay. But ɛno a Sɛmɛnyɔ wangu ne ho anim ase. Oh dabi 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 dabi. But adeɛ baako a ɛsɛ yɛhu ne sɛ, wohu sɛ yɛ coaches no a wɔn wɔ Africa ha no, ɔho, mm. yɛ coaches no ɛne yɛ national team coaches na ɛfo wɔn no. Okay. Sɛ wanhwɛ yie a, wɔbɛ destroy wo career. Mm. Because wohwɛ Bɔɔl a Antoa Semenyo bɔ wɔ Bournemouth no a, a ɔba ha a, bɔɔl a ɔrebɔ no a, wohwɛ a, mebɔ a difference, sɛ difference wɔ mu. Anaa wo study? Oh yeah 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 yeah, ma study paa. It tells you sɛ position a ɔba a yɛde no bɔ no, ɛnfavour no. Dabi. Nti coaches no a wɔwɔ no now no, sɛ wɔbɛhwɛ a, wɔnhwɛ position a ɛbɛfavour players no a wɔwɔ falling no. Okay. Na wɔbɔ wɔn de wɔn ayɛ dɛn? Abɔ. Ɛnyɛ saa a wobɛhu sɛ wobɛwie na Wa ɛna no sɛ wohu ɛyi ɛɛ ɛɛ. Kudus. Kudus. Yeah. Bɔɔl a ɔyɛ dɛ ɔbɔɔyɛ. Mm. But wɔn nyinaa nso bɔ hɔ. Wɔn bɔ wɔn fɔlin no ano wɔn bɔ no. Yeah. Ba ɔbɛduru ha bɔ nsɛ ɛna ɔtoto paapaa so oyiyi ne nan. Yɛn coaches no. Because coaches no wɔn nim position ɛso wɔn yɛ dɛ. Ɛde wɔn bɔ. Okay. Wɔn abɔn. Sɛ ɛnyɛ bɔn so deɛ a wɔn nim deɛ ɛdɛ wɔ fam. Okay. Na ɔnhwɛ. Wosɛ ɛ tam. Ɔnhwɛ Manchester deɛ. Maame maame nka Manchester deɛ. Because a big team uh, game wɔ hɔ. Ɛyɛ mo anwa sɛ ɔde. Ɛɛ oh no no ɛnyɛ sɛ ɛnyɛ sɛ wa. Tie tie. Mo ni asɛm bi aka. Tie. Wosɛ ɛ wohwɛ ɛ season na wei ɛkɔɛ na. Pre-season. Pre-season na ɛkɔɛ na. Manchester performance mm -hmm. was very great. Okay. Was very very great. Sisi ano owura yɛ wɔ gye. Sɛ wohwɛ Manchester United team a Amorim ahyehyɛ a, wohu no sɛ gyidie bi wɔ mu, attackers aba bɛka team, three attackers aba. Wohu sɛ gyidie, wohu sɛ mo ka, wohu sɛ ɛyi Liverpool wɔn kɔ tena ɛyi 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 German wɔn kɔ sesa players ne ba yɛ, wohu sɛ nnora no wɔn brɛ. Yeah. But wohu sɛ Amorim watena se na players ne nyinaa ɔde wɔn firi England England hɔ a. Na ɔde baako firi Germany aba. Yes. Because England bɔɔl na woyɛ dɛ wobɛbɔ nti ɛsɛ wofa England players no yɛ dɛ ɛde wɔn bɛwura mu okay. so that wɔn ahu sɛ ahoɔden na yɛbɔ a yɛbɔ ahoɔden terry no mu dada yes n sɛ yɛkaa sɛ last season yɛkaa sɛ Amorin ɔbɛto team no ɛɛ mɛfa sɛ middle, middle of the, of the season mm. and this time around ɔno akɔ ne ne pre season, season yeah. Wahu ne information ɔso ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛbɔ. Okay. So wada aseɛ. And ɛkyena game a yɛkɔbɔ no yɛnim sɛ Arsenal fine wɔn wɔ per the league table baabi a wɔn aba abɛduru last season. Wɔn wɔ upper hand. Yes ɛwɔ yɛ so. Yeah. Ɛnsɛ deɛ Bugatti nso akyerɛkyerɛ nneɛma mu seeseeseesei. Saa nneɛma no nyinaa yɛbɛkyerɛkyerɛ mu o. But nam di nka kaa sɛ Manchester no, mhm. team akɛseɛ no, wɔn bɛhyia yɛn a ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ketewa saa. Wɔn mfa no falaa. Wɔn mfa no falaa. Yɛahoɔden a Chelsea yɛwu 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 yɛwu. Mm. Koraa no, wɔn anya no foa yɛ. Na kyɛ sɛ akɔyɛ akɔyɛ sekan ma ano awu nyɛ sɛ kontomire ne twa o. Mese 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 ɛyɛ ɛ tie tie. Dabi sɛ woka ne saa deɛ a ɛɛ dabi tie. Wokasa na mewɔ ha o. Eti dabi Chelsea nko na mo ne yɛn ɛbɔ a. Dabi o me hu sɛ me. Ɔkɔ ne ɛyɛ example na wɔde dabi me bɔ dabi na sekan no ntwa aboa bi yɛn nko na mo twa yɛ. Ɛyɛ example na wɔyɛ. Dabi yɛn nko na mo de twa yɛ yɛ ana. Ɛyɛ example na wɔyɛ. Na example ti tim bebree ba yɛ bɔ yɛn nko na mo twa yɛ. Asɛm bɛ nya abɛtrɛ. Ɛ tie. Wɔn yɛ mo. Kurom ha yɛ tie. Obiara nim sɛ. World champions na mo yɛ kasa saa no. Ɛne Chelsea. Eh? Rival no wɔ soro. Ɛyɛ ɔsoro. But deɛ mpɛ sɛ mema no te aseɛ ne sɛ. World champions na mo yɛ kasa no ɔbɛni. Previous season na yɛ ne team team ne nyɛ no koraa no. Na mo ntumi saa. Bisa. Ade yɛn kɔ na mo ne yɛ hyia ya na mo ne Liverpool mo ne Arsenal mo. Tie tie. Yɛn kɔ na mo se Ghana wuo nti mo de twitwa yɛ. Ɛkyena Nyankopɔn yɛ adom a. Hey, masa, mo yɛ ne ti fɔ mo kyena mo bɛ pere wiase o. Menka sɛ menka sɛ menka sɛ yɛbɛhyɛ one ɛna menka sɛ yɛbɛhyɛ two. But we are going to win the match. We are going to win the game. Game. Ɛwɔ he. Wontumi By the close by the close of the day. Goals dodo yɛbɛhyɛ. Yes. By the close of the day. Onana nkɔ is still still there. Tie by the close of. Harry Maguire still there. Tie. Oh Onana ɛyi Maguire ɛnyɛ ɛnyɛ bad o. Still there. Oh ɔnyɛ bad. Still there. Tie bise. Maguire nyɛ bad. Lɔski. Wohwɛ pre-season how wɔ simi. Lɔski ɔno. Abi a odi guard mo bɛyɛ mu kurom a. Na ma ma Maguire adeɛ baako sɛ adeɛ baako sɛ ma selection ma yɛ gya. Maguire kura bɔ wasua adeɛ to the sense. Ɛnɛ ɛnyɛ problem. Tie set piece set pieces no. Joker ni ti ɔpi bɔɔl ɛgya. Ne set pieces no kura yɛ. Sɛ yɛ bɔ corner bi ba anaasɛ free kick bi ba. Na ɔbɔ kuma hyɛ. Na ɔ awurade. Lɔski. Mo next game ɔmo ne Chelsea na ɛbɔ. Next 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 week a yɛbɛba no aho. Ah. Yeah. Yɛbɛba abɛtena. Chairman mɛhyɛ nkɔm na wontumi ma. Ɔwɔ bɛ ho. Ne ahyɛ yɛn jersey no. Ebi do na me deɛ no nso ayɛ ready. Ayɛ ready ne ahyɛ jersey na ne gye mu. Okay. So wate aseɛ. Na yɛanomfoɔ ne wɔn ano ano deɛ wɔn. Ba o jersey na akɔ no. Wɔn tena wɔn tena baabi. World champions na mo ne yɛ di nkɔmɔ mo yɛ di yie o. Jersey na akɔ no. Ɛyɛ mi ɛhyɛ mi ni ntia o. Mi ɛhyɛ mi ni ntia. Ɛɛ sɛ o de gu nsuo ma ani bɛ tu. Dabi dabi. Ani bɛ tu ani bɛ tu ani bɛ tu. Wei nye blue. Sɛ ma hwɛ ame nsa so. Wei yɛ nhyɛ ne blue. Wei nsa so ma hwɛ ani bɛ tu. Mɛ ba kyɛ wei yɛ nhyɛ ne blue. Ɛwɔ ɛmu ani bɛ tu. Wei nye blue. Ma ma hwɛ asɛ. Maame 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 bɛ bɛ 2 minutes bi na me fa nkɔ kɔtɔkɔ na o nsɛ me ba yɛ nyinaa me na mo. Kɔtɔkɔ lɛ bi ɔmo awie. Ɔmo awie kɔtɔkɔ hyɛ sɛ. Ɔmo ne emancipation kɔtɔkɔ hyɛ ɔmo 2-1. 2-1. Emancipation enyimrɛ bɔ 4 a. Ɔmo bɛ sa bɔ second game. Ɔmo wie ya na ɛsɛ ɔmo bu ɔmo ketem tu akra. By Tuesday by Monday Tuesday deɛ na ɔmo yɛ dɛ na ɔmo wɔ akra. Na ɔmo akɔyɛ preparation. Ɛɛ Saka ne Morifin Donzo. Na wohwɛ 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 Gaka Gaka you know tɔfoɔ no aho. Da biara meka sɛ Heartsfoɔ no yɛ a na wɔn mpɛ so wɔn bɛtie deɛ yɛbɛyɛ yɛ no. Kɔ ɔhwɛ a kɔtɔkɔ ahyɛ agye 3. Okay. Ɛna wohu sɛ Gaka no nso yɛ aduru baabi wɔn host ɛɛ ɛɛ presidential cup ne saa wei ne nyinaa no. Nti woka ne nyinaa ne saa nneɛma no bɔ mu a kɔtɔkɔ yɛagye 7. Ɛna Hearts yɛagye 6. So ate ase wei deɛ interval no yɛ dɛ ɛyɛ one pɛ. Baa wohu sɛ wohwɛ presidential cup proper naa na kɔtɔkɔ agye 9 ɛna Hearts agye sɛ 6. So ate aseɛ. Nti Nyankopɔn yɛ adom a wei ɛɛ Gaka top 4 no a yɛbɛhyɛ aseɛ no. Yɛ sɛ yɛne Hearts na ɛbɛdi nka. Oh, mo first game mo ne Hearts of Oak Yes, na ɛbɛbɔ. nti we are going to score Hearts. Saa. Ɛno nso me predict but we are going to score them. Okay. Wate aseɛ. Okay. Ne yɛ wie a deɛ ɛbɛsa akɔ bio no nti the Hearts deɛ this ɛyi no wɔn esi yɛ si. Hey. Yɛnfo wɔn nyɛ akwadworɔ koraa. Saa. Deɛ mede twa toɔ. Okay. Ɛyɛ kɔtɔkɔfoɔ yɛbɛsrɛ mo. Fabu Sensuous. Sɛdeɛ team no yɛsi hyehyɛ no no ɛyɛ sika na yɛde bɛyɛ dɛn? Yɛde bɛyɛ. Okay. Ɛna yɛpɛ sɛ players no nso tena akyɛdeɛ a sɛ sɛ yɛtu wɔn ka dɛn? Ɛyie. Nti yɛsrɛ mo sɛ fa bu sɛ nso so no mede because of ne yɛ ne yɛ wei no nti no mede me number ato dwa. Okay. Wo deɛ woyɛ awɔ dwena ɛyɛ ɔso ha na apɛ sɛ yɛmmra wo fie ne yɛmɛ yɛ ma wo a. Okay. Yɛbɛba ne abɛyɛ dɛ yɛabɛ register. Fa number no to dwa. 0244. Mesa yɛ wɔ gye number no yɛ 0244. 37. 37. 50. 50. 94. 94. 0244. 0244. 37. 37. 50. 50. 94. 94. Maame nfa nkyea ma Kudwo. Okay. Yɛn ara yɛ Kudwo. Oh, Big Na me Joe. Big Joe, Big Joe. Okay. Big Joe. Even kura woba hɔ a, woba wo a wɔyɔ so a, woba Big Big Joe Joe hɔ hɔ sɛ a. yɛ nyɛ ma wo a, yɛbɛyɛ yɛbɛyɛ dɛ, yɛbɛ register ma wo. Okay. Na me nkyea di Okyirika. Okay. 212. Okay. Ernestine Ofoli. Okay. Ɛna eh, Zito the commander. Mm, okay. Nyankopɔn nka obiara ho. Nyame yɛ adom a, na wɔtwe sɛ dɛ. Yɛbɛhyia. Yɛbɛhyia. Okay. Nti me me gyesi ne deɛ ɛho hia me paa sɛ wobɛyɛ ho adwuma. Mɛyɛ ho adwuma ma. Mate meda ase. Ok abusuafo yɛde wasi wɔ ha wote abadwafo no nyinaa nka owura yɛ wagyei na nano asisiesie Bugatti ɛna Professor Mediane Ɔben.